From bɛma no no agorɔ ne fam. Hey! Ɛnɛ nyɛ, ɛnɛ nyɛ, na ɛnɛ ano ɔdene papapapa. Meka kyerɛ sɛ, sɛ wohu sɛ po ɛbɔ pata biribiri a, na ɛyɛ dabrada, na ɛyɛ dabrada, na kyerɛ sɛ asɛm asi, na kyerɛ sɛ asɛm asi, na kyerɛ sɛ asɛm aba. Ɛno nti asɛm aba nyinaa wɔ Asantema no sɛ sompa asɛmpa nipa yɛama yɛn homene so. Yɛaka yɛn ho ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Dwumadie wei wobɛte wɔn no Asamoah nka ɛnɛ Odiyifoɔ Paul Kwabena David watia ne nan akyi kakra. Ɔhene yere Maame Yeboah Akua Asuama Bronya wɔyɛ aberewa tia wobɛte ne nka wɔ dwumadie wei so. Bɛma wusu kantankanka wɔbɛgye no adwa ɛnɛ. Nɔnso aba pa ho sima edu na Bronya bosome a ɛtɔ so nson no ne da ɛtɔ so nsia ne nɛ 6 July 2023 Kuropɔn Tweaduampɔn Basa yi adɔm wɔno na ɛbɔɔ saa da wei na Chief Executive Producer ma dwumadie wei ɛnɛ anwummerɛ yi ɛyɛ Ɛkoaba Gyasi Sempere mu bɛma na ɛnɛ n'aboafoɔ no ɛyɛ Banso ni Dehyeɛ Kwaku Yeboah wɔno nso ɛboa ma dwumadie wei ɛkɔ nka yie papaapa. Aduanaba Nana Yaa Mensah Abrampa wɔ Tafirigya ɔka producers no ho wɔno ara na ɛsɛ di Bonkumhene ɛma dwumadie yi na wɔkyinkyim mfidie yi mfuruma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛɛ sound akɔ abɔnten nyina da ɛbɛyɛ kama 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 kama. Wokɔ MCR hɔ a ɛnɛ yima ɛte adwam na ɛnɛ yima wɔbɔ adwuma nnɛ nwumire yi ɛɛ yima ɛna ɛnɛ wɔhwɛ sɛ social media handles Facebook ɛne YouTube no yɛnenam so no na neɛ Sompa TV no ɛdi atwa guo wɔ amanfoɔ dɛm no. Hey David ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ wɔn nso ɛbɔ adwuma ɛwɔ Sompa TV. Wɔn nyinaa MCR foɔ no wɔn bɔ asɛmpa nipa kyidɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛɛ hyehyɛ a yɛahyehyɛ yɛn ho no ɛbɛ wiem die na pɛyɔ no so ayɛ kama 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 kama. Koforo bofo mpa bɛma ɛso ketewa meyi pɛ brɛ na asa aboagye fosuo ne nti fosuo menam te adwam na mede asɛmpa nipa ɛkɔ bɔhyɛ asase soɔ. Katakyɛw bɛma na ɛkaeɛ wɔ sɛ kansampea ne kampean. Kansampean ne kampean, ɛnnɛ yɛko akɔ yɛn anim, na ɛnnɛ asɛm a yɛde rebrɛ wo no, asɛm a yɛatabiri de ato yɛn apono so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Pɛ ani hwɛ bi wɔ Sompa TV, na pɛ aso tie bi wɔ Sompa 93.1, na ɛnnɛ dwumadie no ano den papapapa, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na meka atiefoɔ nyinaa sɛ, afutusɛm no, ɛyɛ Mizo Drink adaworoma Ɛna afutusɛm no mpɛn pii yɛtae de brɛ woɔ. Yɛkɔ na yɛkɔtɔ miso no bi, ɛbɛboa yɛn yie papaapa. 5G Mixer, ɛno nso wɔ dwa so. Wɔn a wɔyɛ adwuma den na wɔbrɛ na wɔn honam yɛ wɔn ya no, wɔntɔ 5G Mixer, ɛbɛboa no yie papaapa. Na Aperitivo no, ɔyɛ buroni deɛ a, ɛnka Italy man mu na wɔfire. Spices no ne herb ne fruit no ayɛ mu ma sɛ tenkɔm. Ɛno nti aperitivo no akɔda nnafua yɛ ntoatoa no, wɔnkɔ na wɔnkɔtɔ bi. Ɛbɛboa no yie papaapa. Na wo ɔpanin, wo fie no kɔ nkae na sɛ wodidi na ɛduru baabi na wo bo reyɛ wo kyekyew a, nom aperitivo no bi. Miso ne 5G no, apontoɔ ne abadintoɔ ne ayiyɔ no, sɛ wode sɛvo a, ɛkɔ nkae kɔ akyire yie papaapa. Na wo pub no ne wo supermarket no, woretɔ bi agum deɛ a, na wo ne mpanimfoɔ abɛsi nkonnwa atena ase na wɔahwɛ boɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛkɔ akɔtɔn na woate so mfasoɔ. Miso, 5G Meza ne Aperativo Adaworoma na ɛtumi de afutusɛm wei de brɛ wo mpɛn pii. Ɔmmra Asamoah mpom te sɛn? Afosuo bɛma Nyankopɔn adom. Pɛ nipa bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom nti. Naawɔtwe yi yɛkoko kɔ yɛn anim ara. Ɛnɛ ɛyɛ Yawada. Ɛnɛ yɛ Yawada. Ɛnɛ yɛ Meda. Ah, na ɛkyɛ sɛ ɛnɛ yɛ wo da nti na ɛsɛ ɛdɛn a ɛɛ dako yɛ kafoɔ fɛ nti ɛnɛ no ɛdɛn a ɛnɛ yɛ wo da deɛ ɛɛ botom nso yɛ sɛ ɛnɛ yɛ ɛnɛ yɛ ɔkra da. Nyame adom. Ah, da yɛ wo nso deɛ sɛ Nyame ma wo ntena wiase a nka da no a wo yɛ wo na na nka ɔbɛyi wo afiri wiase. Ɛnɛ yɛ. Nti obi a yɛ ɔkra da na na wode yɛ fo toɔ deɛ. Oh, fasting deɛ meyɛ bi akyɛ. Nokora asɛm deɛ. Okay. Na Na sɛ bɔ 11 no ara na me ho wosowoso. Ah, sɛ wo nyini o. Mm. Sɛ ɛberɛ a na. First so na meyɛ adeɛ o. Ah, first a na ɛwɔ fie no ahu sɛ nyɛ sɛ nna wo teɛ. Ɛnɛ me werɛ ho nnɛ. Adɛn? Ah, metutu me nneɛma na mekɔhu me picture bi a. Eh, mehwɛ picture na mahwɛ ahwɛ mu na mahwɛ me sɛ ah mekɔ. Mekɔ, in fact, me madi awerɛhoɔ nnɛ paa na nnɛ mabɛtena. Kwaku me de picture dada deɛ mentaa nhwɛ o. Ah, me na mehwɛ. Oh, mehwɛ picture no paa na mehwɛ saa time paa. Na mekae nnoɔma baabi a na menam ne deɛ ne meteɛ paa na mehwɛ nnɛ yi a, oh, mekɔ, mekɔ. Nanso Nyankopɔn ne hene. Ɛɛ nyini deɛ yɛ. Ah, nyini yɛ. Okay. Mm, nyini yɛ. Ɛyɛ nhyira. Ɛyɛ nhyira. Yɛnkyerɛ ɛɛ Rain Cup. Rain Cup Company Limited. Ɔmo ka so mba bɛsɔ yɛ asɛn no. Ɔmo gu so. Ɔmo gu so na panin no tia ne nan akyi kakra. Okay. Na waba. Okay. Waba nti nka mo akoma ntom yam. Afutusɛm na ɔmo de ɔmo sɛ nka wɔn akoma paa ɔmo ba bɛ sponsor. Okay. Ah, Rain Cup Company Limited. Yɛkyɛ ɔmo paa. Mm. Eh, Recap foɔ na wɔn nso bɛba so deɛ a Canada Leathers Ah, okay. ɛwɔ kuro furom Ah, okay. wɔn nso ani abere yie papaapa Den, den, Canada den, den, Leathers okay. ayi wɔn se wɔn fa afutusɛm ɛni agorɔ wɔn nso wɔn nso ba bɛsɔ yɛ asene ama nneɛma akɔ nka yie paa maame tia mpom te sɛn. Ɔfɔsɔ bɛma Nyame adom me ho ɔden mm Nyame adom wahwɛ yɛn so ahoahoa yɛn ame abɛduru saa bere home gu yɛn mu ne deɛ na aseda nkutoo na ɛwɔ sɛ yɛde ma Nyankopɔn nti no eh yaba nti ya ya yɛn nkorɔfoɔ no wahu yɛakyi dɔmfoɔ no wɔnom nso so mmoa yɛn daa ne daa sɛdeɛ yɛ a yɛ a wɔn si pagya yɛ si akɔnkɔn no wɔnom nsɔ yɛn mu saa na asɛmpɛ dwuma eh asɛmpɛ nipa dwumadie no ɛnɛ yɛahyɛ ase no yɛntumi mfa nkɔ wie awieɛ pɛ nti Facebook no eh ne titire ne wɔnom a wɔnom wɔ amanɔne no ɛyɛ Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1 saa nso na YouTube no ɛyɛ Sompa TV na Diaspora Group no nyinaa yɛkyea wɔnom asɛmpɛ nipa Diaspora Group Mister Gabi ne Biggie ne Savida ei anhwɛ a mɛyɛ mistake o makɔpere me ho abobɔbobɔ din wɔn nyinaa ne Mister Owusu ɔwɔ Germany ɛɛ ne sister Veronica ne Mama G wɔn a wɔn aka nyinaa yɛkyea wɔn papaapa yɛn ne ebi wɔ Libya ne Saudi Alabia nyinaa yɛkyea mo nyinaa ɛda mo ase Ofosu. Ok kantankrankran Nana. ɛhyɛ yie ɛnyɛ. Na ɔmo Asamoah ka asɛm bi ɔse dɛ wɔse wɔnyini na ɛyɛ ne ya sɛ wɔnyini anaa? O dabi ɛyɛ nhyira ɔnka ne deɛ. Ah yato asɛm ama ka wo deɛ ɛsɛ opi wai wo deɛ sɛ dabi a woto ɛyɛ akakra na ɛyɛ deɛ nyame ayɛ wo yi ah nti sɛ woka sɛ nti ɛyɛ a na ayɛ den Woda w'abɛnsi mu. Woda w'abɛnsi mu. Wasi wo fie. Wasi wo fie. Wawo ɔyere prosini. Yɛ a mo nipa ma n'ani nsɔ deɛ wɔwɔ o. Menim deɛ wɔnkyerɛ me. Woyɛ woyɛ saa yɛbɛsɛe w'afuo nɛ no. Yɛ a nipa ma n'ani nsɔ deɛ Onyame ayɛ no o. Nipa nso ani gye wo ho kama. Saa na teɛ. Ah. Ɛɛ ka kakra kɔ ɛ. Wo ho akɔnnɔ ɛma nipa bi nom. Yɛsan frɛ wo Jay-Z wo agudeɛ gu kom. Yɛnyɛ wo dɛn. Ɛnɛ wasan abɔ designer top white. Ɛdeɛ nko ara na wohwehwɛ no wiase a Nyame nyɛ ma wo. Kasa yɛ. Wɔn se kan akan. Ɔ wotie ɛɛ wɔn no ka asɛm bi wɔse sɛbi o ɛɛ Bra Kofi Blessed Foster despite Kesbin sɛ biribi ni na sɛ wɔn de sika ɛyɛ a wɔn bɛka sɛ o yɛkɔ akɔpɛ bosea meanwhile so nyɛ bosea biara na ɔwɔ owura dɛm ɔkɔ akɔ akɔfa aba. Ɛyɛ wɔn adea. Wote aseɛ. Ahaa nti nneɛma duru baabi a nnipa yɛnyɛ ayesɛm saa. Mesrɛ mo momma mo momma m'abusuafoɔ nyɛ wadaworoma. Nsɛm no a moka yɛ nyinaa no mode hype mo kwa. Oh mesrɛ mo mesrɛ mo. Ansa Mensi wasa me anya fie. No wasa no anya iPad. no mensi me fie. Wasa anya iPad wasa anya phone Ɛna no. na wo papa nso kura awu yɛ Awu na wasa anya agyapadeɛ so akɔ agyapadeɛ akɔ masa akɔgye agyapadeɛ wo kyɛfa. akɔgye wo kyɛfa adeɛ Wo bɛ biam woanya ɛna kooko. nyame nyɛ wo. Ah, na wɔn kɔ di afedeɛ da no. Ae. Wɔn akyɛ koko na Ah, wie. wɔnyɛ Ah, kumasi wɔakɔkyɛ fie. kooko. Ɔnyɛ kumasi fie mmienu. Ɛwɔ Santase. Santase. So ɛna wasan nyɛ kookofo ayi akoma dan. Ei. Ɛna sɛ sɛ deɛ bɛma wusu wɔn nsa ha o. Kooko no kura ɛmɛ kooko no ah kooko no kura no. Ɔbɛma yɛ bi edi. Kooko no kura ne mmɛsan sisi mu. A nsuo da ho yɛ a ɛka sɛ yɛto nso ebenya nsuo de anoa petition. Na afei de baabi. Ɔne problem. Nana ɛɛ. Snap no a ɛda ɛda office hɔ nom no mm. ɛyɛ sɛ mede san me ho because hwɛ nipa ɔn oh, moment no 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 adeɛ ni hɔ nom adeɛ a yɛ me fɛ paa ne sɛ hɛ ɛɛ Mr. Oheme sɛ wokɔ nyahini a ɔwɔ din papapapa ah. afɛli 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 sɛ na sɛ yɛ kɔ ayie no bi oh me tie me ah, papa yɛ nipa na wo nua polisifoɔ nyinaa koraa no ayi ɔmo sɛ wo koraa yɛ ka akyire A sika a wɔn kura wɔn anyegye bia nyɛ wɔn ɛyɛ sum ama wɔ nyeyɛ saa. Meyɛ ka kyerɛ ne nkyerɛ sɛ. Ɛnyɛ saa. Nana mpantwɔ mo nyɛ mu program wa. Ɛnkasa saa. Ɛnkasa saa kasa. Sɛ sɛ wantwa so kura bɛsa keka bi aka wo sisi a. Ɛdi bi asi. Ɛbɛ ti wɔn no mesrɛ hwɛ. Afidi da deɛ kò yie ma. Nsɛm no a nsɛm no a mo keka no wɔn. O afidi da deɛ yɛ. Sɛ ɛkɔba sɛ obi srɛ mi biribi na sɛ manya bi ama na. Na o ti mu yɛ. Mi nu hɔ mo ma yɛ fa nya. Na o ti mu aden. Na o ti mu aden. Ah! Na kooko a wo afei wo bɛteɛ koraa. Yɛpɔn yɛpɔn so koraa na yɛwɔ baabi a yɛsan kɔgye ani. Ebi nso ɛ na meka sɛ nipa ani gye ne ho ne ho akɔnnɔ ma nipa binom yi. Menni ha na nansa wo sɛ wɔn mfa fertilizer ngu aseɛ. Ngu aseɛ. Ah! Gyagyagyaga. Nneɛma asesa o. Hwɛ. Hwɛ. Na wo na wo. Sɛ lunch box mi hu lunch box bi koraa mpo. Na sɛ koraa nsɛm na yɛnka. Abobo yɛ akora ɔsan kɔdi bia no. Ate. Ɛna ɔmo de bɛbɔ kookoo. Ah, kookoo. Yii. Bɛ sompa ma akatua pa o. Sompa ma akatua pa o. Sompa yɛ o bɛrima no. Ɔbɛtena na ɔka sɛ ɔte sɛ ɔsɛ m'ani baako henhɛn mu akatakyɛ apɛ so na w'ani henhɛn mu. Na adeɛ nkyim da. Nkyim da. Nkyim da nyame ayɛ wo. Ɔbɛtɛ nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ. Sɛdeɛ yɛde sompa wom no deɛ nokorɛ yɛ baako pɛ. Yɛyɛ adwuma wɔ Radio station bebrebe ne adeɛ bɛ sompa deɛ ɛda mu sononko. Sɛbe sɛbe nokorɛ wɔ hɔ nom a na wayɛ dɛn na waka but saa mpɛnpɛnsoɔ no sɛ masi me fie awie mayɛ dɛn dɛn mayɛ dɛn dɛn deɛ mesrɛ wo ebia na obi wɔ mmoa bi boa me. Oh Menkaa sɛ na mehia obi na na aboa. sɛ pokura nsuo tɔ gu mu ɛneɛ nkekasa saa ɛpokura nsuo tɔ gu mu. Yɛmfa no saa. Ada Black Kofi sɛ I'm still young. So I have to do more to get more money. Aha nti sɛ wowɔ fie anaasɛ yi na ni nipa dodoɔ Nyame kura me me nam abɔnten a mede wo hoahoa me ho. Wo de wo de me me hoahoa. Na na deɛ Nyame ayɛ wei na me wɔ kookoo fuo. Me me wɔ kookoo fuo. Kwaku wo wɔ kookoo. Dabi na me kunu kɔfa ne. Adeɛ Nyame ayɛ wo deɛ ɛden. Ɔfa yaw. Woka akyire. Ɔbɔ nnwom korɔ koraa sa aka. Woka akyire ne asum nneɛma nyinaa ma wɔ. Wonka meɛ nkɔ sɛ ɛyɛ. Live band. Ka sɛ ɛyɛ. Wo ho yɛ. Wonim na asa akɔka sɛ ebi asɛm a yɛbɛsa keka no yɛade. Yii. Okay. Otwuro. Yii na dabi kokoo no deɛ mo mo fa fertilizer ni gu aseɛ. Mo nyɛ mo adwuma wae. Mo fa fertilizer ni gu aseɛ. Wokae ɛyi ɛyi mine na na SDA foɔ yɛ crusade na sɛbi ɔyɛ akyakya ɛna ɔkɔ maa ne nsa so sɛ ɔmo pirikyi aa na ɔmo sɛ wo a wasakyera w'adwene no ɛna akyakya no kɔ maa ne nsa so sɛ deɛ deɛ wɔyɛ bia wɔgya agu wafa Kristo na asɔrefoɔ no wohu sɛ ɔmo ani agye sane sɛ Bible koraa sɛ ɔkra baako sakyera n'adwene a asoro abɔfoɔ mpempem yɛ dɛn ɛdi ahurusie yes na asɔrefoɔ no ani agye na ɔmo bɔ nwom na akyakya yi di asa na SDA foɔ no wɔ nwom bi wɔ hɔ M'akyi deɛ, ade papa biara nni hɔ oo, m'akyi m'akyi deɛ, ade papa biara nni hɔ. Akya, ɔmaa nnwom no so, na Kyakya n'agya yɛ asa. Ɛna ɔmo kɔ nkyɛn no so, o makya a, ɔse o, mo deɛ mo deɛ monyɛ mo program, monyɛ mo program. Akoa no hwɛ nea ɛhyɛ n'akyi, ade papa biara nni n'akyi. Awurade Nyankopɔn. Nti mo deɛ, mo monyɛ monyɛ mo adwuma wa, medi mo akyi a. Okay, Sompa Asɛmpa nipa no na yɛama yɛn homene so, yɛaka yɛn ho. Ɛkɔ kɔba no saa na keteke no yɛyɛ tuo no na kyerɛ sɛ ɛspake yɛ no ɛgye so ara no tatatata na wahu sɛ yɛ koraa no no na ɛna afutusɛm a sompa asɛmpa nipa Ofosu Aboagye me ne m'apamfo yɛde ɛbrɛ wɔ no yɛse mmerɛ mmerɛ na me mebusa wo ɛnɛ anwummere yi sɛ time and tide wait for no man. Sɛ yɛka mmerɛ no a, ɛntwɛn wɔ biara. Ɛberɛ ɛntwɛn wɔ biara. Na mebisa wo sɛ, wo ankasa no, sɛ wosɔ wo wɔɔkye a ɛwɔ wo dan mu, na sɛ wokyim no ma ɛfiri nonsia ɛsan kɔbɔ no nonsia a, busa wo ho sɛ, da no ɛbɛkyim akɔ anaa? Ɛyɛ obi dea. Ɛno nti, ɛnnɛ anwummere, m'asɛm a meka ara ne sɛ, ɛyɛ mmerɛ Ɛno nti, ewiase no, deɛ woyɛ bia no, mma w'aba mu mmu. Ɛno na mepɛ sɛ wote aseɛ ɛnnɛ, sɛ mmerɛ no ankasa no, ɛdi adaneadane, na ɛyɛ obi ankasa dea. Ɔdɔfoɔ, ɛnnɛ anwummerɛ yi no, mframa, sɛ wɔde huhu paade a wɔnya. Mframa, sɛ wɔde huuhuu pa ade a, wonya. Na mema woate aseɛ nnɛ anwummere sɛ, sɛ wonya aboterɛ dwa aboa ntɛte a, serɛ no ara wobɛhu n'akoma anaasɛ wobɛhu ne nsono. Saa na anwummere yi mepɛ sɛ wotete nneɛma bi ase ansa na mate asim ama woahunu sɛ ɛwɔ sɛ ɛduru baabi a woto wo bo ase. Maame paapa akyekyedeɛ nanteɛ bɔkɔɔ nanso ɔduru deɛ wɔrekoro. Akyekyedeɛ ne nanteɛ bɔkɔɔ nanso ɔduru baabi a wɔrekorɔ. Na abosom akoterɛ yɛ aboa bi a wɔno na aborɔfo kasa wɔka no chameleon no. Abosom akoterɛ, wɔno na ne ho no, n'ahosuo no, ɛduru baabi a na wɔredanedane no. Na saa aboa no se wɔnam bɔkɔɔ, nanso wɔduru baabi a wɔkorɔ. Saa na abosom akoterɛ se menka nkyerɛ wo. Ɛnti ɛnɛ anwummerɛ yi, Mereka akyerɛ wo sɛ, ɛyɛ mmerɛ. Sɛdeɛ abrabɔ no nam biara no, ɛyɛ berɛ nti mma w'aba mu mmu. Sɛ abrabɔ no yɛ sɛ dɛn ara koraa no a, ɛnnɛ anwummere yi no, mma w'akoma ntu, mma w'aba mu mmu. Ɔdɔfoɔ, ɛɛ, wɔmampanin bi baa South Africa a ɛduru baabi koraa no na ne din ahyeta Abibimam ha nyinaa. a yɛfrɛ no Nelson Mandela. Yɛnhwɛ sɛ Nelson Mandela kɔda afiaseɛ. Wɔda afiase mfeɛ pii. Na ɛsiane sɛ deɛ Awurade aka ɛwɔ sɛ ɛba mu nti no, wɔfiri afiase no, ɔsan bɛyɛɛ mampanin. Esiane sɛ ɔmampanin no ho ara nti na ɔkɔdaa afiase no, na Nyankopɔn ahyɛ no ɛkyɛ no dada. Esiane sɛ na ahenkyɛ no Nyankopɔn de ahyɛ no osunsum mu nti no, ɛba bepue honam ani. Enti ofiri afiase no, ɛmfa ho ne ayakayakadeɛ bi a mmorɔfo no de yɛɛ no no, wɔbaeɛ no, wɔsan bɛgyee South Africa man no bɛyɛɛ ɔmampanin. Ɛno nti, ɛnnɛ abrabɔ bi a wobɔ no, Mmirika bi a wopɛ sɛ wotu no wɔ abrabɔ mu no, to wo bo ase. Ɛyɛ berɛ. Nnamfofoɔ mmienu bi a wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔfiri kuro ketewa mu na wɔkɔbɔ wɔn abrabɔ wɔ Nkran. Na yɛfrɛ baako Abrabɔ, na yɛfrɛ baako so Panas. Ɛno nti wɔtam wɔn baageɛ sɛ wɔkɔ kuro kɛseɛ mu Nkran na wɔakɔbɔ bra no. Asɛm a wɔka too so ne sɛ, sɛ wɔantumi ankɔkye abrabɔ anaa yiedie wɔ Nkran a, sɛ paa sɛ wɔbɛsan aba Kumase na wɔakɔ wɔn kurom paa deɛ, ɛmma so dabiara da. Wɔn anhwɛ anhunu sɛ abrabɔ no ne wiase a ɛbaeɛ no, ɛyɛ mmerɛ. Ɛno nti, abrabɔ no Panas yɛ wɔn adwene sɛ, Sɛdeɛ ɛteɛ biara no, sɛ wɔantɔ kae na wɔamfa amma Kumase amma ammɛyɛ ayesɛm kakra ankyerɛ wɔn nnamfofoɔ na wɔankɔ kuro ketewa mu amma wɔn anhu sɛ wɔkɔɔ Nkran wɔakɔbɔ bra no a, sɛ paa nso wɔbɛsi Kumase deɛ, ɛnna wɔbɛka Nkran hɔ ara. Ɛno nti no, ɛduru baabie no, na wɔtumi bɛso dwo so. Na wɔhwɛ kaes a ɛfiri dwo so reba Kumase na wɔhwɛ no dinn a, na wɔahunu sɛ ɛbɔ a wɔde hyɛɛ wɔn ho sɛ wɔrekɔkyere yiedie de firi Nkran aba Kumase na wɔakɔ wɔn kuro ketewa mu no, ɛmmaa mu saa. Enti wɔtumi hwɛ kyee wɔ dwo so ara na wɔasan afa kaa akɔ Nkran. Ɛberɛ no nsoeɛ. Sɛ ɛberɛ no so a, ɛnyɛ obi na ɛbɛka akyerɛ wo sɛ aso o. Sɛ ɛberɛ no so a, ɛduru baabi a, baabi a wohyɛ no, baabi a wohyɛ no, ɛyɛ dɛn a wobɛpue. Ɛno ti na medii kan maa wonyaa no nteɛ na wotee wo ho ase sɛ, sɛ wo ankasa wokyim wo wɔɔkye koraa no a, ɛyɛ wo wo berɛ bi na wodaadaa wo ho. Na deɛ ɔno ankasa regulate wiase no ankasa deɛ, wo berɛ no nso maa wo. Ɛno nti ɔdɔfoɔ, deɛ bɛn na ayɛ ɔkɔdaadaa wɔ abrabɔ mu a wopɛ sɛ woka wo ho tu mmirika wɔ abrabɔ mu saa? Ɛduru baabi a sɛ woanto wo bo ase na deɛ ɛsɛ ɛyɛ wo dea wokɔ akɔfa no abotire mu no, woanhwɛ yie na wode mmirika kɔ a, wobɛtumi ahyia wo kwanhyia wuo. Ebi si. Ɛduru baabi na woannya ntoboaseɛ wɔ abrabɔ mu na adeɛ a ɛyɛ wo dea no woannya aboterɛ na wankɔ ankɔfa a, ɛbɛtumi akɔwie wo afiase da. Ɛno nti ɛberɛ no anya nso maa wo a, mpepere wo ho me nuabaa. Sɛ berɛ no anya nso maa wo a, ma mpepere wo ho. Ebinom apepere wɔn ho wɔ awadeɛ mu sɛ mmarima no abaabaabaa. Na wei deɛ deɛ mamfa no a anaa me last chance ni. Sɛ mante ase a, ɔmanfoɔ bi koraa atu ano agu so sɛ wei deɛ ɛyɛ, woamfa no a ɛneɛ ɔlast ano no. Me nua baa to wo bo ase. Sɛ Nyame nkaa bi a, to wo bo ase. Yɛn nyinaa yɛretie so mpa. Ebinom apepere wɔn ho akɔ awadeɛ bi mu a ɛnnɛ kɔbɛnya korakoa firim. Ebinom apepere wɔn ho akɔ awadeɛ bi a ɛnnɛ deɛ wɔn redie kura ayɛ wɔn den. Ebinom apepere wɔn ho akɔgye wɔn nnamfofoɔ kunu bi a ɛnnɛ ama abrabɔ no awe ataa so de ama wɔn. Wɔdɔfoɔ, adwuma no a woreyɛ no, to wo bo ase. Ɛberɛ bɛso, baabi a ɛsɛ fata woɔ no, baabi a ɛsɛ yɛhwiri wo de wo kɔsie no, ɛyɛ dɛn ara no a, ɛberɛ no so a yɛde wo bɛkɔ akɔsi hɔ. Wɔdɔfoɔ, sɛ wotutu mampam mmirika a, ɛbɛduru baabie no, adeɛ a ɛyɛ wo dea no, wobɛsiane ho. Sɛ yɛhyɛ berɛ sesafoɔ ne Awurade na ɛberɛ no ne mmerɛ no ɔno ankasa na ɛhwɛ so deɛ a, sɛ yɛto yɛn bo ase wɔ abrabɔ mu a, adeɛ biara a yɛhia bi wɔ abrabɔ mu no, sɛ yɛka yɛn asɛm kyerɛ papa wei a, mmerɛ pɛ sɛ mu no, ɛwɔ sɛ wɔma yɛ bie. Wɔdɔfoɔ, ɔmanfoɔ pii no ara apepere wɔn ho a wɔakɔhyia wɔn kwanhyiawuo ama abrabɔ no ankasa a wɔrebɔ no, wɔakɔhyia yadeɛ a ne ko no so ayɛ dene. Ɛno nti mpɛn pii sɛ yɛto yɛn bo ase na sɛ yɛtwɛn Awurade anim ne yɛhwɛ mmerɛ no ne berɛ no ne yɛto yɛn bo ase hwɛ deɛ Nyankopɔn bɛyɛ baabi a ɔde yɛ bɛsi a, mewɔ gyidie mapa sɛ nsɔhwɛ bi a atotototo binom no, yɛbɛsua mu adeɛ a yɛso yɛnkɔtɔ saa afena no ne amanneɛ mu da. Ɔdɔfoɔ, ɛyɛ mmerɛ. Ɛno nti yɛbrɛ yɛn ho ase, yɛnto yɛn bo ase. Ɛni kwan sɛ yɛtu mampam amirika wɔ abrabɔ mu. Ka yi, ɛduru sɛ sɛ wotɔ bie. Woanhwɛ yie, ɛyɛ sakawa asɛm. Wonyaa 70 na ɛyɛɛ dɛn na ɛbɛba mu na woahwere wo nkwa yayaaya. Sɛ nti a Nyankopɔn bɔɔ woɔ sɛ wobɛba aba abɛyɛ no, ɛfiri sɛ God created every mankind for a purpose, woanhwɛ yie deɛ ɛsɛ woba bɛyɛ no na woatwa wo na wo nkwa nna so. Ɛno nti m'asɛm a mereka nana anwummerɛ nyinaa ne sɛ, sɛ yɛto yɛn bo ase na yɛtwɛn Awurade anim, yɛatwɛn mmerɛ no a Nyankopɔn ankasa asiesie de ama yɛn no a, yɛbɛyɛ nkonimdifoɔ, yɛbɛyɛ adefoɔ, Mpo koraa no, ɔmanfoɔ bi de wɔn nsa bɛtenetene wo so aka akyerɛ wo sɛ, Ei, ɛnyɛ asumasini, ɛnyɛ ɔbentini. Sɛ wotwɛn Awurade anim a, nhyira ne yiedie biada a Nyankopɔn asiesie de ama woɔ firi wo na yam mu no, ɛwɔ sɛ wo nsa ka. Mma yɛntutu mampam ammirika, na sɛ yɛyɛ saa a, yɛbɛkɔ akɔhyia yɛn nkwanhyiawuo. Mpo yadeɛ bɛtumi abɛtɔ yɛn so a ne ko no bɛtumi ayɛ den. Yɛntwɛn Awurade anim, na mmerɛ ne berɛ no, hyɛberɛ sesafoɔ no, ɔno ankasa ne Awurade. Ɛyɛ me, mo dɔfo pa Ɔsɛeyaw Aboagye Fosu ne Ntin Fosu, Ɔmono Asamoah. Yo, Fosu, yɛda ase nkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Ɛnnɛ nso ɛda a da yawa da, ɛyɛ ɔkra da a Nyankopɔn awehyɛ bi agu w'adwene mu na wo nso de bi ama yɛn nso yɛkyɛ. Menim sɛ obi biara a ɔretie sompa biara no ɛnnɛ ɔbɛyɛ soronko because ɛduru anwummerɛ sei deɛ a ɛfiri anɔpa kɔsi awia no nnipa bi tumi yɛ basaa ma ebi koraa tumi sɛbe fa aduro sɛ wɔkɔ no mawu nanso ɛduru anwummerɛ sei a na obiara yɛ dɛn? Yɛn anya nyinaa ne yɛretie kyɛfa. so mpa. Awerɛhyɛmu sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ ampa. Ma menkyerɛ Maame Abetta. Maame Abetta wɔ yɛakyire ha yi ara, baabi a nkwadaa no di bɔɔl no, fie no a wɔyi bɔɔl wɔ mu no. Maame Abetta, wo ne wo nananom ne wo nuanom nyinaa, yɛkyea wɔn paa. Wɔyɛ ade. Kyerɛ sɛ yɛbaa ha yi, Sompa no, yɛka Soamefoɔ, wɔasɔ yɛn mu. Wɔasɔ yɛn mu paa nti obi biara ɛma afia na yɛte ne nka kyɛ bɔɔla ho Okay. sɛ nnora nyinaa yɛante ne nka ah, ne Kwadwo space ne Ei, Kwadwo, Kwadwo nnɛ wɔfrɛ me o. ah, Kwadwo yɛkyia Ah, na no ɔse memfa namba ma no na ah, wode meyɛ afa ma adwuma no kakra. ah, ne Oyibo National ah, Keyadu. Sɛ maka kyerɛ sɛ wakɔgye asase a wɔbie filling na yi no. Okay. Gas filling station. Ah, mate ho Ɛnkyɛ asɛm. biara. Mate ho asɛm. Mmerɛ Ofosuo, the word adeɛ a ɛfrɛ no mmerɛ, nyɛ nipa nyinaa na ɛtumi o. Yɛka mmerɛ a, nyɛ nipa nyinaa na ɛtumi. Sompa FM. Yɛde yɛ kwan yi a yɛbɛyɛ yɛ mfa to ho. N sɛ yɛ kan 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 kan, but yɛaka no sɛ ɛyɛ mmerɛ. Time aso. Me Ofosuo, mewɔ adeɛ bi wɔ me ho sɛ sɛ wo ne obi ɛredele biribi, anaa obi sɛ ɔwɔ biribi kyɛn wo, nti wɔde resrɛ wo a, sɛ wobɛtumi paa a, ɛyɛ mmerɛ. Twɛn. Except sɛ deɛ ɛbɛtumi aka aboa nipa dasani a ɔwɔ wiase no sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔwɔ bi a sɛbe atweetwee ne adeade no ɔmpɛ, ɔne bi kyɛ, afoforɔ kyɛ. But ɛnnɛ meka saa asɛm wei ama nipa bi a wɔretie yɛn ate aseɛ sɛ ɛyɛ mmerɛ. Ofosu, yɛho nneɛma bebree. Yɛwɔ nipa bi wɔ nnɛ, sɛbe first na ɔyɛ ɔdefoɔ, wokɔ ne fie a woamfrɛ no a yɛma akɔ ama nwura mu. Ɛnso nnɛ ɛnam nneɛma bi a woanhwɛ ne yie nti, ɛnnɛ sɛbe wɔn mu a na wɔn ba a ne yɛ tapo wɔn koko sɛ kɔ wɔmfrɛ wo no, ɛnnɛ saa nkurɔfoɔ no abɛyɛ ɔdefoɔ. Ɛyɛ mmerɛ. Yɛwɔ nneɛma bebree hɔ. Obi ne ne kunu ne te, obi ne ne yere ne te. Malaria kakra bi kyee na ee, bɛrima yi ɔpɛ yareɛ dodo, ɔbɛyɛ ɔpɛ yareɛ dodo. Ɛyɛ mmerɛ. Ɛnnɛ Ofosu, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛkyɛnsi wɔn akɔhwehwɛ wɔn, but ɛyɛ mmerɛ. Yɛnsua saa de no. Nipa dasani na meka asɛm bi sɛ Ofosu, mmerɛ asɛm a yɛka, nipa yɛte aseɛ. Obi nim sɛ sɛbi atwitwa obi anaa ehia obi anaa biribi wɔ hɔ a obi nni bia, yɛ a na onim sɛ wiase no ɛno ano no, but ɛyɛ mmerɛ. Me mɛtumi aka sɛ Nyankopɔn obi ani wɔwɔ time kyɛn no, anaa obi ani wɔwɔ kyɛkyɛn Nyankopɔn. Hwɛ time a na ɛbɔ yɛ dan mu a yɛhwɛ yi, sɛ wopɛ sɛ bɔ siesie a, waa bɛtumi akɔkyim no o. Ofosu, onim saa. Wopɛ sɛ bɔ siesie a, waa bɛtumi akɔkyim no ama no abɔ siesie. Nipa na ɛma no nsia bɔ. Tie saa asɛm wɔ yie paa. Ba Nyankopɔn time no, nipa da sɛ ne ntumi nkɔkyim no. Nti Nyame wɔde mmerɛ ama nipa. Mmerɛ no, to get sɛ wobɛtumi agye mmerɛ di no, ɛnyɛ so easy. But ɛnɛ yɛka hyɛ nkuran sɛ baabi a wonam, amena bi a wodam, adwuma bi a woyɛ bi a ɛnkɔ so, yɛtwetwe wo, yɛsere wo no, ɛyɛ mmerɛ. Ma menka asɛm bi. Nyɛ nipa nyinaa na yɛbɔ wɔn sɛ bɛ wɔmmɛsi dan. Nyɛ nipa nyinaa na yɛbɔ wɔn sɛ bɛ wɔmmɛtɔ kaa o. Nti wonya bi a ɛyɛ mmerɛ. But wonim adeɛ bi a Nyankopɔn ahyehyɛ. Obi ba wiase wamusa cement boɔ da, ɛnso nnɛ ne mma ne mma abɛbu sɛ cement boɔ. Ɛdan a wɔte mu no, sɛ bɛmpere 30, ohun bi da, ɔno ante nsika nsi bi da. Ɛnna obi tumi tena wiase sɛ time ana ne ba mini maame bi enu ama maame no mesi mi nya aka da. Maame no ɔse me ba mako ne na me tete kɔtɔn wo mako. Ɛnna ɔkɔ maame no fie a, ɔse hwɛ, ɛnyɛ mmea me sika o, nanso mako a metete tɔn maa me mma hwɛ me mma no, ɛnɛ me mma, hwɛ baabi a meda. Na naano mekɔɔ no ɔnom na mekɔɔyɛ na aborɔfo nkrama egu fie hɔ a wɔn da cage, wɔn yɛ akɔ bɛyɛ five nam sɛ enu ama na aborɔfo nkrama de wɔn ni hɔ sɛ wɔn nyinaa ni me na wohwɛ aduane a yɛyɛ akɔma mmoa no, mehwɛ din saa enu ama sɛ mmerɛ edumire bi dwumire bi a nipa deɛ ɔdi ɔdi tɔ aduane adi kura no ɛɛden. Ɛnso ɛnnɛ nipa bi fa saa situation ni mu, ɛnso ɛnnɛ wayɛ ɔdefoɔ. Ɛyɛ mmerɛ. Eti mi de Ofosu kakra a meka kyerɛ nipa dasani sɛ mo a mo twetwe nipa, mo a mo seresere nipa, ɛna mmea ne mmea Ghana ha nipa ɔmo a ɔmo wɔ biribi di no, ebinom sere nipa dodo. Ofosu, edu mmerɛ bi na sɛ biribi ba fie ne sɛ bempere 30 wo side no sika ni anim mo side a yɛ na awerɛho dodo. Ofosu, nkurutu dwuma bia mo ne ɛma mo yɛ, but ɛyɛ mmerɛ, ɛyɛ mmerɛ o. Ofosu, mesi yɛ ne yɛn ho bi pɛn, yɛgu so hu. Yɛbɛsrɛ mo a Nyankopɔn ato mo nsam. Obi wɔ hɔ a sɛbi wonya obiara bɔne, ɛso obi tumi hu na wɔsere because of hia a ahia wo, nneɛma bi a wopɛ nti ne yɛsere. But maame nka asɛm kyɛw, mesi Nyankopɔn ɔwɔ time ma wo ɛkyɛn wɔ bia wɔ wiase. Wo ɔkye na ɛbɔ dan mu no, Ofosuo, ɛnɛ na meka saa asɛm wei. Mesi wopɛ sɛ ɛnɛ yɛkyerɛ yi ɛbɔ 10 a, yɛbɛtumi akyɛngye ne sisi ama yɛapɔn because yɛ ne yɛbɛtumi akyɛngye no ɛyɛ 10 ɛne yɛpɔn mɛboa. But Nyankopɔn time wontumi nsesa ne da, nti ɛyɛ mmerɛ. Ofosuo meda ase. Okay, kata kaka. Huh. Nana, meda ase na ɛnɛ in fact wafutuo wei wayɛ adeɛ um, wama me koraa me werɛ aho kakra. Yɛn nyinaa yɛ tie Werɛ aho, so ɛyɛ mpa. mmerɛ o, ɛyɛ mmerɛ. Na mmerɛ no, Nyame mmerɛ no ɔho, wo nipa dasani wontumi nsesa no. Hmm? Ha, waa wobɛtumi ayɛ wo time but ɛnyɛ papa. Na anka ɛnyɛ saa a, anka ɛnyɛ saa a, me wɔ wusu yi a mete hɔ yi, adeɛ a ɛyɛ me ahi paa ne akɔkora owuo sika. Adeɛ a me, ɛyɛ me ahi paa ne sɛ obi adi hia saa na ɔbɛbɔ akɔkora na wanya sika. Ɛyɛ me ahi tae. Wodi a na wadi ne sɛn? Because saa time no a wo sika no mmra no, da ko wobɛkɔ eh, G no, kɔmfa no kye na doctor kye atua wo nkyene. Ɛnam, watua wo. Wote aseɛ? Nnuane a ɛyɛ saa adeɛ a wobɛtumi adi, Nyankopɔn koraa ɔpɛ saa adenam. Sɛdeɛ bia meka saa asɛm wei, Nyankopɔn koraa pɛ saa adenam. Wante sɛ ɔse yɛmfa aboa a wadɔle mmɔ afɔdeɛ? Adɛn na wanka sɛ yɛnhye nsesaawa? Haa? Hmm, Awurade Nyankopɔn. Nea ɛteɛ ne sɛ, nka me deɛ me wobɛnya a, woyɛ aberanteɛ no, na sika no, nka woanya bi. Na woanya ntoboaseɛ adi sika no ama sika no wahu sɛ yes woredi sika. Wo ba kɔ koraa ne sɛ ahia wo koraa no a saa time wankasa woafa wo bag a worekɔ. Nea ɔkɔhyɛ akɔmfo mfa da bɔne ho nti wo koraa worekɔ. Nanso so wontumi ndecide mma Nyankopɔn, ɛyɛ mmerɛ. Ne mmerɛ no nsoeɛ, ayɛ dɛn a ɛnsoe. Ɛyɛ a na mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ ɔbra ahyɛaseɛ ɛnyɛ dene sɛ n'awieɛ. Ɛnyɛ nokorɛ da. Me saa kasa no menye ntom. Ɔbra ahyɛaseɛ nyɛ den na mmom n'awieɛ. Me saa kasa no menye ntom. Ɔbra ahyɛaseɛ dene, Nana. Ɔbra ahyɛaseɛ den kyɛn awieɛ. Sɛ woyɛ aberanteɛ a woasi so sɛ wonya boafoɔ, wonya obi mma no mma wo dwetire mfa nstate biribi wɔ abrabɔ mu no, ɛyɛ dene papa. Ah, na eh, awieɛ no deɛ manyɛ yie a, anyɛ yie a sɛ anyɛ yie o. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Anyɛ yie a obiara nim sɛ ofiri wo nkwadaa berɛ mu no ara anyɛ yie nti anyɛ yie a yɛ ara na anyɛ yie. Ɛɛ me wɔfa Kwasi Moshi Zongo ɔse ɛ me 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 hia na ahia me na me nhyɛ da nso sɛ ahia me. Yes of course. Nti wɔ ɔbra no a yɛka sɛ n'ahyɛaseɛ nyɛ den sɛ awieɛ no, me Nana Owusu megye megye tom ɛnyɛ yie. Ɔbra ahyɛaseɛ ɛdene kyɛn awieɛ. Awieɛ deɛ sɛ wode kɔ akɔ akɔ akɔgu ade no a ɛnyɛ yie ɛna wode kɔ nti wode kɔ akɔ na mmom sɛ ɔyɛ abranteɛ sɛ ɔyɛ ababaawa sɛ wobɛnya boafoɔ sɛ wobɛnya piafoɔ ɛma no apia wo wɔ abrabɔ no mu no ɛɛdene papa na um, Nana makae Daase Bɛdwamena nnwomtoni Nyankopɔn mfa ne kra nsie yie Ɔbɔɔ nnwom bi, ɔse, Ɔbra a yɛbɔ yi yɛ ntoboaseɛ oo, Kae na mese ɛyɛ mmerɛ, woanka ntim a wo brɛ oo, Wopere wo ho nso a wobɛdane agya oo. Sompa FM. Edin a ɛyɛ me dee, obi din deɛ obi de aba, Obi de aba na obi deɛ nso nam, Na hwan koraa na ɛnim ɔkyena asɛm, Hwan koraa na ɛnim ɔkyena asɛm, Edin a ɛyɛ me dɛ de, obi de aba oo. Ɛyɛ mmerɛ o, Nana. Mesrɛ yɛn nuanom mmaa, mo a mosusu sɛ mo time aso ayɛ sɛ nka mowareɛ a monnya nwareeɛ no, nya ntoboaseɛ, ɛyɛ mmerɛ. Wopere wo ho a, wobɛkɔ akɔware barima a wobɛnu wo ho. Na sɛ, Nana, ohia ma mmaa mebrebee abɔ mmerewa by force. Wopere wo ho wɔ akwantuo mu a, eh, connection man bɛgye wo sika nkɔ baabiara. Woyɛ aberanteɛ na wosusu sɛ ɛsɛ sɛ woware abrɛ a wo time nsoeɛ a, ɔbaa a wobɛkɔ akɔhyia no no mmoa wo. Nti abrabɔ a yɛrebɔ no, ɛyɛ mmerɛ. Nana, eh, nnwom a ɛdɛ, eh, nnwom a ɛdɛ no nkyɛ na asi. Wɔda Roma ma menhyɛ lady wei. Hannah Darko. Hannah Darko, Asoase Police Station, Sergeant Hannah Darko, me a me yere no no, me twotwo mutwo no no. Na makyea Priscilla. Eh, ɔno nso wɔ Airport Police Station. Okay. Airport Police Station, Priscilla, MTTD. Yeah, mekyea no. Ɔmo yɛ home producers. Yes, ɔmo yɛ home producers. Na ɔsɛ ɔhene yere. Ɔsɛ ɔne ɔhene yere wɔ nkɔmɔ na ɛno deɛ ɔmo bɛka n'akyiri. Nana wada Roma. Ah, nti meka kyerɛ eh, Priscilla sɛ yɛ mmerɛ. Okay. Eh, ebetumi aduru time bi. Obetumi anya IGP, ɔbɛkɔ n'anim, ɛyɛ mmerɛ. That's it. Obi deɛ ba nnunsia na ɛbɔ mmienu, ebi deɛ yɛ anɔpa, ebi deɛ yɛ anwummerɛ. Nana meda ase. Ok, Maame Tia. Ɔfɔsɔɔ bɛɛma, ɛyɛ mmerɛ sɛ wo deɛ ma yɛ a, ɛyɛ a to wo bo ase. Ma w'aba mu mmu. Mma w'aba mu mmu koraa, mɛnhodwo na mɛmmoto, mma wo kra nni awerɛhoɔ. Na awerɛhoɔ hoi no, ɔyɛ a na ɛkum sunsum. Afei nso bɛrima, Ecclesiastes 3:1, wɔse adeɛ biara wɔ ne berɛ a wahyɛ wɔ asase yi so. Na woduru fɔ hɔ no a, wɔse osu wɔ ne berɛ ɛna sereɛ nso so wɔ ne berɛ, abooboodie wɔ ne berɛ ɛna asa nso wɔ ne berɛ. Enti wei sei no rekyerɛ yɛ sɛ ewiase ankasa no, afei nso bɛma wonnya no tɔɔtee saa. Nipa bi a wobɔ bra no a wose w'ani da kwan sɛ biribiara bɛkɔ so tɔɔtee de ama wo wɔ aberɛ a nneɛma nsesa no, woboa. No condition is permanent. Frɔmfrɔm nso, nananom se ɛnte hɔ daa. Enti yɛ dɛn ara a, ewiase abrabɔ yi no, ɛyɛ a na ɛdi adaneadane. Ɛbɛdane ne ho akɔ benkum kakra na nneɛma agye agu. Ɛwɔ hɔ ara na sɛ wotumi nya nwetansoɔ deɛ borɔfo kasa bɛka sɛ perseverance no a, na sɛ wotumi san gyina wo nan so de abɔsoɔ bɔ wo yam sɛ papa mu o bɔne mu o, mɛsan asɔre agyina me nan so biom, na wogye wo ho di na wogye wo Nyankopɔn di a, you are unstoppable. Biribiara nni hɔ a Yɛn ɛbɛtumi nyinaa aka wo yɛretie ahyɛ fam da. Sompa. Enti da biara mese, sɛ w'abrabɔ no anaasɛ w'ankasa no, sɛdeɛ wosi pɛ sɛ abrabɔ no ɛkɔ so ma wo no, dodoɔ no ara no, ɛyɛ a na ɛgyina wo so. Ɛno ara da wode kasa bi baeɛ, deɛ ɛbɛfiri w'anomu aba no, ɛno na ɛyɛ a na wɔ soro nso sɔ mu. Enti da biara mese yɛ a ka asɛm papa ma wo ho, na ka kyerɛ wo ho sɛ ɛnnɛ abrabɔ no, baabi a ɛde wo akɔ akɔtɔ atɛkyɛ mu no, you won't be there forever. You will rise up again if you have fall down. Sɛ ɛnnɛ na woahwe ase a, ɔkyena ɔsɔreɛ bɛwɔ hɔ ama wo. Ɔsɛnkafoɔ kaeɛ sɛ, sɛ abooboodie berɛ wɔ hɔ ɛna asa anaasɛ anigyeɛ berɛ nso wɔ hɔ deɛ a, ɛyɛ a wo Nyankopɔn na ɛwɔ sɛ wogye no di na wode wo ho to no so. That's it. Ɛno ara no no, na wahyɛ wo ho nkuran. Adeɛ a ɛyɛ a na ɛbu nnipa aba mu kasa a ɛyɛ abambuo kasa no, wote hɔ a nka bi nkyerɛ wo ho da. Sompa FM. Because sɛ ewiase wɔ hɔ yi no, ɔfoɔ bɛrima, Bible no aka de ama yɛ sɛ, biribiara a ɛwɔ asase yi so ha sei nom no, ɛyɛ berɛ. Na wode w'ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ Second Peter no a, 3:8 no, ɔka asɛm bi wɔ hɔ. Wɔse da koro ɛyɛ Awurade ani so mfeɛ 1000, na mfinhyia 1000 nso yɛ Awurade ani so da koro. Bible ne ka no Matthew hɔ, wɔse ɛberɛ bi bɛba a wɔnom a wɔn aka akyire no, wɔn ba abɛyɛ akandifoɔ, ama akandifoɔ no nso akɔ akɔyɛ akyikafoɔ. Enti ɛnhwɛ nnɛ mprempren wo yɔnkofoɔ anaasɛ wɔnom a wo ne wɔnom hyɛ abrabɔ ase, mpɛmpɛnsoɔ bi a wakɔ akɔdu wɔ abrabɔ mu nti no, wofi sɛ bi a woawe koraa. Wɔnweeɛ. Ɔbra no, ayɛ te sɛ nsatea wei sei no, ɛyɛ num. Obiara ne ne height, obiara nso ne ne muduro. Woyɛ dɛn a, ayɛ sɛ ahemfo kyiniiɛ, ne nyinaa nyɛ pɛ da. Yɛn nyinaa yɛretie Enti yɛ a, Sompa. da biara meka sɛ nnipa a wɔnom taa de wɔn ho toto afoforɔ ho no, ɛyɛ a na wɔyɛ mfomsoɔ pii wɔ abrabɔ mu. Be yourself. Na hu sɛ baabi a woda nnɛ no, ɔkyena wobɛsɔre afiri hɔ akɔ akɔda baabi foforɔ. Yɛ no bɛyɛ adansedie de ama woɔ. Nyankopɔn, da biara yɛ a na meka, sɛ woanhwe ase na woantumi ansɔre annyina wo nan so a, ɛbɛyɛ dɛn koraa mpo na nkonim aba? Ɛbɛyɛ dɛn na woanya animuonyam bi na wode bi ama wo soro Agya no? Enti ɛnnɛ mereka akyerɛ wɔ biara a ewiase mu apinisie bi hyɛ ne soɔ. Ebia wopɛ sɛ wowareɛ. Obi aware, ebia yafunu mu aba nso so ɔhwehwɛ bi nso ɛmma yɛ. Obi wɔ hɔ nso so a abrabɔ no retwa ne ma wɔ akwannuasa so. Obi wɔ hɔ a ɔbɔ ne ho mmɔden apagya ne ho nso wasan agye agu. Mesrɛ wo, sɛ woahwe ase a, ɛnyɛ w'awieeɛ ara no no. Wobɛhwe ase Sompa deɛ, FM. nanso sɛ wonnya nketesie na woanya nwetasoɔ honhom sɛ, sɛ me, Akua Yeboah Asiamah, mɛsan asɔre afiri atɛkyɛ yi ɛnnɛ makɔ akɔbɔ mu sɛ twɔn no a, ɛyɛ ampa, Nyankopɔn nso bɛsɔ wo kasa no mu na wayɛ no saa pɛpɛɛpɛ de ama wo. Ɛnnɛ na anyɛ yie ama wo a, ɔkyena ɛbɛyɛ yie ama wo. Sɛ nnɛ na woanhunu so a, wɔkyena wobɛhunu so. Nyankopɔn a ɔma ɔsono aduane a wɔma bi so aboa ntatea so no, Nyankopɔn no, ne werɛ mfiri wo da. Enti mereka akyerɛ obi ahyɛ no nkuran nnɛ anwummere sɛ, baabi a woda seesei ara no, it is not the end of your life. Wobɛsan asɔre bio, na ne nyinaa no, egyina w'ankasa wo so. Sɛ womma abambuo kasa ne abambuo adwene bi mmu nka mfa w'adwene nyinaa mu ne wo nipadua mu na ebi nka wo honhom no. Da biara meka sɛ, wo honhom no, adeɛ a ɛbɛka no no, ɛno na ɛyɛ a na ɛsan nipadua no nyinaa. Ayɛ sɛ maame ne paapa wɔ fie na wɔako ntɔkwa anaasɛ wɔnom anya akasakasa ntawantawa bi abɛda wɔnom ntam no, ɛsae fie hɔfoɔ nyinaa, nkwadaa no nyinaa no, yɛnnim ade korɔ nso na asae yɛn. Enti mede m'ano resi na maka akyerɛ obiara sɛ, Tam nkɔɔyɛ, biribiara nka akyi mma wo. Yesu te ase nti no, ɛbɛsa ayɛ yie de ama wo. Enti bɔ wo ho mmɔden Na ɛka deɛ Philippians 4:13 kae, ɔse, Metumi adeɛ nyinaa yɛ, ɛnam Kristo a ɔhyɛ me den nti. Fa wo ho to Awurade so, dane w'amaneɛ no nyinaa ma no, dane wo ko no nyinaa ma no, na fa w'ani si ɔno nko ara so sɛ ɔno na ɛtumi adeɛ nyinaa yɛ. Ɔse, Me Awurade, biribi yɛ me yɔnna anaa? Nothing is impossible to God. Enti fa w'ani hwɛ Awurade, ɔbɛsesa wiem de ama wo ama nneɛma asan akɔ yie. Sɛ afei na wo nso wo deɛ no wohwɛ sɛ ebia biribi bɛba nso so a, ɔbɛhyehyɛ nneɛma yie wɔ abrabɔ mu ama wo nsa aka deɛ w'ani da soɔ no, na akɔwie nkonimdie ne sereɛ mu nso de ama wo. Fosu, ma memfa m'ano nsi ase no. Ok, ɛno nti adeɛ biada a wohwehwɛ no wɔ wie yi aseɛ na wapem so ara sɛ wopɛ w'ani afikyere wo ho na wopɛ no, Sister, brɔda, me maame, me papa, ka w'akoma to yam. Ɛberɛ no nsoe. Sɛ berɛ no nsoeɛ a, woanhwɛ yie abɛka sɛ Nyankopɔn wapaa wo. Na mmom ɛberɛ no so a, ɛhɔ na abɛhu sɛ Nyankopɔn pɛ w'asɛm. Sɛ yɛkɔ twerɛ no mu koraa no a, adikanfo no bi brɛ yie paa ɛwɔ awoɔ ho, mpo ne bi koraa deda wuram. Ɛberɛ no so yɛ wɔ baa fie. N'ano ada na mekaa Mefiboset. Ɛberɛ so yɛ no ɔne ɔhempɔn too ne nsa didii. Ɛno nti ɛnnɛ anwummerɛ yi m'asɛm a meka akyerɛ wo nyinaa ne sɛ twɛn mmerɛ no. Sɛ ɛyɛ abawoɔ, sɛ ɛyɛ sikasɛm, sɛ ɛyɛ adansie, sɛ wo nko ara wobɛyi di yie deɛ, ɛberɛ so a wo so wobɛto wo nsa na wo ne mpanifoɔ adidi. Ɛhɔ na abɛhu sɛ Nyankopɔn wɔ mpaa o. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 Hello. Hello, Fosu Magye. Magye so Peter Asafo Moonlight. Ah, Peter Kyo Asafo Moonlight. Okay. Obi mo nyinaa ɔhene yɛ mekyia wo paa. Na ka kyerɛ wo sɛ Israel madamfo paa o, me best friend paa no no. Okay. Ah, meda wo ase. Na ɛnɛ deɛ ɔde aba no yɛ paa. Nso deɛ ɔde aba no yɛ paa. Na ebi ase no, sɛ obi hwe ase a ne nyɛ na wie yɛ ano no. Sɛ wonya gyidie na biribi a woyɛ biara woma Nyame hyɛ wo tirim sɛ deɛ meyɛ yi, ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie ama wo. Na abrabɔ no ɛte sɛ worekɔ kwan anaa drɔbani a ɔde kae nam. Ɛkwan no wobɛnam mu tee, woduru baabi a wobɛpo bepɔ. Ɛduru baabi a wobɛsiane. Enti ne nyinaa no, sɛ worekɔ fufu a, ɛma no nyɛ wo ya. Woresiane a, ɛma no nyɛ wo dɛ. Saa na abrabɔ teɛ. Enti baabiara so no, sɛ wote ase a, wobɛsɔre. Enti monyɛ gyidie. Meda ase. Okay. Hello. Ofosu. Yay. Ah wei yɛ oyibo no asena mede wo adu Adoato mpɔboa papa saa fie. Okay. Na biribi asɔfo wɔ biara no mekyia no. Okay. Na mekɔ Western North. So ama dadeɛ so me bra mafɛ dɔ mo wɔ sua no sua no kwasi kurom wɔn nyinaa tie sumpa TV no. Okay. Na ofoso ɛyɛ mmerɛ panyinfoɔ na ɛbu bɛ bi sɛ wo piti prɛko pɔ osi a mogya na ɛba. Abrabɔ no a yɛrebɔ no menfa oho ntutu obi menka sɛ mene wei na esii so anaa me classmate ne wei. Ti me classmate da golf mu anaa kyinkyin ara sɛ wonni sika a wo nso wokɔpɛ golf ada mu. Anokwasɛm. Woanhwɛ yie a wobɛkɔ akɔgye sikaduro. M'adamfo bi a ɔbaa me nkyɛn, ɔse Oyibo, na woyɛ mpɔboa, kɔ na kɔgye adeɛ bi fa bɛhyɛ ha. Ɛba saa a obiara nhu sɛ woakɔgye sikaduro. Na mese Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa sɛ mɛyɛ mpɔboa one pair na mede bɛdidi na mɛba na me ho atɔ me a, mɛkɔ akɔgye sikaduro na meda a mentumi nna a. Mepɛ no saa. Ɛyɛ mmerɛ sɛ sɛnea ɔhene no reka no. Ɛmma yɛnka sɛ yɛdeɛ yɛaba abrabɔ mu bɛgye obi o. Ɛyɛ a ka asɛmpa ma wo ho. Nipa dasani deɛ, ka asɛmpa ma wo ho. Ɛnnɛ na obi kɔ dwama so na ayɛ yie a, ɛnnɛ wo nso anyɛ yie a, ɛkyena wokɔ a ɛbɛyɛ yie. Mo. Hello. Hello. Wo din baabi a frɛfiri. Ah, mekasa firi Manso Konasi. Me din de Ɔlegyina Pauli. Pauli, yɛnkɔ yɛn anim. Ah, Ofosuo, mebɔ w'aba so ne adwuma pa a mudie, efisɛ. Adwuma a moyɛ no yɛ adwuma pa. Me da biara mebɔ mo aba so efisɛ da biara mete TV ho a mehwɛ mo. Ɛbɔ nnɔnson a na matra ho efisɛ asɛm a moka no yɛ nokorɛ paa. Efisɛ wiase no sɛ woka sɛ obi wohwɛ obi na wasua wo bi a ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Ɛkyerɛ sɛ abrabɔ no deɛ Nyankopɔn a ɔbɔɔ yɛn no ɔwɔ mmerɛ de ma obiara. Ebi deɛ ba nnɔnsia, obi nso deɛ ba da koro ɛbɔ nnɔnsia bɔ mprenu na da biara Ɛwɔ tam bi a obiara deɛ de ba. Nti wohwɛ obi na wosua no a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Na mmom Ɔmono Asamoah nso ne ɔsɔfo deɛ ɛyɛ a na wɔn ma m'ani wɔn ma m'ani gye paa. Okay. Mebɔ wɔn aba so, momfa koro yɛ ntena hɔ saa na momfa nyɛ adwuma no na da biara nso yɛbɛtie mo. Okay. Hello. Hello, Bosio. Ye. Good evening. Panipa makye wo so. Wei deɛ mɛfa kwan wei so na makyea ɛyɛ me bra panyin Nana Wan wɔ Nkoranza. Okay. Na mekyea mo atiefoɔ so nyinaa. Mm. Deɛ mewɔ ka ne sɛ, abrabɔ no a yɛbɔ no, ɛyɛ nnidisoɔ. Ɔn sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ no ɔtumi nya sika prɛko pɛ hyɛ abrabɔ ase, ɔtumi hwe ase prɛko pɛ na ɔdwen sɛ na wie ano no. Mm. By saa nipa bi saa no, mehyɛ no nkuran sɛ Nyankopɔn bɛma no mmɔho mmɔho akyɛn the way a first na ɛsi teɛ no. Meda mo ase. Okay, man shall fall seven times, seven times thou shall rise. Nti sɛ wote hwe wɔ abrabɔ mu a, na ɛno nkyerɛ sɛ awieɛ ara no no. Hello. Kojo. Ye. Mema mo ne adwuma. Adwuma da ase. Ah, bibiara ne Benson Kumasi official taxi driver di runabout. Na mete wo nka akyɛ kakra o anaa? Eh, Benson. Na. Na kɔfo anɔkye statue no si hɔ. Kɔfa Jesus no si hɔ pɔtii. Wapagya ne ti no ahwɛ wiem. Wapagya ne ti no hwɛ wiem. Bodua no kura no. Bodua no kura no. Sikadwa no kura no. Sikadwa no so kura no. Asanteman te ase. Aa wɔpɛ Asanteman nkɔsoɔ dendenden. Piaw. Na ɔsɛ ɔnu bibi. Gye sɛ ɔka. Yɛato daso bɛn nwom no. Mede ne ka mɔt baako. Yɛde ɛbɛhyia biara mede bɛma no. Okay. Na ɛna mmabunu na ɛntu wɔn fo. Hwɛ, adeɛ a wɔn nnim ne sɛ, obi anya sika de ne ho ara nanso yɛ dɛ wɔntumi nni bi. Kaa koraa a babunu bi repɛ akyire no, ɔpanin bi anya sika ara ma yɛse n'apɔmuden nti wɔntwi kaa. Enti yɛpɛ yɛn ho ara de agyegye nkosu. Ababunu bi anya sika ama ne ho ayɛ n'abusuafo ahi, ne ho ayɛ n'anafofo ahi nea poison no. Enti yɛpɛ yɛn ho agyegye, obi atɔ kaa, kaa no gyina ahwe ase aku no. Enti ɔhene bɛtete se, Sɛ ɔbra bɛdi me hwammɔ, sɛ ɔbra bɛsi me ti ase a, me Nyame, wo ara na mehwɛ wo. Enti ɔmfa yɛn nto Nyame so, na Nyame mmerɛ ɛne mmerɛ pa. Ɔno nso Okay. ɛnyina kyerɛ bi gas obi na shoes. Yɛda ase. Okay, nyame mmerɛ ɛne mmerɛ pa. Hello. Hello. Baabi a wofrɛfrɛ wo din. Ofosuo bɛrima. Ye. Me di mefrɛ fi Abrem, Kenya si Abrem. Okay. Na anwummerɛ nso me mema wo ne badwafoɔ nyinaa adwo. Yɛagye wo so. Na me papa sɔfo nso mekyia no baabi a ɔwɔ biara. Mm. Anwummerɛ yi asɛm deɛ ɛyɛ asɛm a ɛda hɔ pefee. Abrabɔ no a yɛbɔ no, nipa wontumi mfa basafa ntoa wo tenten so. Adeɛ biara a woyɛ bia sɛ Nyame amba mu a ɛnyɛ yie. Meyɛ Presby ni na yɛ Presby hymn 610 no ɔse twɛn Awurade boa, twɛn Awurade komm. Nti nipa biara w'abrabɔ bɛkɔ yie a agye sɛ wotwɛn Awurade na ɔno ara direct w'akwan de ma wo. Nyame nhyira mo paa Nyame nhyira mo. Ok hello. Ɔfɛi. Yei. Ɔfɛi. Yei. Ayere. Ahwiri. Ayere. Ahwiri. Ayere. Ahwiri. Yelei. Yelei. Ɔfɛi. Nnipa yera yɛ mmɔdua o. Ɔba, ɛna Kwasi Mene kan sɛ if man lost don't crucify him. If man lost don't crucify him. Ɔba, wɔba ase Nigeria ni dɛ bɛbɛ kɔntrata papapa. Okay. Osinambu asu. Na me nkyɛn so pɛlɛ di fo. Ɔba, asɛm nyinaa wie yɛ kɔsɛ mɔfutu a wɔde ma yɛ no brɛ ne kɔ. Wiase esi ɛwo bɛ wiase sɛ bɛdi hene a, ade pɔn ho. Na ne nyinaa wie abɛtwa ne nkunimdi kɔsɛ ne obi ɛnyɛ mmeranteɛ abɔ obi amane ɛmɛ no akɔgye sika bi abɛpere ho onim dɛ ɔde bɛwu ɔte Ghana na ɛsɛ sɛ nyabotrɛ bɛɛ na yɛma fi ne mu a amen ɛ amen. Mm. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Ofosuo bɛrima wadeɛ nyinaa nana one Nkoranza nie. Oh Nana mpom te sɛn? Na Nyankopɔn adom kɔ. Me nua ketewa afrɛ sisi akyea me. Okay. Ɔno nso makyia no pa bi yɛ me nua ketewa odi m'akyi no na makyia. Okay. Na ofosuo bɛrima. Ma yɛnka nokorɛ bi nkyerɛ nipa. Mmerɛ ho asɛm a woka yi ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ nokorɛ paa. Kyerɛ sɛ sɛ abrabɔ a yɛbɔ yi ankasa no, sɛ wopepere wo ho a, anaa kɔtu mampɔn mmirika a, anaasɛ mamfa mmirika a, wobɛkɔ ntɛmntɛm deɛ nanso ɛbɛba na woabrɛ a woda hɔ a wo ho. Nanso aboa tete deɛ ɔde nkakra nkakra nkakra, mpanyinfoɔ sɛ ɔbɛkɔ akɔduru. Nti nea mesrɛ obiara ne sɛ, wohwɛ pressure a ɛwɔ wiase ne amanfoɔ a wɔrekɔ wɔn anim ne nneɛma bebree a ɛrekɔ so a, wanhwɛ a sɛbi wobɛfa kwan a ɛmmoa so. Nanso woma wo ho mmerɛ a Nyankopɔn wɔ nneɛma a wahyehyɛ ama obiara, na wo nso wo mmerɛ bɛso. Bonsuo, mekyea wo, wo ne w'abadwafoɔ nyinaa. Okay, yɛmfa last call. Hello. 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 Wo din baabi a wofrɛfiri? Ofosuo bɛma, good evening. Magye wo so wɔ ba pa. Mepakyɛw yɛfrɛ me Bisaya. Okay. Kasa firi Ginya. Ofosuo. Yie. Yɛda mo ase wate. Yɛagye wo so. Nyame nhyira mo ne mo afotuo. Yɛda mo ase paa abrabɔ deɛ Onyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Kama. Wiase yɛmpere yɛn ho na me no meka me deɛ kyerɛ mo a ɛbɛyɛ wo nwanwa. Te sɛ deɛ moka sɛ obi wɔ hɔ koraa a ne sika ntɔɔ plot na ne sika nso na ɛdɛn ɛntwaa block no. Sɛ Onyame yɛ w'adom ma wo ba bi koraa bɛfa wo tena baabi. Me nuanom nyinaa me na na me nyɛ dɛn mentɔɔ plot no bi nso na meyɛ adwuma den de hwɛ me mma. Me ba baako na abɛpagya bi asi baabi ama no ama nnɛ mayɛ dɛn anya baabi de me ti ato. Ɛyɛ Nyame Nti nhyehyɛeɛ. ɛyɛ nokorɛ, Onyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Na mereka biribi akyerɛ sɛ na me nua barima baako reka sɛ, Ewiase abrabɔ ahyɛase nyɛ den na n'awieɛ, awieɛ yɛ den. Asɛm a mpanimfoɔ ka biara yɛ nokorɛ. Sɛ woammɔ wo bra yie na awieɛ no sɛ Onyame nya mfrɛɛ wo a, ɛdeɛn na wobɛyɛ? Ebi tumi da hɔ brɛ. Nti sɛ wo abrabɔ no wonya ntoboaseɛ bɔ no yie nso deɛ a, wo mmeranteɛ mu no deɛ ɛnyɛ den o, na w'awieɛ no, ɛno ne asɛm no. Nti awieɛ no ɛsɛ sɛ yɛhwɛ no yie na yɛbɔ yɛn bra yie. Nti deɛ mpanimfoɔ ka biara ɛyɛ nokorɛ. Ok, aha na yɛde ɔfrɛ no nyinaa ɛbɛsie. Na yɛ a na amanfoɔ taa kasa bi sɛ ɔbra yɔko. Ɔbra yɔko. Ɛyɛ kasa bi a ano ɔdene. Yɛmma ɔbra nyɛ ɔko ma yɛn na yɛntwɛn Awurade mmerɛ no. Na sɛ yɛtwɛn Awurade mmerɛ a, yɛbɛyɛ nkonimdifoɔ. Ɛfiri sɛ ɔko no akyi na nkonimdie wɔ deɛ a, abrabɔ a yɛnam mu, ɛne mu akukuruhweaseɛ, yɛreforo na yɛresiane nyina da no, na yɛrehwe ase a yɛresɔ deɛ no, ne nyinaa no na yɛde retwɛn Awurade mmerɛ no. Enti Awurade mmerɛ no, womfa wo ho tɔtɔɔtɔ o. Ɛno ti na yɛtu obiara fo nnɛ anwummere sɛ, deɛ ɛbɛsi wɔ abrabɔ no mu biada, ɛmu akwansideɛ biada, yɛmfa nnaseɛ ma Kuropɔn Tweaduampɔn na yɛntwɛn Awurade mmerɛ. Na mmerɛ no ba a, sika no a na wonni bie no, wobɛnya bi. Baabi a na wunnya nna no, wubenya baabi papa ada ama wiase mu ayɛ ɔdɛ na abrabɔ no nso mu ayɛ ɔdɛ yie papaapa. Aha na yɛde afutusɛm no asie na callers so akyerɛ wɔn ade adwene kama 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 na deɛ ɔreba no anya atena ase. Wei ne Sompa Asɛmpa Nipa no. Ɛno na Latin bɛka akyerɛ wo sɛ Audio Artem Patrem. Na kyerɛ sɛ yɛ dwumadie no yɛnhyɛ su fa, yɛtie baako asɛm a, ɛɛ mmienu no ɛso yɛtie na ɔno nso asɛm, ɛfiri sɛ wotie ɔnkwa deɛ a na watie owuo nso deɛ. Ɛno ti na Latin bɛka akyerɛ sɛ audio artem patrem, we need to listen to both sides so that you can judge. Ɛno nti no obi bɛdi kan ka n'asɛm mu a, mpɛn pii no yɛ a na metaa ka kyerɛ atiefoɔ sɛ wodi kan ahemfie anaa kɔɔto a na wonni bem. Ɛno nti no, yɛnhyɛ su fa no nti no, deɛ ɔbɛba abɛka n'asɛm wɔ dwumadie wei so no, yɛyɛ nhwehwɛmu mpɛmpɛsɛmpɛsɛmu na yɛte si fam kɔyɛ nhwehwɛmu ansa na yɛabɛtena afidie so na nnoɔma akɔ nkan. Ɛno na ama Sompa Asɛmpa nnipa no yɛhwere adi kan a ɔmanfoɔ dodoɔ no ara na ɛde wɔn nsɛm bɛdan yɛn na yɛpɛ no poma siberɛ na yɛde ma mo. Asisisɛm ɛpo mente me ho ase. Ɛno na ade bɛdan dwumadie yi a yɛbɛboa wo na sɛ mprɛduasa ano yie no yɛatumi apa ama wo na wo so wo kɔn mu adwo wo na nnoɔma akɔ nkan de ama woɔ. Maame, mema wo akwaaba. Yɛ agya. Ɔbaa pa, wo ho biribiara bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom, biribiara bɔkɔɔ. Wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Afia Brenya. Afia Brenya. Wofiri he na ɛbaeɛ? Mefiri Atɔnsu na ɛbaeɛ. Anwummerɛ yi, w'akosɛm ne sɛn a wode abɛda ase mpɛ nnipa sɛ yɛmmoa wo? M'akosɛm nyinaa ne sɛ, me ne mekɔhyiaa barima bi wɔ Nkran. Na ɛyɛ me bra me bra panyin adamfo. Na nti na ayɛ sɛ adamfoɔ nua ɛna ɔhuu me. Ɔhuu me na ɔde too m'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Nti ɛma me nso mepenee so na me ne no tenaeɛ. Nti emu hɔ no ara na ɛba ɛbɛɛ. Barima no de sɛn? Yɛfrɛ no Abraham Marfo. Na ɛyɛ wo bra adamfo no no? Mepakyɛ ahe. Ɛna ɔse ɔpɛ wo? Mepakyɛ ahe. Etu nso penee so maa no. Mepakyɛ ahe. Ɛna ne no tu ɔbra kwantuo wɔ ɔdɔ fam. Mepakyɛ ahe. Na saa tam no wo bra no ohuu sɛ lɔve lɔve bi rekɔ so? Mepakyɛ daabi. Nɔke, nti yɛntie o. Aane, nti me ne no tuu anamɔn, nti nyinsɛn baa mu, ɛna me ne no woo yɛn ba panyini. Nti ɛma me baa Kumasi, nti na ɔno deɛ ɔwɔ Nkran hɔ. Nti me baa Kumasi no, emu hɔ ara na waba Kumasi abɛhwɛ me. Nti ɛwɔ mu ara na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔntumi mma Kumasi hyewhyew, nti me bɛka ne ho wɔ Nkran hɔ. Nti me nso me tuu anamɔn ne no kɔɔe kɔtenae. Nti ɛwɔ mu wɔ mu a yɛtete hɔ no ara na ayɛ sɛ ɔnya kɔ a na ɔde resie, ɔnya kɔ a na ɔde resie. Nti me mamfa Saa tam no a ne na wo? Na me ne no awo baako. Ɛna ɔnya kɔ a na ɔde resie o? Na okay. Nti na menyem another one foforɔ ansa na ɔreyɛ kɔ a na ɔde resie. Wo second born? Nti na Nti akyire yi na mehuu sɛ sɛ ɔne obi awo. Sompa Na ɛno nti FM. mebisaa no sɛ, Ei, ayi fɛtɛ, Ebo, na wo ne obi awo na wonka nkyerɛ me? Ɔka kyerɛɛ me sɛ. Bɛrima no din de sɛn? Edin paa a nkurɔfoɔ no mu frɛ no Kwabena Ebo. Kwamena Ebo? Mepakyɛw. Ɔfiri hefa? Ɔfiri Kɔnɔngo Bankame. Nnɔke. Antie ntie o. Nti mebisaa no, wanka. Akyire no na ɔkae sɛ aane wawo, nti mɛyɛ dɛn? Nti ɛmaa ɛyɛɛ me ya, nti manka ho hwee. Nti ɛno ara na ɛsɛ yɛteteete hɔ. Nti biribi a ɛbɛsi biara na mabɔ efiewura amaneɛ, biribi a ɛbɛsi biara na mabɔ fiewura no amaneɛ. Deɛn na na ɛtaa sisi a na abɔ fiewura amaneɛ? Na ɔtaa ne me nya ntɔkwa nketenkete wɔ fie hɔ. Ɛdeɛn na na ɛkɔfa ntɔkwa no ba? Sɛ because of mahu sɛ ɔne obi awo no nti a ɔbɛhwɛ me ne nkwadaa no, nkwadaa no a mawo no ne nyinsɛn no nti na ɔne me koko. Nti ɛfiri hɔ no na ayɛ sɛ m'ani nnye. Nti na me sister wɔ Nkran hɔ nti ɛhɔ a na makɔ me sister hɔ, ɛhɔ a na maba hɔ. Nti ɛwɔ mu wɔ mu ara na efie wura no Yɛn nyinaa yɛ frɛ tie no so tuu me mpa. so sɛ ɔnnyae deɛ ɔreyɛ no, ɔbaa mpemfoɔ no deɛ yɛne no nyɛ saa. Nti ɛwɔ mu ara na ntɔkwa saa na ɔne efie wura no, ɔne efie wura no tuu yɛn. Nti efiewura no tuu yɛn na ɔkaa sɛ ne saa deɛ a, memfa me nneɛma no bi nkɔ me sista hɔ wɔ ɛne no nkɔtena. Nti mefaa me nneɛma no bi kɔɔ me sista hɔ. Nti mete me sista hɔ no ara na meyɛ sɛ mepɛ m'ataadeɛ, me nneɛma bebree wɔ ne hɔ nti meyɛ sɛ Ɔno nso kɔtenaa he? Ɔno nso kaa kyerɛɛ me sɛ ɔkɔtena n'adamfo hɔ. Na wokɔhwɛɛ baabi a ɔkɔtenaeɛ? Mepakyɛw, daabi, wamfa me ankɔ hɔ. Nti na wosusu sɛ n'adamfo hɔ na ɔkɔeɛ? Mepakyɛw, aane. Saa na misusuw no. Nti ɛwɔ mu ara na meyɛɛ sɛ ɔmfa me nkɔ baabi a n'adamfo no wɔ no na minkoyi adeɛ. Nti ɔwɔ hɔ a ɔsɛ nnɛ kyena. Nti da koro na ɔyɛɛ sɛ ɔne me rekɔ. Nti ɔne me kɔe. Nti yɛkɔe ara na ɔsɛ nea mentena ase ntwɛn no ha na ɔkɔhwɛ sɛ n'adamfo no aba a. Nti ɔrekɔ no na midi no ntɛntetɛ. Nti ɛma mihuu baabi Ɛwɔ a. borɔno bɛn so? Tabora na mapue. Sompa FM. Nti medii no ntɛntetɛ kɔɔ. baabi a ɔwɔ no na mekɔɔ hɔ. Nti mekɔeɛ na obiara nni hɔ. Na ɔbisaa me sɛ adɛn nti na ɔse mentena ha na medi n'akyi. Ɛna meyɛɛ sɛ ah sɛ me ne wo na ɛnam nti woakyɛ nti na mesɔre dii w'akyi. Na saa tam a wodi no ntetanteta no, deɛ adwene na na ɛwɔ wo tirim? Na ɛno. Wo kunu se tena ha, ka ɛnneɛ ahobrɛaseɛ mu na koa tena hɔ. Deɛ na na ɛwɔ wo tirim a na wodi no ntetanteta? Na mesusu sɛ ɔbaa no a ɔne no awoɔ no nti na wakɔhan dan a ɔne no te. Saa na mefaa no. Enti me mekɔeɛ no ara mede mekɔfaa m'adeɛ na mebɛsene kɔɔ me baabi. Nti ɛwɔ mu ara na meyɛɛ sɛ nyinsɛn no renyini nti ɛsɛ sɛ meba Kumasi ba bɛwo. Nti ɛwɔ mu ara na mekɔɔ baabi a na ɔte no. Nti mekɔeɛ no mebɔɔ ago, mebɔɔ mu bɔɔ mu bɔɔ mu na ɔpueeɛ. Ɔpue na ɔse Awurade asɛm. Ɛna mese meba aba abɛgye sika de atotɔ nneɛma na maba Kumasi. Yɛn nyinaa Ɛna yɛ ɔse tie menni so bi. mpa. Ɛna mese wowɔ bi? Na ɔse menni bi nti sɛ mɛyɛ dɛn? Sɛ na ɔbaa no a ɔne no awoɔ no na ɔne no hyɛ dan mu hɔ. Ah, na ɔwɔ dan mu hɔ? Ɔbaa no wɔ hɔ. Nti ayɛ sɛ me ne no yɛ akasakasa ara na ɔne ɔbaa no pue kɔeɛ. Nti ɛkɔbaa saa no, wogyinaa gate no ano an, ɔbarima no gyinaa gate no ano? Dabi, na fie hɔ na ayɛ sɛ wall bi wɔ hɔ nti na me mebutu so. Nti woanyɛ attempt sɛ wokɔ dɛm hɔ koraa? Dabi. Ɛna wo nso, ɛbaa saa na akɔtena wo sister hɔ no, ɛɛ, woanyɛ w'adwene sɛ wo kunu no a wo ne no nyem nti no, wobɛkɔ akɔda hɔ koraa na sɛbe mprɛ aduasa wagugu so. Ɛbi amma wo tirim saa? Dabi. Nti wogyaa ne pɛ maa no maa no kɔtenaa ne baabi? Mepakyɛ, aane. Yɛntie o. Enti meyɛɛ sɛ ɔma me sika, ɔma me sika na ɛyɛɛ ntɔkwa no, ɛna ɛyɛɛ akasakasa na ɔne ɔbaa no pueeɛ na ɔtuu ne pono mu. Ɛna me meyɛɛ sɛ ɛneɛ saa deɛ a mɛkɔ me sista hɔ, ade kye anɔpa a mɛsesa me nneɛma no a mede kɔeɛ no aba abɛtena hɔ bi. Enti meduruu hɔ no, sɛ na ahomakye na ɔbaa fie. Enti ɔhuu sɛ mereba ɛna ɔkɔtoo pono no mu. Nti ɔtoo pono no mu no, ɛna me nso meyɛɛ sɛ ɔmmue pono no na mɛkɔ dɛm hɔ. Nti me ne no ne kikikiki ntɔkwa ɛna ɔdwane kɔeɛ. Ɛna mekɔbuu pono no ani na mekɔtenaa dɛm hɔ. Nti mete dɛm hɔ ara na ɛwɔ mu ara na obi frɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ maba hɔ abɛbu pono no ani. Wodii sɛn wɔ hɔ? Medii bɛyɛ one week wɔ fie hɔ. Na saa tam nyinaa so na wonyem? Na menyem. Na ɔbaa no so wɔ he? Na mennim baabi a ɔbaa no wɔ nti na ɔkɔ ɔbaa no hɔ nti na mennim baabi a ɔwɔ. Wɔn nyinaa adwane agya wo? Wɔn nyinaa adwane agya me. Nti na mewɔ fie hɔ ara na meyɛɛ sɛ, sɛ ɔdwane agya me a, mɛpɛ kaa na masesa ne dan mu nneɛma na mede akɔ Mister hɔ na makɔtɔn na mede aba Kumasi. Nti mmerɛ a mesesaa nneɛma no, mepɛɛ kaa mesesaa nneɛma no firii hɔ na meyɛɛ sɛ mede rekɔ Mister hɔ no, ɛna obi bɔɔ no amaneɛ sɛ maba fie hɔ abɛsesa nneɛma ɛna ɔkɔ report ne sɛ maba hɔ abɛwia ne nneɛma. Nti ade kyeeɛ ne ɔmaa polisifoɔ bɛkyee me. sɛ mawia ne nneɛma. Wo ne w'afunu nyinaa? Me ne m'afunu ne me ba panyin a na mawo no. Nti ade kyeeɛ na yɛde kɔɔ ayi Dansoma police station. Mo akasa no mu nyɛ den. Dansoma police station na yɛkaa sɛ yɛnkɔ Dɔsu. Nti yɛde asɛm no kɔɔ Dɔsu. Nti yɛwɔ hɔ ara na yɛwɔ Dɔsu hɔ na ɔbaa hɔ. Ɔbaa hɔ na ɔse mede wayɛ hyetɔ asi hɔ na mede nkuraduro agu mu. Ɛna ɔmo bisaa me na mese menyɛɛ hwee. Ɛna ɔmo yɛɛ sɛ neɛ saa deɛ mepɛ sɛ deɛ ade na mehia wɔ ne hɔ. Ɛna mese mepɛ sika atotɔ me ba no ho nneɛma na makɔ Kumasi. Ɛna ɛmaa mekɔɔ police hospital kɔgyee forms ɛna ɔmo de bɛhyɛɛ ne nsam sɛ ɔnkɔ nkɔtotɔ me ba no ho nneɛma no mma me. Nti ɛhɔ ara na polisi panyin bi kaa sɛ, Papa, wontumi nkɔtotɔ akwadaa no nneɛma no, sika no a ɔpɛ no fa ma no na ɔnkɔ na ɔnkɔtotɔ nneɛma no mma me. Nti ɛhɔ ara na ɔbisaa me sɛ mɛgye sɛn, ɛna mekaa sika no na ɔde maa me. Nti ade kyeeɛ na mepake me nneɛma na mebaa Kumasi. Nti mebaa Kumasi no bɛyɛ three months mu na mewoeɛ. Mewoeɛ na metoo no nkra sɛ mawo. Nti aka one week, aka one day ama akwadaa no anya one week na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na ɔtwerɛ ne din guu paper so, paper so na ɔse yɛfrɛ no sei. Ɛna yɛde frɛɛ no. Ɔkɔeɛ no manhu no bio. Manhu no bio ara kɔpem sɛ akwadaa no rekɔ 40 days. Mefrɛ no a ɔse menni bi. Mefrɛ no a ɔse wompɛ sika ma me. Mefrɛ no a da biara na ɔka story. Nti me meyɛɛ sɛ mede akwadaa no bɛkɔ ne no mmom bɛkɔ Nkran mu hɔ akɔ akɔhwɛ adeɛ a ɔreyɛ no a ɔse ɔsɔre a ɔse ɔnni bi no. Nti metuu anamɔn kɔe. Mekɔɔ no ɔne ne yere no. Wokɔ na saa time ɔba no a wo no no adi sɛn? Na wanya 40 days. Akwadaa tɛkyɛɛ saa na ade no foo bus yɛ. Yɛn nyinaa yɛ tie Nti mede no kɔe. Nti mekɔeɛ na ɔne ne yere no wɔ fie hɔ. Ɛna mese meba bɛgye nkwadaa no chop money. Ɛna ɔse ɔnni bi. Nti ayɛ sɛ akasakasa mu na ɔsan kɔ report sɛ mabɛbo ne yere atutu ne yere ti. Ɛna yɛsan kyee me san kaa ho. Ɛna yɛse ma mensi hɔ. Deɛ mehia no memmra dɔsoro hɔ na bosome biara na maba abɛgye. Ɛna mekyerɛ wɔn sɛ me mewɔ Kumasi. Nti mentumi mma Nkran ha sɛ yɛbɛyɛ na wɔyɛɛ sɛdeɛ saa deɛ wɔbɛgye sika no sɛ mewɔ obi wɔ hɔ a memmra ɔbɛba hɔ aba abɛgye sika no de abrɛ me. Wan ɔtuaa sika no baako pɛ wantua bio na meyɛɛ sɛ mɛgyaa ne life ama no. Nti ɛwɔ mu wɔ mu ara na akwadaa no nanteeɛ. Nti ɛwɔ hɔ ara na ɔde dwaatoa baeɛ na megye too mu. Nti na ɔte Nkran hɔ no N'adwuma nso bɛsɛee. Enti ɛmaa ɔbaa no a na ɔne no te no, sɛ ɔbaa no pamo no o, sɛ ɔbaa no yɛ no, ɔbaa bɛpam akyɛw. Enti na me nso mete me fie na ɔyɛɛ sɛ ɔne me ba bɛbɛtena. Na kyerɛ sɛ wɔbaa no akyire a wokɔtoo no wɔ dɛm hɔ nyinaa no a na ɔma wo sika nyinaa no, ɔsan bɛpaa kyɛw, wogyee no toom? Mepaa kyɛw, aane. Na okunu di adwuma na na ɔyɛ? Na ɔtɔn second hand nneɛma. Second hand goods. Mepakyɛ ahe. Nti wo gye no toom? Mepakyɛ ahe. Nti ɛwɔ mu ara na me ne saa no bɛtenaeɛ. Nti meyɛɛ m'adwene sɛ mmienu no a manya no ɛno ano nti yɛbɛbɔ bra na yɛahwɛ nkwadaa no. Nti ɛwɔ mu wɔ mu ara na ne papa wui ɛna ɔkɔeɛ. Ɔkɔdii naawɔtwe da wieeɛ na wɔhyɛɛ da sɛ yɛkɔ ayie. Ɛkwan a awareɛ no faa so a me ne no gyaeɛ no no. Nti yɛkɔeɛ no ɛna ɔba Nkame hɔ, kɔ no ɔmo ba Nkame hɔ. Nti yɛ yɛwɔ ayie no ase, Efiada no yɛkɔeɛ no ɛna ɔyɛɛ sɛ me deɛ ɔntumi ne me nna efie ha nti ɔkɔpɛ dan ama me. Na me sɛ okay. Nti ɔkɔpɛɛ dan no maa me. Nti ɔsɛ ɔkɔpɛ ayi ase mattress no bi ama me. Nti me ne akwadaa no wɔ, nkwadaa no mmienu wɔ baabi a ɔkɔpɛ fam no bi abrɛ me. Yɛte hɔ te hɔ te hɔ, ɔmfa fam no mma. Ɛwɔ mu ara na mehu sɛ bra bi de fam mattress mmienu bi aba. Nti ɔbaeɛ na ɔse, Sister, bra Mafo se gye. Na mese, Na wɔwɔ he? Ok, ɛno nti bra Mafo se gye, na kyerɛ sɛ wabrɛ wo fam a na ɔma no bɛda so. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔnom rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tano so Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa wo yareɛ na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ɔdɔfoɔ, wopɛ baabi a wobɛkɔ a yɛde mfidie bɛkyɛke wo nipadua no mu nyinaa a wonka wo yareɛ, ɛno ara bɛhu yareɛ no na aso ama wo aduro a ɛbɛtu yareɛ no ase ama wo anaa? Yɛnim sɛ yareɛ abu, na nnipa bebree nso akyinkyini a wɔnnya ayaresa. Ɛnnɛ deɛ, anidasoɔ aba fie. Tutu anammɔn na fa w'ani kyerɛ Dank Herbal Complex wɔ Pɛkyi Nɔma Du. Woduru Trɛdɛ Junction hɔ pɛ, wo sɛ worekɔ Dank Herbal Complex, wobɛnya taxi anaa pragea a ɛde wo bɛkɔ. Wɔn wɔ mfidie nwanwasoɔ a ɛbɛkyɛke wo nipadua no mu nyinaa ahu organ biara sɛdeɛ ɛsi yɛ n'adwuma fa na wɔanya nnuro nso a wɔbɛtumi de aboa wo. Yareɛ bi te sɛ syphilis, gonorrhea, chlamydia, awoɔ ho problems, stroke, ne asikyire yareɛ ne pressure deɛ wɔn te ne tɛ koraa wɔ hɔ nom. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ telephone numbers yi, ɛyɛ 0266 59 33 30 ɛna 0244 01 75 56. Anigyesɛm ne sɛ wɔyɛ free health screening, wokɔ a wɔbɛkyɛke nipadua no nyinaa ma wokɔ a wɔnnye wo sika biara. Tutu mmirika ne fa w'ani kyerɛ Dank Ahotɔ Fie. Ok yɛma ahwɛfoɔ nyinaa akɔ aba biam ɛba de Asanteman agye atom Sompa 93.1 Sompa TV Maame nti ɔde mattress no ɔsoma ma obi de baeɛ no ɛna ɛyɛɛ dɛn? Ɔsoma ma obi de brɛɛ me no ɔno ammu ammɛdu kɔpem sɛ adeɛ saeɛ no adeɛ saeɛ no na mebisaa deɛ ɔde mattress no baeɛ sɛ bra amanfo wɔ he ɛna ɔse ne yere no aba ayie ase. Na mese ne yere bɛ na ɔse ne yere na ɔne no wɔ Nkran no waba ayi no ase nti ɔne no na ɛwɔ ayi no ase. Na mese okay. Ɛyɛ anwummere no? Ɛyɛ anwummere no. Ɛbaa saa no wo yam hyew kakra? Ɛyɛɛ me ya sɛ mennim hwee. Sɛ ɔde ne yere no bɛba bi a, ka wanka ankyerɛ me amma mamma ayie no ase. Bere a ɔbɛpa akyɛw no, ɔka kyerɛɛ wo sɛ ɔbaa no wagyaa no anaasɛ ɔda so ne no wɔ hɔ? Ɔka sɛ wo na ɔne no awo hɔ nti, ne ba na ɔbɛkɔ akɔhwɛ no. Enti ɔne ne yere no wɔ ayie no ase ara nti manhu no bio kɔpem anɔpa no. Nti anɔpa no na na mewɔ ayie no ase nti na me ne me mma no deɛ yɛte yɛn baabi. Nti mu ara na yɛtenaa ase na meka kyerɛɛ no sɛ mentumi ne no ntena bio efisɛ memfa memmɛfa wo mmɛtena me fie. Ɛwɔ ayie no ase. Ae. Na ayie no ase no, sɛ wo se ne papa na ɛwuiɛ. Mepakyɛw, ae. Enti ɛkwan bi so no, amammerɛ ne amanneɛ kwan so no, ne papa no, wokɔyɛ no nsiyie, kɔyi no adwaeɛ nyinaa? Mepakyɛw, daabi. Wamma woanyɛ? Mepakyɛw, Na hwan na ɔmaa no yɛeɛ? Wamma obiara anyɛ. Wamma obiara anyɛ? Mepakyɛw, Na ɔnyɛɛ wo ho adeɛ? Mepakyɛw, daabi. Na wahu anim kɛkɛ. Nnɔke. Nti Ah, na ɛhɔ kyerɛ no sɛ ara na. mmienu no woanhwɛ bɛkɔ akɔte gya. Mm. Nti ɛhɔ no ara na meyɛɛ sɛ, wonim sɛ me ne w'agya yi. Na ɔse me ne n'agya wɔ kwan bɛn so? Na mese mempɛ sɛ wobɛbu me kwasea. Sɛ na me ne no reka awie no na menya bosom baako. Na meyɛɛ sɛ ɛneɛ ɔbɛhwɛ me ama mawo, owie a na Na ɔtena ne baabi. na wodi kan woo ba no odi kan no. Enti deɛ na wonyem no a ɔteetee wo a wokɔsesaa ne nneɛma maa apolisifoɔ kyew no akyiri no, ɔbɛpa akyɛw na ɔsan ne wo nyem deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɛdii mfeɛ nson ansa na me ne no nyem deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɛhɔ na ne papa no wuiɛ no. Ɛhɔ na akɔgyaa no ayie no ase no. Yɛntie o. Nti ɛhɔ ara na me ne no, mekae sɛ me ne no agyae nti ɔmmra Kumasi na ɔmmra mmɛsesa ne nneɛma mfiri me dan mu. Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɛnyɛ ayi ase na yɛba bɛgya nti yɛbɛtena ase aka asɛm. Nti yɛtenaa ase ne n'abusuafoɔ. Me maame nua bi nso baeɛ, ɔno deɛ ɔyɛɛ sɛ yɛnnyae saa nti ɔmma no ntena ase na ɔnhwɛ me na menwo ansa. Ɛna mese daabi, ɔbu me kwasea baako, memma ne nsa ntoa so bio. Mese me ne no agyae paa na mempɛ no bio nti ɔmmɛsesa ne nneɛma na ɔnkɔ. Nti me ne no yɛɛ keekee kakra wɔ ayie no ase. Ɛna mefiri ayie no ase na mebɛsen kɔɔ fie. Nti na ɔno feel sɛ ɛyɛ agorɔ agorɔ. Na meyɛɛ sɛ me ne no agya, mese me ne no ntena bio. Nti ɛwɔ mu ara na mebaa Kumasi. Nti ɔbaeɛ na mese ɔnsesa ne nneɛma mfiri me dan mu na ɔnkɔ. Me ne no ntena bio. Ɛna ɔsesaa ne nneɛma kɔeɛ. Nti ɔsesaa ne nneɛma kɔeɛ akyire no bɛyɛ bosome na ɔmfiri nkwadaa no na me ne nkwadaa no kɔɔ hɔ sɛ ɔmma nkwadaa no sika na wɔmfa nkɔ sukuu. Na wokɔ hɔ saa no a, yɛ a woda baabi a ɔda no bi anaa? Mepakyɛw, daabi. Okay. Nti yɛyɛ ma me dan foforɔ ma mekɔda mu. Nti anɔpa na yɛahyia, me ne n'abusuafoɔ no ahyia sɛ ba a meba ha yɛ nkwadaa no nhwɛ. Me deɛ ɔnyi me mfiri mu na ɔnhwɛ ne mma no efisɛ me na meyɛ adwuma nti mɛtumi ahwɛ me ho. Ɛna wɔn se meka no saa nyɛ yie na mese nkwadaa no a wɔwɔ hɔ no hia me. Nti ɛyɛ a na ayɛ ntɔkwa ɔse ae ɔbɛfa me na nkwadaa nka me ho nti mepaa mennya wɔn wɔ kurom hɔ na mese mentumi nnya me mma wɔ Bankame hɔ efisɛ memma me mma no mbɛtena akuraase nkɔ sukuu wɔ hɔ. Because of ɔmo te Kumasi ɔmo kɔ sukuu ɛwɔ Kumasi nti ɛyɛ a na me ne no ako ade kye a na mafa car na mede nkwadaa no aba saa na ɛdidii so nti afei mehwɛ a. Nti wokɔ kuro no so saa yɛ a woma wo sika no bi anaa? Mepakyɛw ɔma me. Maame ei yɛnhwɛ ha sei eti bɛɛma no ɛkwan bi so na no ɔbɛdi ɔbɛpa awakyɛw no otu bɛtena wo so a na woa na ahwɛ no anaa? Mepakyɛw daabi na ɔyɛ adwuma kakra nkakra. Okay. Na wo dɛn mmom na na ɔteɛ? Ɛyɛ wo ara wo fie? Ahaa, nti ɔbɛtenaa wo so kakra. Nti wo ara na na wonoa aduane ma no di kamakama. Nti da ko bi woanka ankyerɛ no sɛ ɔnyi ne nneɛma koraa nkɔ a woanto ne nneɛma ammɔ no koraa? Dabi, yɛkasakasa, ɔdi m'atɛn na me nso medi no bi. Na ne nsa deɛ wamfa ammɔ me. Yɛnkɔ akyire kakra. Ɛɛ, berɛ a na wonyem wo ba no a ɔtɔ so mmienu no, a wɔkyee wɔ Dansoma Police Station no, ɛɛ bɛrima no so de nkuraduro abɛgu ne hyetɔ mu. Ada ɛyɛ a na ne ne ko a wotaa ka kyerɛ no sɛ ɔbɛ poison wobɛ poison anaa? Mepakyɛw menkaa bi da. Na adɛn nti na ɔka kyerɛ wo sɛ wɔde nkuraduro agu ɛyi hyetɔ no mu? Ɔno na ɔno na kɔtɔɔ ayi nkuraduro sɛ Nkura ha adwene wɔ kwan mu ɛ fie ha, dan mu ha nti ɔde bɛkum ɛ ɛfɛ sɛ nkura nkura no. Ɛma ɔde ɛ nkura duro no koraa kyerɛɛ me bra panyin sɛ wakɔtɔ nkura duro ato fie. Sompa Me mesɔre a mese FM. mɛfa nkura duro no anom awu ahyɛ no. Ok. Enti wɔde bi gu hyetɔ no mu baa police station hɔ anaasɛ wɔde n'ano fafa na ɛkaeɛ? Ɔde bi guu mu ba police station hɔ. Ei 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 ei. Enti wɔn gye tom sɛ ɔno ayɛyɛ anaa? Wɔn annye antom sɛ mentumi nyɛ saa, efisɛ me mekaa sɛ, sɛ nseɛ koraa a mepa mɛdi. Nti wɔn huu sɛ m'ani abere. Apolisifoɔ no yɛ no dɛn? Ɛnna apolisifoɔ no yɛɛ sɛ ɔse ɔpɛ a ɔbɛdi nse sɛ ɔnyɛɛ hwee nti sesei no yɛbɛma no adi nse anaasɛ duabɔ koraa mɛbɔ. Ɛnna wɔyɛɛ sɛ yɛntwa so, yɛntwa so. Nti sesei sɛ kɔ yi o sɛ ba yi o no, sesei ara no bɛrima no wabu kwasea wɔ ho? Mepatwɔ ahe. Nti deɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Mepɛ sɛ aban ne no di ne no di. Na me deɛ, me deɛ, deɛ mepɛ ne sɛ nkwadaa no a me ne no awo no a ɔnhwɛ wɔn no, panin no koraa wie sukuu, afe, ɔkɔɔ sukuu SS afe yi ara, ne kaprɛ nnim. Nti ɛnam so saa maa me sista bɛtee panin no firii me ho. Na ɔkɔ class five na ɔde no kɔtenaa wɔ Nkran. Nti ɛkaa wɔn mu mmienu na ɛwɔ me nkyɛn. Nti chop money sɛm biara nnim. Ɔnhwɛɛ, ɔnyii chop money da. Ɔde n'ani, ɔde n'ani bɛhwɛ nkwadaa no, adi sɛn? Seven years ni, ɔnhu nkwadaa no da. Mfie nson. Na yɛ a ɔfrɛ wo tetefon so? Daabi, sɛ ɔ, wabrɛ ɔkɔ me nti, sɛ me mefrɛ no a, menya no. Nti sɛ obi fon na mɛfrɛ no na ɔbɛfa na me mɛbisa no sɛ, adɛn nti na womma nkwadaa no sika a, na waka kyerɛ me sɛ, memfa sika biara mma no nto hɔ maa me. Ɛna mabisa no sika. Ɛnyɛ me na mebɛhyehyɛ mmara ama no. Ɔnya bi a na ɔde ba, ɔnnya bi a ɔmfa mma. Na wakate nipa korɔ no. Nti akyire yi no, ɔbɛfrɛ nipa korɔ no na wadi nipa korɔ no atɛm sɛ adɛn nti na ɔde ne fon frɛɛ no. Nti na ayɛ sɛ ɛma mentumi mfa obiara fon mfrɛ no nka deɛ mepɛ. Na ɛkɔbaa saa na wɔnhwɛ nkɔdaa no, woakɔbɔ bɛrima no abusuafoɔ amanneɛ sɛ deɛ asie nie? Bɛrima no abusuafoɔ nim. Sɛ wɔnhwɛ nkɔdaa no. Na wɔgye tom sɛ nkwadaa no nso, wɔne wo na ɛwoo wɔn? Ah, wɔgye tom sɛ ɔno na ɔwoo nti ketewa no deɛ, me ara na mehwɛɛ me ho woeɛ nti me ara na metuu ne din, efisɛ mewoeɛ no mefrɛɛ no. Oh, na sɛ barima na ɛto din, adɛn nti na wo na ato ketewa no din? Ah, ɔnyɛ sɛ wanhwɛ me nyinsɛn, ɛna mewoeɛ nso wanhwɛ me nti akwadaa no, ɔnyaa 40 days na mekɔwui na me ara mede no too me sista bi a mepɛ n'asɛm na mede no too. Nti wo ba ketewa no adi mfie sɛn? Ɔkɔ 7 years, September 5. Nti saa 7 years no na womfaa n'ani kɔtua bi si mɛhwe ketewa no? Ketewa no, ɔbaa baabi a na mete no, me deɛ, me ankasa deɛ, Nyame ne nokorɛ ni, manhu. Obi na ɛka kyerɛɛ me sɛ, sɛ na ɛyɛ a na ɔdi me ntɛtetɛ, sɛ ɔnim deɛ wayɛ nti. Ɔtetɛw sɛ adɛn ntia? Sɛ ɔhu, ɔhu sɛ me mehu no a, mɛdi no dwuma, nti ɔma me menhu. Ɛna mede akwadaa no kɔɔ sukuu, ɛna ɔkɔɔ sukuu mu hɔ kɔhuu akwadaa no. Enti deɛ sɛsi a wohwehwɛ ara sɛ sɛ bɛrima no bɛhwɛ ne mma no? Ɛsɛ sɛ ɔhwɛ nkwadaa no, bosome Okay. biara ɛsɛ sɛ ɔbrɛ nkwadaa no sika. Okay. Eh, chief producer ne bɛrima no twetwe nkɔmmɔ kakra. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie kakra nkɔmmɔtwetwe a ɛkɔɔ soɔ wɔ bɛrima no ntam. Na sɛ o, me ne no kaeɛ no, nokorɛ nim, na menyɛ ne ho adeɛ, na mmom na mepɛ no sɛ mɛyɛ ne ho adeɛ, nanso na sikasɛm nyɛ ma me. Enti ɛbaa sɛ me ho bɛkyerɛɛ me koraa maa me ne no bɛtenaa ɛdan baako mu. Na ɛhɔ na mebɛhuu sɛ me suban bi ne nneɛma bi nkɔ yie, nti na mayɛ sɛ okay, sɛ makɔfa deɛ a, ɛnneɛ me ne no wokɔfa obi adeɛ, ɛyɛ ne yie, ɛnsɛe no. Enti me ne no sɔ adwene a, na baabi a na mokɔ yɛ different. Sompa Me ne menyɛ FM. adwuma papa biara. Na meyɛ head na wadi yɛ head na nka sɛ meyɛ na nka me ankasa me produce m'adeɛ. Ma ma process me nneɛma yi a ɛwɔ computer so. Ababaawa yi sɛ makɔfrɛ ɔbaa. Ɔyi hɔ a ɔbɛgu me kuro mu asesa nneɛma no nyinaa hard disk bi ɔda so ama me information nyinaa ayɛ. Afei me ne nso na ɛte dɛm, menni sika. Ɛkwan a ababaawa no faa so tuu me no, me nneɛma da so gu baabi bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ nson ni a nkurɔfoɔ ayɛ no basaa, ɛna seesei mewɔ akuraase. Mm, na wote ne dɛn mu? Na mete ne dan mu, me ho bɛkyeree me koraa ma me ne no bɛtenae. Ɛna ahokyere nti otuu wo ma wokɔɔ akuraase? Otuu me nti menni baabi a mede me nneɛma kɔ akɔguo, nti me nneɛma koraa a mete abɛsi no nni me nkyɛn. Seesei mewɔ wiram ha, wiram na me ne wo kasa yi. Wohyɛ wuram? Ɛɛ, seesei mewɔ wiram seesei. Kafra, ɛnna nkɛntɛn na ano mu ɛbɔ hɔ nom, kafra. Ankasa no koraa mpo no, me me Kumasi. Yeah. Yɛn nyinaa yɛretie som pa. Menni biribi a meyɛ. Ɛnna mede me nua nso kɔɔ aburokyire sɛ meforo so abɛboa ama anka me nneɛma bi akɔ yiye so. Ɛne sɛ na nneɛma nkɔ yiye papa wɔ me ne n'afam. Na mebaa ha no, me papa wui na maa mebaa ha. Me ɔbaa yi, ataa yi baa yie. Ɔbɛyɛ adwuma a ɔbɛdi me ne animguase a ɔbɛgu me sɛ meyɛ korɔmfoɔ ne ade. Obi koraa sɛ ɔboa ne atɔ kaa ma me. Ɔbɛgu m'anim ase ma kurom hɔ ɔntumi mma ha bio. Enti sɛ menya sika a, na masɛnde bi ama no. Seesei last about 2 months ago, mesɛnde no 5 million sɛ ɔnka nkyerɛ me mpo sɛ me nsa aka sika no, ɔnka. Ɔfrɛ me a na ɔdi m'asɛm. Mete hɔ mu motorbike nti ɛberɛ a mete so a mete call a na mapeke ebia na nkwadaa no ho mese moto no deɛ mahwɛ hɔ mprenu nti ɔbɛka no. Moto no de wahwe hɔ mprenu. Mprenu. Ee, ɔtaa bɛkum. Na ɛɛ yɛmmra nkwadaa no hwɛ so. Nkwadaa no nim baabi a wɔkɔ sukuu. Nkwadaa no deɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno na ɔpɛ baabi a ɔde wɔn kɔ sukuu. Ɛnam sɛ wɔ baabi a wopɛ no deɛ nka ehia. Nkwadaa no adwene mu sɛ ɛbɛbie na ɛbɛhia. Nti ɛsɛ sɛ me ne wo nyinaa yɛtena ase dwene ho. Ɔsɛ daabi, ɔna ne mmaa na me deɛ ɔnni hwee yɛ. Ɛna ɔne me nni hwee yɛ. Ɛna mso na instance wɔde kan yɛ nneɛma bi ma mehuu sɛ mental no something is wrong with her but. Ɔyɛ ɔyɛ yi ɔyɛ abɔdamɔ ho. Oh kyerɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ɔba bi wu na ɔreka sɛ ɔte w'anim de wohu sɛ ɔyɛ nice woman paa but sɛ wo ne no di nkɔmmɔ kɔ akyiri a wohu sɛ nneɛma bi nkɔ yie nti menu ase sɛ ɔfrɛɛ me na nsɛm a ɔkeka kyerɛ m'adeɛ koraa san yeraa koraa kurom hɔ me kasa bi a mede kasekase me nneɛma nyinaa yerae nsɛm a ɔkeka no me cool no down. Abraham yɛnhwɛ yɛnhwɛ yɛmmra nkwadaa no deɛ no so still mekyerɛ sɛ wonim baabi a nkwadaa no kɔ sukuu? Nkora no deɛ ɔno na ɔse ɔno baabi ɔpɛ na ɔde wɔn bɛkɔ sukuu. Enti wonnim baabi a baabi a wɔkɔ sukuu no wɔ ho? Baabi a wɔkɔ no deɛ ɛbi a wɔn headmaster headmaster no na me ne wɔn kasa. Na deɛ ɛte ne sɛ ɔde nkora no ɔse deɛ ɔpɛ na ɔyɛ wɔn nti ɔde ne ebi kɔmaa ne sister ɛberɛ wɔn anka ankyerɛ me. Ɛna me a mekɔ hwehwɛɛ mu kɔhuiɛ na ɔno ne family sisters no sɛ ɔyɛ biribi na mekɔka a na wɔgyina m'akyi. So wahu? Sɛ me na mayɛ mfomsoɔ o, wɔn na ayɛ mfomsoɔ, wɔn deɛ, wɔn nua na wɔn gyina m'akyi. Wɔn hu me sɛ meyɛ Wokae, wokae last time a wode w'ani hu nkwadaa no? Ah, nkwadaa no deɛ, nokorɛ ni, sɛ mɛkɔ mɛtumi akɔ hɔ a, ɛberɛ bi a ɔkaa sɛ memmɛhwɛ wɔn, ɔde me bɛgyinaa Abogu station sɛ ma mensi fie hɔ ma bɛhwɛ wɔn. Nokorɛ ni, baabi a mefiri kwan wa, mebae bɛgyinaa kwan no ho bɛgyee akwadaa yi ne no kasae. Ɛna mesan san m'akyi. Meda kwan mu. Manya kaa koraa ma meda kwan mu. Enti sɛ sɛ meka sɛ mekɔ hɔ a, baabi Woda woda kwan mu. Ɛsɛ mekɔ baabi a mewɔ no wɔ akuraase nti sɛ anadwo no so na ɔno ɔpɔn adwuma a ɔde nkwadaa no bɛhyia me. Enti mebɛgye akwadaa no agogo hɔ sɛ dɔkta no ka sɛ menwɔ hɔ. Ɛna mede sika baeɛ. Megye akwadaa no ne no didi nkɔmmɔ no ara no ɛna. Okay, Abraham na Kantankanka ne no twetwe nkɔmmɔ no yɛ Abraham a ɔwɔ Bible mu na Awurade Nyankopɔn ewiase adin o. Okay, eh, nkɔmmɔ twetwe no bi ɛsa akɔ so yɛmmɔ mfa mfiri hɔ. Na Martha ma memu sa o, eh, ɛkwa bi so no woyɛ kama. Wo kunu nso w'adwene nyɛ o. Ɔno na ɛka. Ada deɛ deɛ bɛn na yɛ ana woyɛ wama no de moto ahwe hɔ mprenu. Na mepɛ sɛ baabi a ɔwɔ no na ebi a mewɔ no deɛ menim baabi a ɔwɔ. Ada nsɛm sei bɛ nsɛm bɛn na wofrɛ no akeka kyerɛ no? Bɛrima no mehunu sɛ ɔkasa firi yaw mu paa. Me mefrɛ no a me me ne mma no a ɔnhwɛ wɔn na mefrɛ no a mebisa no sɛ nti wo te hɔ wodidi a wawo mma a wonhwɛ wɔn no me mente aseɛ o na ɔka kyerɛ me sɛ mempɛ sika biara ma no na mempɛ sika biara nto hɔ ma no sɛ ɔma Ok yɛnkɔ na yɛnkɔtie ne nne no ɛtɔ so mmienu no. Da bɛn na wode w'ani huu wɔn? Oh, akyɛ kakra, akyɛ kakra, ɛbɛdi bɛyɛ mfeɛ mmienu de abɛba. Bɛyɛ 2 years deɛ wohuu nkwadaa no da? Daabi. Abda wowɔ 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 Ghana wowɔ Ghana ha yi ara? Mpakyɛ wo se? Mese wowɔ Ghana ha yi ara wonkɔ aburokyire na ɛkɔ bɛyɛ 2 years w'ani nhuu wo mma? Oh, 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 daabi, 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 mentu kwan nkɔ aburokyire nkɔ baabiara. Me village hɔ ara na mewɔ. Ɛma wodidi a ɛyɛ wo dɛ? Mpakyɛ wo se? Wodidi a ɛyɛ wo dɛ? 2 years nie w'ani nhyee wo ba so no wotumi twa fufuo to nkwan mu di we nam ɛma no yɛ wo dɛ woyɛ okay. Mepakyɛw me sɛ mete ha yi sɛ bi nipa deɛ sɛ woyɛ dɛn a ɔbɛtena ase ɛneɛ sɛ bɔɔdeɛ na tutuku a wobɛdi sɛ me so deɛ mewɔ no ɛsɛ mma so di bie ɔno nso ɔma akwadaa no aba me nkyɛn me nso ɔma me nti fie hɔ na mehia no a me memfrɛ no phone so me nso ɔyɛ adeɛ bi a Wohu sɛ. Ɛkɔ kɔfa ɔhaw ade abrɛ no ɛberɛ bi ɔyi saa me nneɛma ma mekɔ report no wɔn se makye no atom nti me mempɛ sɛ biribi a ɔbɛyɛ no mɛsosɔ no so ama wakɔyɛ biribi a ɛbɛha adwene. Wei nyɛ nsosɔso asɛm. Me mekyɛ akwadaa no hwɛ mu asɛm na meka yi. Na kyerɛ sɛ asɛm no tiawa ara ne sɛ nneɛma nkɔ yie, woakɔtena akuraase nti wo ho kyew nti akwadaa no hwɛ no ɛnkɔ yie, nyɛ saa? Oh, wɔ, wɔwɔ mu a mesɛnde no sika. Ɔtumi, ɔbɛtumi a, sɛ ɔbɛtumi aka deɛ ɔpɛ biara, akeka deɛ ɔpɛ biara sɛ mensɛnde no sika a. Mepatɔ, five, five, 500 cedis no, wo sɛnde yɛ adi sɛn? Mpatɔ sɛn? 500 no a na woka no, wo sɛnde yɛ adi sɛn? Me sɛnde 5 million, me sɛnde two, two, two months ago. Two months. Two months ago no, ahaa, na menim sɛ ɔbɛfrɛ me akasa bi a, me nsa aka na ne nsa nka, nti me deɛ menim sɛ me nsa aka. Mente Yɛn nyinaa yɛretie som pa. Ɛnti me tiri de, sɛ wablɔko me koraa mpo, nti me mefrɛ no ɛnkɔ. Nti no a mebisa no sɛ, ah, mede sika soma obi sɛ ɔmfa mmra ɔde aba a, ɔse ne nsa nka sika biara. Nti seesei no, wo ablɔko me yi, na mentumi ne wo nkasa yi, na wo nso soma me mma fie hɔ yi. Sɛ kakra na menya a, na mede fofofo kaa, sika no koraa so bɛte. Abraham. Nti ɛsɛ sɛ Mpatsɔ sɛ. Abraham, wo nkasaa no mu no, woda so paataa. Meboa? Oh, me deɛ na anka mepɛ no sɛ makɔfa na na wo, me kasa nka megyaa no. So wahu, na makɔfa foforɔ. Metu ani ne. Mekyerɛ sɛ, nnɛ yi a wo ne me rekasa yi koraa no, woda so paataa. Oh, yes. Hmm, meda ase sɛ woaka saa nokorɛ no. Na wonim sɛ yɛde nkuto na ɛdɔ mpɔmpɔ ma ne pae? Ɛyɛ nokorɛ. Nkwadaa nkwadaa yi hwɛ yi nkɔ yie yi. Sɛ ataa wɔ ɔdɔ bi ma wo a, ɔba ɔbaa biara dɔ ne mma. Nti woyɛ bɛrima koraa no ne sɛ wopɛ sɛ wo yere dɔ wo mmɔ a, dɔ wo mma. Wodɔ wo mma a, saa deɛ no nti wo yere koraa so bɛdɔ wo mmɔ because ɔbaatan biara dɔ ne mma. Ne nsono ne nsono so na ɛyɛ ne mma. Ɛyɛ nokorɛ, ɔpanin, sɛ wokasa yi, wo ne me kasa kama, mɛtumi atena ho, sɛ ɔmpo menni w'anim, sɛdeɛ ɛbɛyɛ den mpo sɛ sɛ mpo kɔ atia wo, na anka mepɛ sɛ meba ne wɔn a mete, me ne wɔn teɛ. Nso sɛ ataa no bebree bɛn na wɔ sukuu no ho, wɔn sɛ ɛda yɛwɔ hɔ no, akwadaa no bi yɛ mfomsoɔ ma ɔprɔbo ayɔn de hyɛ abɔfra nti, ɛma m'adwene mu yɛ me nakakra sɛ ah, Sɛ wo ba yɛ mfomsoɔ a, sɛ nka ebia dabi wotwa no abaa pɛ anaa ne kakra a, tumi de ayɛ nsi. Ebere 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 mɛsrɛ sɛ pɛ sika na fa sɛnde nkwadaa no. Bɛyɛ two months ago no a woreka no, 500 no fine ne nsa kan. Pɛ bɛyɛ thousand anaa 1500 na fa sɛnde nkwadaa no. Why? Mpakyɛw, seesei ara yi a meka sɛ sɛ meka sɛ me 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 mehyɛ wo bɔ sɛ mewɔ thousand anaa 1500 nti a, mentwa ntorɔ. Mate. Yɛn nyinaa yɛretie som pa. Sɛ meka sɛ merebrɛ wo 1005 seesei yi a na merehyɛ ɔba meretwa ntorɔ. Kosie nkosi, kɔdɛ nkɔda. Martha, nea ɛsɛ mmerɛ bi wo plɔgo iron de hyɛ wo ba baako. Mepa kyɛ ɔboa. Ɔboa? Ɛyɛ asɛm o. Gyaa a magyaa na mesɛ metumi ne no ntena bio. Seesei ɔno nso so ɔpɛ wo? Me nso mempɛ no. Ɛɛ asɛm pɛ nipa yɛ yɛngu awadeɛ o. Ah, me me nwale ɔnwale mi o. Me me mpɛ no. Sɛ ɔbɛbɔ kɔkɔɔkɔ. Ɔbɔ kɔkɔ me me mpɛ no. Me Ɛɛ Martha yi, Abraham mmerɛ bi ɔbɛpaa wakyɛ ɔgyee no toom. Nti ka yɛbɛsrɛ sɛ ka deɛ ɛtɔ so mmienu wodeɛ gye no na ka monhwɛ nkɔdaa no. Dabi. Ada sɛ me ne no tena bio mu, ada sɛ baako bɛwu, anaasɛ biribi Ah, yɛbɛhwɛ sɛ baako nwuo. Dabi, mempɛ no ara paa na mempɛ no, mempɛ no, mempɛ ne suban, mem, kyerɛ sɛ ne life no ara mempɛ no, efisɛ ɔnyɛ barima a wotumi ne no tena ase fa adwene, ɔno ɔfeel sɛ ɔyɛ panyin sen me, nti me deɛ memmɛka no ɔmfa, ɛna ɔno nso deɛ ɔbɛka no memfa, efisɛ da biara n'adwene ne sɛ adwene nni ɔbaa tirim, nyɛ ɔbaa na obetu no fo. Martha no wadi mfie sɛn? Mepakyɛw, mekɔ 47 years. Ɛna eh, wo kunu dadaa no nso adi sɛn? Mm, no bɛnya bɛɛ, ɔkɔ bɛɛ 60 o sɛ. Ah, na kyerɛ sɛ neɛ n'ani afi. Mm. N'ani afi. Eti mpanifoɔ ba mu ne yɛ ba mu koraa no a still a wompɛ no. Mempɛ no. Ah, yɛka. Ɔmena Asamoah. Ɔfosuo meda ase. Um, uh, me nna. Sɛ asɛm deɛ adwene na yɛde ti asɛm. Ɔde tenten nyinaa wɔn nsa akwatia. Wai. Yo, o ba. Ofosuo me yɛnkyɛ yɛ tie fo. Kwaku ma ne nhaw, ma ne nhaw. O me wɔ mu deɛ ɛɛ owusu no ɛɛ ɔnhwɛ nneɛma bi yɛ. Mm, kwaku ɛɛ fa ma ne nsi yɛn a. Ɛɛ firi sɛ kwa bi so wadi nkyene kyɛn no. Nti mma mma biribi amfiri kɛtɛma so ma wɔ pani. Wai. Mm. Wo pani mu a. Mm, Lumba na ɛka yɛ. Hu pani atwa ne salute. Mm. Wonya nyini yɛ nsra kwatia. Saa na teɛ. Mm. Tena wahwe ansa. Oyiyi akyire. Na na ɔyale yɛ wama. Na me mete ayɛ adwuma. Saa na teɛ. Saa ne teɛ. Hmm. Ebi ɔnante yɛ a ɔte hwee yɛ mede meka ne twam. Adwo. Saa ne teɛ. Mm. Awɔfo soɔ bɛrima. Mm. Asɛm wɔ yɛn hwɛ yɛnkyerɛ yɛn atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a wɔtie yɛn ne yɛn atiefoɔ nso a wɔtie yɛn. Awadeɛ no asɛm yɛnyi mfiri mu. Wɔn mmienu awadesɛm no sɛ yɛbɛka bɔ yɛnyi mfiri mu na yɛnhwɛ nkwadaa no side no ɛmmoa. Ɛnyɛ yie. Dabi dabi dabi. Watwam. Emu nneɛma no nyɛ. Ɔbaa yi pɛ ateteatetɛ. Ɔbaa no situation a ɛwɔ ne mu no anaa tebea no a ɛwɔ ne mu no. Sompa FM. Sɛ seesei koraa no mɛ advice no sɛ sɛ ɔnya barima foforɔ a ɔnyi saa ɔnte so anaa ɔnyi mfiri ne mu. Saa ntetɛntetɛ mekɔhwɛ no ɛna wanto medi n'akyi medi ne ntɛ wanhwɛ a ɔbaa kɔnya amane. Ah phone deɛ wamfa bi wane phone deɛ ɔntaa Na me mfa. mekyerɛ sɛ phone koraa ɔfaa koraa nka ɛbɛta than sɛ wɔɔkɔ a ɔtetɛ wokɔ yi na wokɔ wokɔ wui a. Mm akwaa bi so. Nti saa awade ɔne ne kunu no awade asɛm no awadeɛ no yɛnyi mfiri mu na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a nkwadaa no bɛrima no bɛhwɛ nkwadaa no na obiara atena ne baabi. Ofosu ɛduru mmerɛ bi a separation no ɛduru mmerɛ bi a ɛhia o ɛwɔ kwan bi so. Sɛ barima asetena mu no ne ɔbaa asetena mu no, ɛduru mmerɛ bi na nteteɛ kakra ba mu a, ɛyɛ a na ɛboa. Aborɔfo taa yɛ saa, na ha na yɛntumi. Aborɔfo, ɛduru mmerɛ bi a, ɛtumi ma wei kɔtena ha kakra, hmm, kɔtena ha kakra ne ama wo time. Sa, sa, fa saa time kɔhwɛ wo mma. Saa time no, ɛni kwa sɛ sɛ wokɔduru hɔnom a, sɛ ɛyɛ 2 o'clock, ɛni, ɛni kwa sɛ ɛbɔ 2 5 anaa 2 1. Sɛ ɛbɔ 2 1 wɔ hɔ a, wobɛnya asɛm. Te sɛ ɔbaa no mmom, ebi a ɔpɛ w'asɛm na wanrepɔto wo. Nti separation ɛduru mmerɛ bi a ɛyɛ. Ghana ha no yɛ a na yɛpɛ yɛnka mmom yɛnka mmom ɛno na katakyɛ ɔbɛrima wɔte aseɛ no ɔbaa bi awadeɛ a na ɛkeka na asɔfofoɔ ɔka na kuromɔfoɔ mpanimfoɔ ɔka ɔbaa yi sɛ me na meda gya no ɛna menim sɛ the way a mesi teɛ nti me kunu ɔsɛ oo Nkwadaa no nti. Nkwadaa no nti ɛsɛ kɔ bɛrima no yɛ afuo ma wɔ ɔbaa no yɛ akooko a ɛduru nsiwa Na ɔbaa no de aduane rekɔma barima no wɔ afuom. Ɔduruu asɛm a wɔka adeɛ kyeeɛ no, barima no, saa ne bo afu. To ɔbaa no rekɔ afuom, ɔde ɔhuiɛ sɛ barima no kuta sikan, kooko nsiwa no a wɔde ama ɔbaa no, wɔretwa gu. Bow, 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 bow. Ɛhɔ ara pɛ na ɔbaa no yɛ fast na ɔsan n'akyi na ɔkɔ kɔbɔɔ mpanimfoɔ amaneɛ sɛ adeɛ a makɔhu ne sɛ me kunu kura hu me a, the way ɔsi twa me kooko no to gu no, Nka me kora nka ɔbɛdwe me saa pɛ. Mpanyinfoɔ ante ase oo ɛnyɛ hwee kwaapaa na adɛn na ayɛ saa kwaapaa abɔ mpaeɛ. Wɔn wie na wɔn kɔ da wɔn deɛ ho ɛho dwo. Na wɔn san ka kyerɛ maame no sɛ ɛnyɛ hwee. Anadwo na ɛtere kaeɛ. Ɛna ɔbarima no yɛɛ n'adwo sɛ ɔbɛku ɔbaa no anadwo. Kikirikikirikiri ɛnyɛ ɔbaa no ahoɔden nyame na ɛyii ne firim. Na ɔbaa no bie pono na mmirika. Ɔde guu no so a wannya no no, ne ba baa a ɔda mpa no anim sei no, ɛna ne bo fuiɛ nti no, ɔbɛtwitwaa akwadaa no kuu no. Adeɛ kye wɔn a wɔkɔɔ mfuom no, wɔhuu sɛ mogya retene fa ɛpono no ase. Wɔkɔbue a, ɔtwitwa ne ba no, a kyerɛ sɛ wannya ne yere no anku no nti. Ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, awadeɛ Sɛ sɛ a na wɔn se mekuta dɔm a mede twa awadeɛ. Nyɛ saa o, hwɛ awadeɛ wei, wɔn mmienu awaleɛ no, yɛnte, yɛmpam awale no koraa ma no nkɔ zoo na gyata bi nkɔkye no. Na yɛnhwɛ kwan a ɛbɛfa so a bɛrima no ɔbɛhwɛ nkwadaa no. Nkwadaa no, wɔn wɔ fɛ sɛ wokɔto wɔn wɔ ha. Na ɔbaa yi, ma menka asɛm bi kyerɛ wo. Adeɛ wei, ɔbaa, mmaa ne mmarima, montie saa adeɛ wei yie. Wo ne ɔbarima tena Akwadaa no a wonyinsɛn no no, ɛwa ho twe mpena hu ɔbaa no suban, barima no suban. Awadeɛ no, ɔbaa no nyemyɛ no, getting to 9 months, ɛnyɛ so easy. Deɛ ɔde wo yɛ wo nyinaa wohui. Wosan kɔɔe. Ɔwoo baako, ɔno woo baako no, hwɛ kwan a ɔde wo faa so. Nipa nhwɛ akyire, but yɛhwɛ nnɛ. Obi a ɔte wiase bi adi kan hwɛ akyire. Ɛnnɛ deɛ deɛ yɛwe o, but hwɛ ɔkyena. Yɛ a na nipa yɛnhwɛ ɔkyena, yɛhwɛ nnɛ nko ara. Wo ne ne woo baako na ɛnkɔ yie no, madam, ah, adɛn na ɛsɛ sɛ ɔsan tena hɔ? Tu, tu no koraa no, emu san twee, deɛ ɛtɔ so tre, tie o, ɔno koraa wo san kɔgyee no. Ɛduru mmerɛ bi a me mma nti, me mma nti a monto ntwene. Me na meka kyerɛ mo, ɛduru mmerɛ bi a me mma nti, me mma nti monto ntwene. Na wankasa wo na ɔda agya ho wɔ kwan bi so. Hwɛ, ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, nipa ho, sɛ wodwane a, ɔn, na wogye wo kra nkwa a, ɛyɛ dan sɛ tena ho tena ho na ɛkɔwu. Ɛna ɛtɔ so tere, ɛno koraa no wo fie ɛna wosan gyee bɛrima yi. Ɛna ɛtɔɔ so tere. Hwɛ kwan a wɔde wo faa so na me ɛyɛ me nwanwa sɛ Ghana me nim deɛ mo mo kan deɛ na me ni hɔ but deɛ mo ka na me gyina so. Barima yi de wo akɔ police station akɔtwa ntorɔ kakraka ato wo so sɛ wo di awuduro agu ne hyetɔ mu. Te asɛm wɔ yi o. Sɛ country biara nka nsa na ɔbɛ ɔbaa yi ɔbɛde ne ho no na nka wabrɛ. But Ghana yɛne protocol na ɛte nti. Ɛna apolisifoɔ no test ade no hwɛ wobusaa no na ɔsɛ ampa sɛ ɔde guu mu. Ɔde guu mu no ɛna ɛhwɛɛ mu ɛna ehuu sɛ wowɔ ɔbaa yi wo so wobɛdi nse ayi police station yɛdi nse. Ɛyɛ mmara na ɛkasa ɛnyɛ nsedie. Ɛna mo kɔɔ yɛ na ɛkɔ wie sɛ apolisifoɔ no ahu sɛ ampa wuduro wɔ mu ɛna ɔma hwɛ hu sɛ ɛnyɛ ɔbaa yi ɔbɛrima no deɛ na ɛde yɛɛ no. Ah ɛde asɛm na ɛkɔ so wɔ Ghana ɛdeɛ na ɛde yɛɛ no. Enti seesei a sɛ yɛhwɛɛ mu no ɛna ɛka ntrɛ biara na yɛhuu yɛ na nka wowɔ ɔbaa yi ma mehu sɛ sɛ saa mmerɛ no nka wo baabi a wohyɛ nka ɛnɛ wobɛsan nna wo tere na saa bɛrima wɔ sɛ wosan akwadaa ma no bɛfa wo ɛduru mmerɛ bi a monyi so mu box kakra maame me deɛ deɛ mpɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ aberanteɛ no sɛbe wakasa ne kasa a wɔka onim nkɔmmɔ di paa wotie ne nkɔmmɔ ɛyɛ ɔkasa mpanin kasaa na enwie pɛyɛ. Mfie num na sɛ mfie nson ni a sɛ mfie mmienu even one year koraa wonhu ba daa. Nanso yɛnhwɛ nnoɔma bi nso wɔ hɔ. Maame bɛrima yi bɔɔ kwaadu bi sɛ wɔse me Ofosuo sɛ ɔbaa me ne wo na asɛm koraa ba ntamu na wose mebɛhwɛ me ba na ade akwadaa no rehyia me a why? Wode no rehyia me baabi te sɛ deɛ wɔreka yi o. Maame sɛ ɛte sɛ ɔsɛ nte sɛ mesɛ ɔmaa ho kwan. Now yɛhyehyɛ nnoɔma. Ɛnnɛ mo asɛm yi, yɛrehyehyɛ nnoɔma, nnoɔma bi ahwie agu baabi, ɛnne yɛbɛhyehyɛ nnoɔma. Sɛ aberanteɛ no, sɛ ɔba fie hɔ na sɛ moyɛ no kaakae deɛ a, ɔde sika bɛfa he? Aberanteɛ no reba fie hɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ ne ba, na wotam akwadaa no de no bɛhyia no kwan so a, sɛ mprɛ aduasa. Asɛm no de nti na meka sɛ mo awadesɛm no, yɛnto ngu baabi. Because wei yɛka yɛka, wei ka asikyire, wei nso ka ɛwoɔ. Nti me me deɛ mese awadeɛ no, eh, pillars na ɛsusuom no, sua ho no. Okay. Wei koraa nyɛ awadeɛ. But ɛkwan bi so no nkwadaa ba mu but ɔdɔ asɛm no a ɛwɔ mu no ma obi ankyerɛ sɛ ɔkɔka ɔmo mmienu abɔ mu da ɛnyɛ yie but better sɛ bɛrima na ɛsɛ hwɛ na nkwadaa no saa interval sɛ da mu na so dodo 2 years wo deɛ ɛmfa sɛ wɔtwa ntorɔ kwan ne wo deɛ 2 years kwan is too much. Nkwadaa no bi deɛ maame brɛ ho ase ne bɛrima no nhwɛ ne mma no deɛ wɔka sɛ ɛte sɛ ɔnte sa o yɛn deɛ ne bɛdi akyire ne ɛhwɛ sɛ ɔbɛtumi sika a na producer ɛka no ampa ɔnya a sɛbe obi a na ɔsum fidie a ne yere de ne kɔɔ court wɔse sika pɔtee kɛseɛ sɛ deɛ menya na mmom mehwɛ me ma kɔ judge busa sɛ ɔhwɛ ne sɛe wɔse oo mesunsum fidie musa nsɛ da biara no memfa nnam ne nkuruma ne ntoosi ne adeade bɔɔdeɛ kusi abasa memfa mmerɛ no ɔbansan judge ne sɛ na sɛ ɔhwɛ no because sika ɔde brɛ wɔ aduane. Ebia saa 15 million ayi a producer ɛka yi, me wo busa me a mennya. Nanso, ebia barima yi wɔ kwan bi a ɔbɛfa so a ɔbɛdidi ama ne ba bi adi. Maame, ma ho kwan. Yɛ maame yi, sɛbe koratwe bi wɔ ne mu. Mɛsrɛ, brɛ ho ase wɔ kwan bi so. Wo mma mmiɛnsa ne wanya wɔn, sɛ wohwɛ na w'akoma ntumi mmarima bio mu a, mesrɛ wo, biri wo mogya ani na fa hwɛ wo mma. Na ɛnte saa nnɛ, kaa no a aba no, ɛho petrol na ɛdɛn? Yɛde gu mu no. Maame, wate deɛ meka kyerɛ no? Awadeɛ asɛm de ofosuo mo mo wei mo obia nkɔka biribi mmom. Yɛnto ne nyinaa nto ngu. Ɔbaa nkɔ ne baabi, bɛrima nkɔ ne baabi. Mmom akwadaa no ɛna ɛsɛ yɛne bɛrima yi ɛkasa sɛ mfie mmienu sɛ one year koraa na is too much. Na ɔhwɛ na maame mmerɛ ne ho ase. Na kwaku no se maame ɔntumi nware biem anaa? Mese sɛ ɛba sɛ saa tebea no ɛwɔ no wɔntumi a ofosuo mmarima yɛ aba yɛ ho nwo o. Because sɛ maame ka ne plot da kwa ho. Anka da kwa ho. Ɔn ɛyɛ ofo so wɔnsua nkamfo wɔ obi afidie mu aboa wo sane no. Oh yɛ yɛ nyɛ saa. Oh ma me busa. Mese ne plot da kwa ho. Mese mate aseɛ na me me kyerɛ sɛ. Plot da kwa ho deɛ. Oh ɛyɛ. Amanfoɔ hwɛ. Amanfoɔ hwɛ na me me kyerɛ sɛ. Plot yi da kwa ho. Wo wo deɛ ɛnyɛ wo na ɛkɛɛ sɛ ɔka saa asɛm wei wote adwuma Oh dabi kwaku na dɛ me ni ani. Oh menka menka bɔne ntia wo. Yɛ nye ma no nsi bɔne. Me me kyerɛ sɛ wɔnsusua. Mese maame na sɛ wo wo te a wahu no. Oh ɛyɛ. Plot yi na kwa ho. Eti na meka sɛ ɛyɛ. Eti wo mmom na wo se. Oh. Ɛka ɛbɛyɛ a moanware bio. Paul tu so da kwa. Meka kyerɛ no sɛ, tebea no a ɔwɔ mu no, anhwɛ a na akɔgyaa ne wuo. Sɛ wonim deɛ meka, Ofosu, hwɛ, ɔbaa biara a wotetɛ wo kunu, wo kunu wokɔ ha na wodi n'akyi, wo kunu no hwɛ, ma menka asɛm kyerɛ wo, kaa kwan wobɛtwam, wo Nyame ampata a kaa bɛbɔ wo because adwene no a wode kɔtetɛ wo kunu no, adwene no a wode twa kwan mu no, ɛni hɔ. Tie saa asɛm no o, wotwa kwan mu, wo kunu, wɔn de wɔɔkɔ o, ɛna wokɔtetɛ no. W'adwene nyinaa ne sɛ wo kunu kɔtwe mpena nti wotetɛ nti wo mind no a wode twa kwan mu no ɛni hɔ. Bɛte paw. Paw. Nti na mekasa kyerɛ no sɛ sɛ ɔso ɔbɛware bia mu a me ne no nni problem. Okay. But ɛsɛ sɛ ɔte ne nnoɔma so. Na mmom saa na wɔde rekɔ deɛ ɔfɔsuo Nyame ampata a ɔbɛkuta hwehwɛ agya ne ma no hɔ. Okay. Nti better wɔnni bɛrima no akyi. Sɛ ɔbɛware bia mu ampa te sɛ deɛ woka yi, ɛf, ɛ, asase no a ɛda kwan ho deɛ nka ɛyɛ. So, nanso wɔnsusu ankamfo obi afidie mu aboa fo so, ɔnhwɛ yɛ asan ne ha. O, Kwaku, Yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛwie, yɛbɛsane Kwaku, obi aboa. yɛwie hɔ, yɛwie hɔ. Ɔbaa yi hu sɛ biribiara ɔwɔ bi. So ɔte aseɛ? Nti na wobusa barima no sɛ wonya na wopɛ? Ɔse koli. Na mmom ɛsɛ sɛ ɔyɛ ho adwuma. Nanso seesei no me deɛ megyina hɔ sɛ Ɛnyɛ me na ɔpɛ no. mebusaeɛ o. Oh, wo na, Wɔwu so se Ah, ɔwusu, yɛde ɔwusu. kuto na ɛdɔn mpɔmpɔ. Ɛdɔn mpɔmpɔ, mo, Nti mo. deɛ kwan na wɔfa so a wɔbɛdɔn Mo, no? ha. So ate Ɔdɔn no, aseɛ? mpɔmpɔ a wɔdɔn ɛnnɔn. Emu nyɛ asensene, ayɛ sɛ nkruma asene. Wode yɛ biribi a ɛnyɛ yie. Nti deɛ mpɛ sɛ me deɛ megyina ha meka ne sɛ, mese awadeɛ wei ɔbaa yi monkɔ biom, barima no nso momma biom. Mmom yɛnhwɛ akwadaa nkwadaa no adidie mu, ɛno na ɛhia because seesei no ɔbarima yi ɔbaa yi kɔ awadeɛ no yɛmmusa sɛ anaa ɔkɔ mprɛntwe na ɛkɔdane nkwadaa mmienu baeɛ no awa ewuo no koraa baeɛ abusua bɛsee no. Wɔn a na ɛkɔ ɔkɔɛ nso no na ɔkɔsɔɔ cash. Cash yi nso yɛ saa wɔ ɔbaa yi ara. Ma menka asɛm kyerɛ wo. Ɛnnɛ wo so wobɛfa bɛrima na nko ara wobɛnya wo nko ara wo deɛ a, ɛnnɔɔso o. Maame nso wotie me nua baa yi, n'akoma no ntimi. Ayɛ ɔkɔ no pɔpɔ no nko ara. Ɔpɔ no nko ara. Kumasi akɛntɛnhyia nso ɔma yɛ kakraka. So ahu? Yɛyi gu w'aduane so a, woanwe a wo nko ara wontimi. Enti deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ wo ne sɛ w'akoma ntimi a, Nti ka obi ɛyɛ bi ma no better. anka ɛbɛboa no. Oh, na nnɛ deɛ ma menka asɛm kyerɛ wo fosuo. Hwɛ, yɛse ka asɛm kyerɛ adamfo, na mmom ɛnsɛ damfo ko. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Ɛnnɛ, sɛ wowɔ kunu, wowɔ yere anaa wowɔ boyfriend anaa kunu, na sɛ wɔkɔfa ɔbaa bi ka ho a, wo na ne no awo a, wopɛ w'adeɛ yie a, ka w'ano tom na hwɛ wo mma. Me na meka kyerɛ wo. Okay. Sɛ bɛrima no hwɛ wo nko a, ka w'ano tom. Wo na awo me. Ah, ah, maame, gye adeɛ hwɛ, mese, pɛ ɔbaa bi, wo na awo me anaa? Ah. Kwaku. Oh, aberewa tia n'ano ɔkan sɛ waba a sɛbe wohwehwɛ wo kunu fon so, ɛnyɛ wo nko ara wo dea, wanka. Ɛhe na afei deɛ bɛnti ɛdeɛ na wɔbɛka bio. Asɛm no ɛno ara na menam ho yi. Eti maame, maame ntu fo, Kyerɛ sɛ maame tia ni biribi a ɔbɛka no nnɛ. Ah, na ɛdeɛ na wɔbɛka. Asɛm n'ano ani ɛna ɛwɔ ha yi. Wɔse ɔbaa sɛ wotena ase chat no ni. Wotena ɛ ayi stroke 999. So wɔse ɔbaa wotena ase na sɛ wowɔ wowɔ kunu na wo kunu kɔdware, wo kunu ɔkɔ na wotetɛ no a, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Ofosuo, yɛ a wokɔ akɔwu, w'agyapadeɛ hwɛ nkwadaa egu ɛte hɔ, egu kama kama kama, bɛrima no na ɛsɛ ne ne kasa na ɔhwɛ nkwadaa no na ɔgyaa deɛ ɔyɛeɛ no, na maame nso ma ne ho kwan na bɛrima no mmra fie mmɛhwɛ ne mma. Ofosuo, me me ne wo na sɛ meba wo fie na wodidi m'atɛm, wotu nsuo gu me so yɛ me a, mɛyɛ dɛn na maba? Ah! Okay. Sika ɛhyɛ bɛrima bɔtɔm no, ɛyɛ maa mo deɛ o, wodi m'atɛm a memfa ma wo. Me sika hyɛ mbɔtɔ ɔbaa wodi mata memfa ma wo. Ɛnyɛ wo dea, wo na woo me. Wo na woo me na wabɛyɛ me saa. Mmaa me bebrebe a yɛawu yi, ɛfiri saa nnoɔma no, ma bɛrima no ho kwan. Awadeɛ no yɛbaa asase yi so, yɛteɛ no nto ntwene baabi. Manya ne wawo. Ma ho kwan na meba wo fie wodidi matam. Mefrɛ wo fon a na woyɛ me. Mmaa bi ano ɔya. Enti deɛ mpɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ mese maame yi sɛ deɛ bɛrima no ka ɛte saa a ɔma ne ho kwan na ɔhwɛ ne mma. Awade no asɛm deɛ yɛnto ngu. Okay. Mawie, I rest my case. Aberewa tia. Ɔmo nso nni biribi aka nnɛ. Mewɔ biribi ka, adɛn na menni biribi aka? Adɛn nti na menni biribi aka? Yɛntie o. Mewɔ biribi ka na ma memfa afutuo mma me nua baa no ansa. Ɔmono Asamoah kaa sɛ mekae, aane mekaeɛ. Ɔbaa sɛ bi Wote hɔ a wopɛ sɛ wunya akomayareɛ. Ɔbaa sɛbi wopɛ sɛ wunya adwenmuhaw. Ɔbaa sɛbi wote hɔ a wopɛ sɛ wo ho dwan woɔ na w'abrabɔ yɛ basaa, w'abrabɔ yɛ sakatuu sakatuu sɛ kan tete baatan dan mu no. Wo saa baa no na wo kunu fon da hɔ a wobɛkɔ akɔ fekyere fekyere no. I am telling you the truth. Wokɔfa fon no wopɛ dɛn wɔ so? Deɛ wopɛ no wo nsa bɛka. Sɛ wohwɛ sɛ wo kunu no ɔwɔ ɔwɔ girlfriends bi wɔ hɔ a, wobɛkɔ nso na ɔwɔ girlfriends nso wɔ hɔ. Wobɛhu na pictures a nude pictures a yɛasɛnde sɛnde ama no no, wo nsa bɛka. Wobɛhu afei na de ɛyi broken heart no, w'adwene mu nyinaa ayɛ ose bebrebe, wobɛnante from here to ɛyi Ɛdwoso nso na wonnim sɛ wonam fam. Woate deɛ meka no? Wokɔpɛ dɛn wɔ phone no so? Da biara mese ɔbaa, sɛ wohu sɛ wo kunu koraa mpo no ɔreyɛ mmaa asɛm a, what you have to do ne sɛ, wo nso no wobɛma w'ani abere w'adwuma. Get busy of yourself. Na yi w'adwene firi barima no so, dwen w'ankasa wo ho, dwen w'apɔmuden ho, dwen wo nkankorɔ ho, na dwen wo mma ho, sɛ Nyankopɔn nso so ama obi a wo ne no de wɔn aba wiase a. Worekɔdwen barima no ho akɔhwehwɛ ne fon so, wo ne ɔbaa no rekɔko anaasɛ worekɔyɛ no dɛn? Wo ne ɔbaa no morekɔ akɔko anaasɛ worekɔyɛ no dɛn? Wote hɔ na barima reyɛ m'asɛm a, ɛnyɛ no ara sɛ wo nso so woyɛ. Mese da biara no me, Sɛ mihu sɛ Nana Abu asia ma ɔyɛ m'asɛm a, mɛma m'ani akɔ m'adwuma ho na mapɛ bosea bi akɔtɔ nku papa bi na masra ayɛ kama na madidi kama. Wo deɛ sɛ mehwɛ na aduane koraa mpo nyɛ m'akɔnnɔ a, mɛkɔ akɔtɔ mogyaduru anom. Mɛdidi by force. Wo deɛ m'afu nyɛ kutuu, me to nso bɛyɛ kakraka kama. Me baabiara nyɛ kɛse. Ɛba saa a, me kosua kumaa koraa mpo nso bɛyɛ kɛse kama. Barima bi hu me no ɔno nso so hwɛ na mehwɛ na sɛ mentumi na mefene ho a, Ohu me a ɔresom ɔhu sɛ nam nam na ɔresom no ankɔ ankɔnya deɛ ɛtare hɔ. Obi tumi dwene barima ho a na ne bɛɛ nyinaa yɛ ketekete na afam te sɛ yafunu afam. Adɛn? Deɛ na ɛha wo? Ɛdeɛ bɛɛ na ɛha wo? Ɛnɛ mmarima no aba no, yɛ a na wɔn sɛ mmaa no pɛ sɛ bi mama memfa nsi kɔte kɛseɛ, momfa nkyɛ me nananom. Saa na ɛyɛ mmaa no ka, yɛsɛ ɛna wɔn mpɛ kɔte ketewa. Saa nso so na mmarima no bi ɛna wɔn mpɛ dwɛ ketewa, wate? Yɛka asɛm a, ɛyɛ a na modwene mmarima ho. Ɔmena Asamoah, nokorɛ na meka no, obi tumi gyina ara na wafɔn ara na ne bɛɛ nyinaa yɛ sɛ ketekete na ɛyɛ nkasɛɛ nko ara na ɛbɔ hɔ. Na wo barima no, ɔne wo da koraa mpo a, feelings bɛn na ɔbɛnya? Yɛreka akyerɛ mmaa no, gyae teteatetɛ ne anya hwaniwhani. Mmarima no nnɛ sɛ wɔn nnyae teteatetɛ, wɔn nnyae ɛyi ne anya wɔn hwaniwhani a, mesrɛ wo, sɛ wohu sɛ wo kunu retwe mpena a, gyaa no. Yɛwɔ asɛdeɛ wɔ fie yie. Ne nya no kasakyerɛ. Nkakrankakra no, ɛ, woyɛ na sɛ ɔntie a, wohwɛ na wobɛtumi ne no atena a, dodoɔ no ara sɛ me ne no abrɛ nti no, memma obi mmɛfa nni. Me na me ne no abrɛ nti no, meka sɛ wo nso wosii so koraa mpo no, ebia akɔtale wɔ obi deɛ ho. Deɛ wode yɛɛ obi no, ɛyɛ a ne yɛnyini a, ɛyɛ a na obi de, obi bɛtale yɛn kunu ho a, ɛyɛ a ne yɛyɛ no. Ɛyɛ a na wɔbisa sɛ, Wosii so wɔ wɔn abaawaberɛ mu no, mmaako mmaako na ebi wɔ hɔ a, ɛyɛ a na wɔnyɛ saa nneɛma no bi a, ɛyɛ a na obi de bi bɛtwintwan wɔn mu anaa de bi di wɔn mu. Enti mereka akyerɛ mmaa no sɛ, sɛ wo ne wo kunu te hɔ o, sɛ ɔyɛ wo boyfriend koraa mpo deɛ, ɔnyɛ wo ho adeɛ. Wote hɔ yi, bɛrima no, ɔnyɛ wo ho adeɛ. Na wokɔ yi a wokɔtetɛ no yi, ɛna anka dua bi da hɔ anaasɛ boɔ bi da hɔ na ɛpatiri wo, ɛna wohwe hɔ na anka woansɔre bio mu a, woduru asamando anaa ano amɔkyew akɔkyerɛ wo gyimi no a woagyimi a ɛwɔ asase so a wode abɛgyina hɔ no. Woate aseɛ? Yɛmfa ataa nko ara deɛ nyɛ ayi. Mmaa dodoɔ no a ɛyɛ saa no, wobɛhu sɛ wɔtumi gya ne mma koraa wɔ dan mu. Wɔse me kunu apue nti merekɔ akɔdi no ntetɛntetɛ. Na abɛba na sɛ aboa tea bi abɛwura wo dan mu hɔ koraa mpo na ɔbɛka wo ba no anaasɛ bia biribi ayɛ wo ba no a, w'ankasa woayɛ nyansasɛm anaasɛ woayɛ gyimisɛm. Ɛda biara meka, mmarima no dua no wonnya no bɛtem da. Woyɛ dɛ obi bɛhwɛ ho. Gye sɛ mmaako mmaako a Yesu Kristo dɔ paa, Nyankopɔn dɔ ne n'ahummɔborɔ paa ahyɛ wɔn ma ne Honhom Kronkron ahyɛ wɔn ma. Ɛnyɛ saa paa deɛ a, wokɔnya ɔmmra Asamoah type sei a, Ebi Awurade Nyankopɔn ne daabi me ne ɔma mate bere mu no ɛsɛ deɛ wonyini. Mewɔ Kristo mu koraa. Yɛda Nyame ase. Yɛda Nyame ase. Ɔfɔ so meka ama no asi sɛ mmarima no me se da bi yɛba yɛne yɛn nananom na ɔmo wale dodoɔ ɛyɛ mmarima su. Obi wɔ koraa mpo a n'akora a ɔne ne teɛ koraa mpo no otumi fa no akɔnnɔ ba tumi ɛma no tumi fa no. Obi wɔ hɔ koraa mpo no a, ɛnɛ obi obi nua, obi yere nua koraa mpo no, adaa ne yɛyɛ discussion, obi tumi fa no. Sometimes akɔnnɔ bi tumi ba nipa tirim a, wei na yɛyɛ no, ɛdɛn mo mpa so agodie no, ɛyɛ bɔdambɔ o. Sometimes no wobɛyɛ biribi awie ansa koraa mpo na wahu sɛ adeɛ yi a meyɛeɛ yi koraa mpo no, manu me ho. Ɛnɛ wode w'ani ayi, yɛfrɛ no sɛn, story bi a ɛbɛda ayi so a na me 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 mekan bie, Western region, papa bi a ɔno ankasa wawo a, Ɔne ne ba awo, ne yere awo nsia o sɛ nson deɛ, nson, ɔsan ne ne nyem baako a ɛba nson, na ne ba panyin, wafa no, ɔne no anyem, wakɔyi nyinsɛn no ato agu ama no, second one asan aba, wɔn kɔɔ baabi a wɔn kɔyi nyinsɛn, yɛsi wei deɛ ɔyɛ ɔbɛwu, ɛna akwadaa no nso sɛ neɛ wɔnyi, papa no ankasa ne tuo a wɔde kɔ afuo mu no, wɔde adua bi akɔ akɔhyɛ ɔno wada hɔ flat, wɔde dua bi ahyɛ no, wɔde ne nan aplɛse tuo no na abɛbɔ ne bo ase ha sɛ anum ama n'akoma ne n'ayi nyinaa apue. Eti akɔnɔ deɛ deɛ sɔre a yɛ a na but ofosuo bɛɛma mmaa no nhwɛ yie mesrɛ dwen wo life ho wankasa dwen wapɔmuden ho dwen wo nkankorɔ ho ɛnwene bɛɛma no ho o wɔkɔ abɔnten a gyaa no ma no nkɔ sɛ wohwɛ kasa kyerɛ no a na ɛnyɛ yie na sɛ ɔbɛgyae akɔ a gyae kɔ tena wo baabi na wo ho ntɔ wo na akɔdi nakyi. na kaa bi kɔbɔ wo, wokɔdi n'akyi na ɔbɛ ɔbaa bi nso koraa a ɔkora pa ɔno, wasi nkɛtɛ sɛ ɔreba abɛgye wo. Wɔne wo ba abɛkyɛ mu tu. Enti wokɔdi nsɛmfo bi wɔ n'anim, ɔbɛtwitwa w'ani so, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ, wo kunu nyam na mebɛsee no pɛ. Barima no nso na ɛkɔsee no pɛ ampa. Enti mereka akyerɛ mmaa no nyinaa, ne yɛn nua ataa asɛm yi abɛn no, yɛde refa ho atu mmaa no nyinaa fo sɛ mmaa no wɔyɛ atetɛatetɛ no, wɔnom nnyae. Na barima tadua no nyɛ ɔbaakofoɔ dea. Wohwɛ na wontumi a, me sɛ mete hɔ na mentumi, me kunu yɛ saa de na mentumi a, ɛyɛ gyaa na mɛgyaa wɔnom akɔpɛ baabi atena. Menyɛ obi a mefi sɛ ebia mɛtumi ne no atena a, ɔbɛyɛ me yie anaasɛ me mehwɛ na mɛtumi a, na nso me ne no atena. Enti yɛnnyae atetɛatetɛ no. Secondly, barima biara a ɔbɛtena ase na watumi de wo to amoamoa sɛ azumaburo akɔ akɔtwe akwadaa de aba wiase, ɔbarima kɔko akwadaa ba wiase, na sɛ woanhwɛ akwadaa no, woma yɛtu wo fo sɛ hwɛ wo ba a, sɛbe w'adwene no ɛnhyɛɛ da nyiniiɛ. Barima, ma wo nyansa mu nyɛ du. Ɛma yɛntu wo fo sɛ hwɛ wo ba. Na daakye, kɛtɛkyɛw barima, da biara na ɔka asɛm wei sei, Yɛse nananom kaa sɛ, sɛ barima tɔ fam na sɛ ɔsɔ abusua mu na sɛ wansɔre a, ɛyɛ a wɔsɔ ne mma, ne dua mu, ne dua no nso ne ne mma no. Da biara mede me se kwan bi a Nyame ato ne nsa frɛ no yɛ mfatoho. Nyankopɔn yɛ adom, ne dua no mma no a ɛbaeɛ no, yɛ na ɔtɔɔ fam no, yɛsɔɔ ne mu nkakra nkakra, ɛyɛ adansedie no bi ano no. Enti sɛ ɛbɛba nso ɔtumi de nkwadaa mmiɛnsa aba wiase na ɔse ɔde ne nua ne nua bi koraa bɛfaa baako kɔɔ Nkran, wammɔ mo amaneɛ. Na nka wohwɛ nkwadaa no yie na wo ne nkwadaa no te yie a, nka akwadaa no kɔ no nka woanhu no. Wote hɔ, ɔbaa yi se seven years ni o sɛ sɛn, wonhu nkwadaa no nso se 2 years yi deɛ ɔyɛfa no sɛ deɛ woka no 2 years na barima bɛsi aba, wotumi tena hɔ de di sa nkwan ma no yɛ wo dɛ. Ah Awurade Nyankopɔn. Na wɔsan akɔ, ɔbɛsan akɔpɛ ɔbaa foforɔ nso ama no apɛ no. Mereka akyerɛ barima no sɛ wɔnim a ɔmma ɛnyɛ saa a, Ofosuo nnɛ da bɛn? Ɛnnɛ yɛawoɔ. Yɛrema no up to Monday. Sɛ wamma na wamma ammɛ aka asɛm papa bi ankyerɛ yɛn a, me deɛ mese nsɛm sɛ ɛba a, aberewa ti a mɛgye abɔ me bo ataa. Ka w'akoma to wo yam, woate? Yɛrehwɛ n'anim up to Monday. Sɛ wamma a, yɛnim baabi a yɛde no bɛfa. Woanhwɛ koraa mpo a, ɔbɛkɔ akɔda dabɔn pono akyi ama ɔde asua nyansa de afiri mu. Next time no, ɔwo a, nyɛ obi na ɛbɛtu ne ba, obɛba abɛtu no fo sɛ wɔnhwɛ ne ba no nti no, kɔ akoma to yam, awareɛ no, ɔnya nwale o. Obi kɔbɔ kɔkɔɔ kɔ fo so ɔnya awareɛ, Kwasi Abuo-Nsa ɛna ɔde akɔ akɔma abusua sɛ ɛbɛyɛ ebia wɔn hwehwɛ no, wɔbɛka sɛ ebia anaasɛ ebia ɔbaa yi koraa akɔfa barima foforɔ a ɔno ɔbɛtumi agyina so aka nsɛmfo bi sɛ biɛsɔ sɛ biɛku de akyerɛ ɔbaa no abusuafoɔ no sɛ ebia wɔn abusua wɔn wɔn dehyeɛ no yɛ dwamanfoɔ anaasɛ biribi sɛɛ nti no ɔnwale ɔpɛ ɔbaa bi tena. Woyɛ fine lady wontwaa mu wo ho sisi wo ho so wonya barima bi a wofi sɛ ɔbɛtumi ahwɛ wo a ɔbɛyɛ wo yie a na wo ne no atena. Nyɛ ɔmmra Asamoah koraa aware koraa mpo ɔfo so ma me mfa nsi ase no. Okay. Kantankraka. Paatwa asɛm no menka bi. Na yɛnkɔ yɛn anim. Na sɛ wonim biribi? Mmarima a wɔn wɔn nhwɛ mma no, sɛdeɛ wɔn nso di nkwadaa atwa mpoa. Ah, wɔn to dame. Wɔn to dame a. Wɔn tumi de nkwadaa no twa mpoa paa. Na wɔde hoahoa ne ho. O ma yɛ sɛn. O ma yɛ sɛn. Yɛbɔ akɔ ho a wɔn bi. Ɔyɛ. Mɛba panin no seesei wɔgyina SS o. Mmarima a wɔn nhwɛ mma. Wɔn de nkwadaa twa mpoa papapapapapa. Yɛn nyinaa yɛ tie so. Ɛyɛ asɛm o. Nana. Hey, ataa kuni ɔsɛ me me ma wo kumase. Me ma wo kumase wonim kaa me bɔ. Ɛyɛ asɛm o. Wɔbɛ ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔno no ɛwɔ sɛbi akuraase hɔ no ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔhwɛ ne ma wɔ Kumase. Kumase ne ma kɔ international school. Ɛnso kɔ 2 years n'ani nhye ne ba so da. Na wate fufuo adi. Ɛkɔba saa deɛ ne nada paa da adi. Me da bia meka saa asɛm wei me se bɛma sɔre anɔpa da hɔ ahomakye kita yere kita mma na ɔda ahomakye na sɛ one cedi ɛni ne bɔtɔ mu a, sɛbe ɔde bɛma ne ba akɔ sukuu anaa ɔde bɛtɔ aduane ama ne ba adi na ahomakye ne bɛrima asɔre a n'adwene nyɛ. Wote nkɔmmɔ no ase? Bɛrima a wonni sika, wokita yere kita nkwadaa bɛyɛ mmienu mmiɛnsa na adeɛ bɛkye ama wo ba akɔ sukuu na sika na wobɔtɔ mu na ahomakye no wobɛhwɛ na wo bɛrima no asɔreɛ no, adwene no nyɛ. Because sɛ ɛyɛ adwuma a ɔho adwendwen nti no, adwendwen a ɛda wo so no, wosɔre na akɔdware koraa de nsuo no gu ho, wode sapɔ no to wo ho a, ɛfa w'afuru so anaa kɔfa wo serɛ ho, ɛnhu biribiara. Wo bɛrima no koraa ayera wɔ wo nan ntam hɔ. Na me nua bɛn atitire ɔkɔ ɔkɔ yei, adɛn na nana mmarima ɛɛ mmaa no sɛbe bɛrima agyapadeɛ, sɛbe bɛrima bɛrima ne kɔte no, adɛn na ɛhia mmaa no saa? Hwɛ, bɛrima bɛrima no a ɛsensɛn n'anim ha no, ɔho, sɛ Botɔ na ɔto bɔ mu a, nka wobɛda ahomakye a wonsɔre no. Wopɛ wo bɛrima akɔ dwonsɔ, w'anim na ahoso na wo yere atu. Watu de ato ne baage mu kɔ dwa na wayɛ ase ayere tann. Wopɛ bɛrima yi adwonsɔ bɛyɛ ah wobɛyɛ na wobɛdu adwaeɛ hɔ nom no nnuru hɔ no na bɛrima no wei no ntua hɔ nom na wafrɛ ah Hana na wowɔ hello Hana na me me mayi no wɔ he ɛdeɛn a ɔse oh mekɔ mayi no me bɛrima no ɔse oh mewɔ police station a matu atɔ kanta ha sei Nyame nim adekodeɛ ntira a wamma saa adeɛ no amma mmarima mmarima ho hia mmaa dodo na nka ɛnyɛ saa atetɛ Na manya nsa paa baako a m'ani gye ho yɛ sɛ yɛretetɛ deɛ ne kunu ahu sɛ wɔwɔ mpena. Ɛma nim sɛ nyansa no paa na woyɛ saa a ɛmmoa wo. Na berɛ woatie kasa no sɛ ɔbaa tetɛ ne kunu bɛyɛ na wafa no fon na ɔde akɔhyɛ adwaeɛ ɛne adeɛ na meka kyerɛ no sɛ nka wontu Hannah fo saa ma me na wantumi na ɔnim sɛ ebia mentumi nka. Ɛyɛ a montu Hannah fo ma me. Me yere me yere ah Ɔmena Asamoah me yere na adɛn me suro sɛ ɔretie me nso meka Wontu no fo ma me atetɛ atetɛ. Yɛ a na ɔtaa fa. Ah ɔbɛfa nea ɔpɛ so ɔhunu Ɛba saa a akyɛ ɔpa na mɛpa Awurade yɛhunu me ne ɔmo no yɛhunu amane o. Yɛ a ka w'asɛm yɛ a ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Kwaku na adɛn adɛn ɔwusu n'ani sa wo anaa. Ah ɛdeɛ koraa ni Aduru Akyewa ka w'asɛm. Ei. Ɛhɔ abrabɔ no wabɔ akyɛ wabrɛ. O dabi ka w'asɛm o deɛ ɛndeɛ ka w'asɛm. O wɛ so na w'asɛm na si a. Obiara so kwaku sɛ wo obiara fa fon. Dabi dabi. Nti wo obiara fa fon a deɛ ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Mɛsrɛ wo a. Wo de fi asɛm na wo de ba ka w'asɛm. O de ayɛ no kora baako pɛ ɔnsesa ma me na megya me fon hɔ kora na ada ne mu ɛyɛ mhyehyeɛ adwuma yi nso so yɛ namba yɛ da radio ne TV ne so ɛma ɛma Mmaa no Wate? frɛ. Hana ne maame ne ne papa etie, w'ase etie. Gyaa deɛ ɔkeka Ɔmo tu no. ne ba no fo na nneɛma bi a ɔyɛ me no, ɔba dɔ ɔboro so ɛyɛ ya. Yɛnkɔ yɛn anim. Me, ɛno ara na me korɔ no, adaworoma. Na nea ɛteɛ ne sɛ. Wonyɛ sika no. Ah? Na Ɔbena Asamoah ɛka ɛyi ɛɛm separation sɛ aborɔfo no ɔmo tumi awareɛ no yɛ style bi a wei tumi tena na wei tumi atena sɛ abibifoɔ no ɛmoa yɛn ɛmoa yɛn ada sɛ ɔmo bɛgyae sɛ ɔte aseɛ wei kɔtena ha kakra tumi separation no tumi ba mfie afe mfie mmienu ne ade wɔn mu ahosuo na baako akɔwo aba na later mo asa aba abɛwale na saa akwadaa no paa na so dene woyi ne firi wo ma mu ɛnyɛ yie wode ne ka ho nso ɛnyɛ yie ɛma ɛmɛ ɛma no na ɛtumi kɔ wo ba ɛmɛma no koraa de ɔtumi kɔ wo a na wɔde akwadaa no asie Na ɔbaa a wodɔ no paa na wode woyɛ w'adwene sɛ separation nti woreto w'adwene mu mfie bɛyɛ sɛ nan a, later wodɔ ɔbaa no a mobɛka bom no wobɛhu sɛ wakɔfa akoa bi aba aba abɛka ho. Na so dendendendendendendenden. Okay. So wahu? Nti Nana, mede me nsɛm ba awieɛ no ɔho, mepɛ sɛ meka ma aberanteɛ no te sɛ, hwɛ wohwɛ mu a ɔho, bɛrima no, ne yere paa ne ɔbaa yi o. Abraham no, ne yere ne ataa yi. Because wohwɛ a, Ɔ, barima yi ma yɛkye ɔbaa no atum. Mfomsoɔ biara nni hɔnom a me yere bɛyɛ a mede no bɛkɔ police station da. Ɛnsi da. Daabi o, ɛnsi. Na wotumi ma yɛkye ɔbaa yi. Anyɛ baako na anyɛ, anyɛ ayi o. Yes, two times. Na barima a wodɔ ɔbaa, ɛna ne nyinaa akyi na ɔbaa no nso yɛ dɛn? Ɛdɔ barima no. Ɛma wɔtumi kɔhuu sɛ wo ne ɔbaa no teɛ. Wo ne ɔbaa no te akyie no, wo bae, yɛtuu wo ma wonya baabi na ɔbaa no gyee wo tenaa wo dan mu. Enti na akoma ne ɔdɔ pa a maame yi wɔ ma barima no, na ɛmu ɔduru. Woahu sɛ mmarima no, wahu, mate, mmarima no, wahu, ɛduru baabi a, hɛ, mmaa a yɛne wɔn tena, yɛne wɔn tena, yɛne wɔn tena no, baako pɛ na ɛwɔ, yɛ wo yere. Enti mmarima bebrebee Ehyiaa ne dɔfo, ne yere a Nyankopɔn, ne mfe mpadeɛ a Nyankopɔn yii ne maa no, na wakɔ akɔdi ɔbaa foforɔ akyi, later, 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 na ɔbaa no ayi no ama no, afei na ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔba back, saa time no ɔba ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ yie. Ɔhu sɛ na me ne bɛɛma no redi nkɔmmɔ no, bɛɛma no kasaeɛ mu no, ɔnya ɔbaa yi a ɔyɛ dɛn? Nka ɔpɛ. Nanso ɔbaa a wama yɛakye no baako, wama yɛakye no mmienu, ma ɔbaa foforɔ no a ɔkɔfaa no no, wo ne ne ntam asɛe, na wasan aba ɔbaa yi hɔnom, na wasan agye wo de no atena ne dan mu. Na kyerɛ sɛ wohwɛ mu a nka wo yere no no saa ɛno na ɛyɛ a na ɛde broken heart na ɛba no ɛno na ɛyɛ a na ɛde broken heart ba no nsɛm wei ɛsii yɛ akyɛ ɔmo ntɛm tee yɛ akyɛ but still bɛrima no ɔnhwɛ nkora no because of sɛ ɔbaa no agyae no no ɛyɛ ne ya na mɛsrɛ bɛrima sɛ wo ne wo yere gyae a wo ne nkwadaa no ngyae yɛ o wo yere ɛɛ wo ma nyɛ ɛɛ wo yere Wo yere yɛ w'adamfo. Adamfoɔ deɛ bi, emu tumi te. Ɛna woyɛ bɛrima a, ɛmma ɔbaa ho ahi ɛnka wo mma. Daakye asɛm ntira. Ɛna na ahoɔden na wotumi kɔba. Daakye asɛm ntira. Sɛ wohwɛ nkwadaa yi kamakama yi paa a wɔte reception hɔ paa a, nkwadaa no yɛ animuonyamfoɔ a wotumi sɛ Nyankopɔn ahyira nkwadaa yi. Ɛna woyɛ sei o. Na ayɛ bɛrima a deɛ wode yɛ nkwadaa, wo mma biara no, wɔn wɔn study, wɔn hwɛ. Ɛno nti na Father's Day no ɛnkɔ so da no. Nti saa abranteɛ no, sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔpɛ ɔbaa yi a, ampa a, gyentia dadaa no, nka ne sɔ no nyɛ sɔ na. Na meka asɛm bi sɛ, sɛ woyɛ barima na wopɛ sɛ wo yere pɛ wo, ɔdɔ wo mma a, nkwadaa a wo ne ɔbaa no awo no, mfa nkwadaa no nni agorɔ. Ɛba saa a, ɔbaa no dɔ wo paa. Ɔbaa a ɔdɔ barima paa no, wobɛkɔ mu no, na barima no nni ne mma ho agorɔ. Enti mɛsrɛ barima no, baabi a ɔwɔ biara no, akyea no amu yi, sene kasabebuo biara dɛ. Ɔmmra na ɔmma n'ani nkɔ nkoraa no ho, na ebia ɛnam saa yɛ no nti, ɔbaa no adwene bɛtumi asesa. Nana meda ase. Ok eh, mɛka akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa mmaa sɛ, ɛberɛ aso sɛ wɔn sua sɛdeɛ yɛsi gya awadeɛ. Saa na mɛka akyerɛ Ghanafoɔ mmaa. Ɛfiri sɛ awadeɛ yɛ adamfoɔ. Nkɔdaa no nti, nkɔdaa no nti no, woanhwɛ yie bɛkɔ akɔwie wo basaa. Ɛno na ama nnɛ Ghanafoɔ mmaa no, ɔduru baabi a wohunu no sɛ kwan bi so no wanyini, nanso so no ɔnyini pii na ebi rebɔ aberewa. Ghanafoɔ mmaa no, wɔdɔ mmorosoɔ bi nti no, ebi rebɔ mmerewa. Nkwadaa no nti, nkwadaa no nti, na wotumi sɛ bɛrima no sɛbi sɛbi aku, sɛbi anya ado. Mmarima no bi redi nsɛmfo, nanso ɔmaa no akyi a wɔdie no, na mmaa no kɔ ahohiahiam kɔ ateetee mu, na ama mmaa no rebɔ mmerewafoɔ force. Ghanafoɔ mmaa no bebree bɔ mmerewa ɛfiri mmarima a wɔteetee wɔn ntia. Ɛno nti ɛmmra so sɛ Ghanafoɔ mmaa no sua sɛdeɛ yɛsi gya awadeɛ na wɔgyae nkwadaa no ti nkwadaa no nti no, woanhwɛ yie wobɛnya adwenemhaw. Sɛ yɛkɔ Ankafo a, psychiatric hospital no, mmaa a wɔabɔ dam no, wɔdɔɔso kyɛn mmarima. Adɛn ntia? Ne fa dodoɔ no ara yɛ mmarima ntia. Ɛno nti mmaa no nsua sɛdeɛ yɛsi gya awadeɛ. Awadeɛ yɛ adamfoɔ. Na bɛrima no nso ɔnhwɛ na wɔbɛhwɛ ne mma. Ghana yɛ culture no kyerɛ sɛ bɛrima na ɛhwɛ nkɔdaa. Ɛno nti bɛrima bi a wawoɔ na biribi nti no ɔbaa no ne n'agyae no, ɛma nkɔdaa no ho nyɛ wahi ɛsiane ne maame gyaa wagyaa wo no nti. Dabi, nkɔdaa no yɛ w'agyapadeɛ. Bɛrima biara, ɔbaatan biara no, wo social security ɛne wo ma. Sɛ wopɛ wo ma si berɛ daakye a, wo so wonyɛ mmɔbɔ, wobɛdi ho mfasoɔ. Ɛno nti, bɛrima Abraham, mɛsrɛ no sɛ amaneɛ mahu yɛmfa ntutu ka sɛ ɛna menni sika na menni sika. Dabi! Na wonim sɛ nkwadaa no a wato wɔn pɛ ahwi no nti Nyankopɔn mma sika ntena abotom. Mmarima no, montie ha. Ɛnnɛ wei mmarima afotuo a mede ma mo no. Meka kyerɛ bɛrima biara a wonhwɛ wo ba sɛ Nyankopɔn ma sika a wonim deɛ wode yɛ. Nti ɛni kwan sɛ Nyankopɔn ma sika. Ɛni kwan sɛ ɔkɔ adwuma a Nyankopɔn mo adwuma yɛ na ɔnya sika to botom. Ɛfiri sɛ wonnya sika no a womfa nyɛ huu. Enti na obi wɔ hɔ a ɔtumi yɛ adɔeɛ na Nyankopɔn ama sika no ɛporo de gu ne soɔ no. Na ka wonhwɛ ɔma no na ka akɔ adwuma no akɔ anya adwuma yɛ. Ɛdeɛ na ade sika no kɔyɛ. Ɛno nti mɛsrɛ Ghanafoɔ mmarima nyinaa sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ wɔn wo nkɔdaa no a wɔn bɛhwɛ wɔn. Sɛ saa yɔ ba mu na wohwɛ wɔn mma deɛ a, ɛwɔ sɛ Nyankopɔn wokɔ adwuma wɔma wo sika to wo bɔtɔ mu. Tiatiatiatiatia. Ɛnti maame Ataa ka wakoma to yam wate. Yɛbɛhwɛ sɛ Abraham ɔba bɛhwɛ nkɔdaa no na aho so asinsan woɔ. Manfoɔ ani puru nsuo. Dank Herbal Complex Dank Herbal Complex Na Dank baeɛ no mfeɛ 13 na Dank ɔbaeɛ. Na Dank baa wɔbaeɛ no waboa ama amanfoɔ yadeɛ nyinaa wɔretu aseɛ. Na Pakyi number 2 na Dank Herbal Complex ɛwɔ sa. Na sɛdeɛ amanfoɔ asi ɛbɔ wɔn aba soɔ no ɛfɛ yie papapapapa. Abasobɔdeɛ pii ɛna Dank so ɛbaeɛ wanya. Na Dank se menka nkyerɛ wo sɛ yadeɛ biada fa bɛdan no Ɔbɛsa ama wo ho atɔ wo, woatumi akɔ wo nnwuma so. Ɔwɔ mfidie ankasa ankasa, na ne mfidie no din deɛ, yɛ a na ne bɔ no ano redene. Ada a mekɔɔ hɔ, mehunuu sɛ Nokwasɛm, Dank wɔdi dwuma a wɔsa ɔmanfoɔ yadeɛ. Wɔde wo hyɛ mfidie no mu, na afidie no bɛkyerɛ yade korɔ na wɔde aduro no aka wo na wo ho atɔ wo. Adwodwo yadeɛ stroke no, saa berɛ yi no aka wo ato fam. W'ani nna sɛ wo ho bɛtumi atɔ wo a, yɛnkɔ Dank hɔ, wɔbɛboa ama woatumi asɔre pirim, woagyina wo nan so. Infertility no yɛ bɛrima a wo nkwammoa no ano ayɛ mmerɛ. Kɔ na kɔ Dank hɔ, wɔbɛbustu no ama mmoa no ano ayɛ dene. Wobɛtumi anyem wo yere ama nnoɔma akɔ nkan ama wo. Ɛnam saa yadeɛ biada, yɛmfa nkɔda Dank Herbal Complex na wɔntu aseɛ mfa mma wo. Pakyi number two na wɔdi ne dwuma. Ne nnuro no, ne din yɛ dɛ papapapapa. Ɔwɔ Dank Pro Care, ɛno yɛ sisi aduro na wonom ani na sisi yadeɛ no rekɔ. Dank Antima S, ntiridi ma dadia, wɔde tu aseɛ. Dank Estroc, romantism, sasaborɔ no wɔretu aseɛ. Phyto Care no reboa ama koko no watu aseɛ. Na Vino ne Phyto Care no woka bɔ mu a koko no neɛ away na wɔretu no. Dank Herbal Tonic nom na ɛhyehyɛ na nnoɔma nkɔ nkae ɛmfa mma wo. Yɛrekɔ Dank asoɛeɛ a ɛwɔ Pati Number 2 na saa berɛ yi wofom kwan a frɛ wɔ ahomatorofoɔ wei so 0244 01 75 56 0244 01 75 56 anaa 0266 59 33 30 0266 59 33 30. Pati number 2 ɛna Dank wɔwɔ. Yɛnkɔ Joe Apaw Electricals. Joe Apaw Electricals sɛ saa bere wɔmpɛ sɛ wobɛsi dan no ahye ɛfiri sɛ cement boɔ ayɛ den na nsuo kɔ koraa yɛde twa blɔg no koraa no so no ɔmanfoɔ koraa no ɛbɛha wɔn adwene paa. Na anwea koraa boɔ ayɛ dene. Enti sɛ wotete wo bɔ wuram na wotumi si dan na nea TNG yi woabɔ bi, POP woayɛ bi na efie hɔ yɛ fɛ deɛ a, wɔbɛka akyerɛ wo pren, ɛnyɛ pren fa. Joe Apaw na sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔyɛ a wobɛtumi de atwe anyinam ahoɔden kanea afiri Akosombo no yɛ signal cable. Saa signal cable no na Ghanafoɔ agye atom. Signal cable baa wɔn mu ha mfeɛ nsia ni. Ɛnkane no na ɛwɔ Tema ne Nkran. Joe Apawu ahonim ni na ɔse ah dabi, Abadum Kumase, Abadum Ghana. Edin a mede ama Joe Apawu no no, ɛno nti ɔkɔfaa signal cable baeɛ no, ɔmanfoɔ dodoɔ no ara na agye atom. Efiewurafoɔ agye atom saa ara. Ɛna Energy Commission foɔ agye atom, na Ghana Standard Board foɔ nso agye atom, saa ɛna Electrician foɔ nso agye atom. Wɔn manfoɔ a wɔn ɛse signal cable no ɛyɛ papa, wɔdi ho adanseɛ no ɛdɔɔso. Ɛno nti ɛkɔtɔ signal cable a, ɛbɛboa ama yɛn kanea no asɔ yie papapapa. Na paneɛ da fam koraa a wobɛtumi afa, ɛyɛ copper wire so ɛna wɔde yɛ signal cable no. Na wode signal cable wɔ yaw fie a, electricity bill no bɛba no na ɛboɔ no wɔ fam. Ɛno nti Joe Apawu Electric ase se menka nkyerɛ wo sɛ obi bia de obenya pɛ pa no aba na ɔba abɛtɔ signal cable na ɔbɛte ne so. Electrician a bɛba no wɔwɔ percentage bi a wɔde bɛma wo na nnoɔma akɔ nkae. Na mpo koraa no Wo se ofosuo bɛma no na wo teeɛ na waba sɛ ɔbɛtɔ signal cable a, ɔbɛto so ama nnoɔma akɔ nka yie paa de ama wo. Wɔdɔn underground cables ne transformers ahodoɔ nyinaa. Na mpepra dɛn yɛde wɔya ɛdan deɛ, woduru Dwo Apawu Electricals na so ɛyɛ a, wobɛnya bi atɔ na de akɔ wɔya wo dan. Na meka kyerɛ wo sɛ mfom kwae nkɔ baabiara, ɛfiri sɛ Dwo Apawu se waba na ɔbɛboa Kumasefoɔ Waba na wabɛboa Asanteman sɛdeɛ ɛbɛyɛ a efie a ɛrehyehye, market a ɛrehyehyeɛ nyinaa no, wɔya no koraa. So wɔwɔ ya koraa no a, twetwe firi mu, twetwe firi mu na fa signal cable na wɔmfa ntoto mu. Ɛbɛboa wo yie papaapa. Na Agyapong House na saa berɛ yi no wɔne MTN no di nhwɛanimu. Ɛdeɛ PZ afam hɔ na meka no. Agyapong House, wɔne MTN aborosan akɛseɛ no na ɛdi nhwɛanimu. PZ, ɛhɔ na Joe Apawu Electricals wɔ hɔ. RCC Taxi Rank, Wobɛhu Joe Apawu ne sotɔɔ no bi wɔ hɔ. Wofom kwan afra nhomatorofoɔ wei so na kɔtɔ signal cable deɛ Asanteman agye atom a Joe Apawu ne kɔfa baeɛ no wɔde reboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a efie a ɛrehyehye pii no ɛreduru baabi a wotumi sɛ ofie hɔ no yɛ a na ɛhɔ no sɛnte no asɛ ɛhɔ rehye asɛ ɛhɔ rehye no ɛbɔ nkaeɛ no no sɛ yɛ signal cable a wonte saa bi wɔ hɔ 0246 90 58 98 0246 90 58 98 anaa 0543 93 45 50 0543 93 45 50. Yɛnkɔ Joe Apawu Electricals na yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔkɔtɔ wɔya papapa na yɛmfa nkɔ wɔyɛ a yɛ dan. Abbey Herbal Clinic, yɛkɔ Maame Abbey hɔ, the sickle cell doctor, Doctor Asampa. Dɔkta Asa Agorɔ na ama me abɛ sɛ menka nkyerɛ wo sɛ, nansa ntam deɛ ɛwɔ Kwabu ne nyinaa ne sɛ, wɔde n'ani kyerɛ kwaeɛbirentuo mu kɔtete nhaban no, nnubran no, no nhini no, ɛno na ɛyɛ kuropɔn Tweduampɔn Baasa yi adɔm ne nsa ano. Ɛno nti, sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ Abe Herbal Clinic a, wɔde mpaeɛ na ɛfiti ne dwumadie ase, ɛfiri sɛ dwumadie biara no, sɛ Nyame ani wɔ mu a, yɛ a na ɛwie yie na biribiara so kɔ nkan yie paa. Ɛno nti Maame Abel se, saa berɛ yi no, ɛnam saa yadeɛ fa bɛdan no, Hepatitis B no, Diabetes no, Hoeing heart no, prostate no ayɛ kɛse, bɛrima, na fibroid nso da yam, na dɔkota se kɔboa ho bra na wɔmfa sekan nka ho a, dabi, ɛnye ntom. Yɛnkɔ Maame Abey hɔ na wɔn aduro na nnoɔma nkɔ nkan. Biribiara ɛbɛyɛ kama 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 kama. Bɛrima, sɛ ɔtadwam bɔ ha no ɛso anaasɛ esua na wopɛ sɛ ɛyɛ kɛse a, sɛ ɛsua na wopɛ sɛ ɛyɛ kɛse a, mmaa no sɛ yɛ a na wɔn ani gye deɛ ɛso no kakra no ho, ɛfiri sɛ ɛno na ɛsɔ deɛ na ayɛ werɛkyɛi na nnoɔma ɛrekɔ so. Maame Abey se menka nkyerɛ wo sɛ, ɔwɔ aduro bi wɔ hɔ, wɔde faa ho ara no, ɛbɛkɔ size one a, ɛrekɔ size 2, size 3, ɛrekɔ size 4, na obiem saa ma no kɔsi size 10 a, ɛyɛ size a w'ani gye ho deɛ a, na kyerɛ sɛ afa. Ɛno ne penis enlargement no. Maame Abbey na ɛse menka nkyerɛ wo saa. Wɔkyena Thanos Apatrapa new site, ɛhɔ na wɔreyɛ adwuma, ɛhɔ na amanfoɔ rebu fa soɔ na wɔkɔ na wɔkɔgye ayarehwɛ wɔ Doctor Professor Abbey, Abbey Herbal Clinic, ɛno no n'asoɛeɛ. Ɛno nti sɛ woafem kwan a, yɛmfrɛ wɔ ahomatorofo wei so, 0243 34 5392, 0243 34 5392 anaa 0506 46 0208, 0506 46 0208. Abbey Herbal Clinic, the sickle cell doctor, ne yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔkɔ yesa yɛn ho yadeɛ na nneɛma nkɔ nka yie papaapa. Yɛkɔ kɔmputa so adwadi aba na yɛde story no a abɛtena ase no yɛde aba aba bɛdan mo. Wayo. Hello, Doc. Oh, wayo, wagyina so akyɛ. Ah, Doc, wei no kora ɛyɛ one one kettle akyɛ sɛ mɛgye ansa. Nti wayo si paa deɛ, yɛ yɛ ntwa movie wɔ ha o. Nti ɔmo ka nyina me sɛ o, mo nyae deɛ ɔmo wayo si kyerɛ no. Ebi wɔ yɛ ntwa movie wɔ ha. Ah, Doc, ɛyɛ nokorɛ challenge na ɛkɔ so no na adepa se eh, ɔbɛbɔ awura because wɔn a wɔbɛyɛ rap to nnwom no ohun sɛ wɔn nkase. Hey. Wo se wa mu na wobɛyɛ anaasɛ wo wife? Mepakyɛ me wife na ɛbɛyɛ. Fa no ma me. Fa no ma me. Doc. Hello, madam. Doc, doc. Yes, madam. Eh, wɔn sɛ wɔma me fans, but nyɛ no na yɛde yɛ marking scheme no koraa wɔ ha. Ɛno deɛ nka ho. Na wo se wobɛto 5G nnwom ama yɛ anaasɛ wobɛyɛ no rap? Mepakyɛw mɛto no. Oh, isɛ so nnwom no yɛato no nyinaa ama no aso aka no rap. Ogya momma memfa m'acapella wei nko ara mfam kakra. Mfam ansa. Ɛneɛ yɛtie wo. 5G. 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 Drink papa 5G na we mo. 5. Eh, sesei no wo se wobɛyɛ rap nanso ansa na no wobɛto nnwom anaa meboa? Mɛto dwom. Ɛneɛ ma yɛ ma yɛ acapella nɛ. Mizonaribo, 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 Ɔsaberime. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Mizonaribo, Mizonaribo, Ɔsaberime. Pineapple omuwo, eh, eh. Banana omuwo, eh, eh. Apple omuwo, kutubi omuwo. Yɛne no bɛtena daa ee ee Mizonaribo efa Mizonaribo Mizonaribo ɔsabarima ah Mizonaribo efa Ɔreba ɔreba Na deɛ ɔto nnwom no koraa no deɛ ne ha me te sɛ ɔsaa no ɔrebe no deɛ wakyire no mepakyɛ o mepakyɛ o adaroma wokɔ Pentecost anaasɛ Assemblies Ah, okay, okay, okay. Wayɛ adeɛ paa na ɛno no yɛmfa. Sompa FM. Yɛpɛ yɛ oh yeah. Yɛpɛ waa wo deɛ in fact mefɛre wayɛ osi pa nyɛ saa nka ɛnwom no nka menkasa koraa no mafa foforɔ bet n sɛ wayɛ osi mentumi nyɛ ne yere saa. Ɛno nti nse no yɛpɛ waa wo nwom. Anaasɛ wo deɛ yɛpɛ waa wo rap mpakyɛw mesrɛ wo. Woyɛ ɔbaa nti mema wo hip hop low low ayi koraa, low BPM na afei wode ayɛ ama me, Wadaroma. Eti yɛtie o, yɛtie o, yɛtie o. Yɛ rap ma me. Yo, mizo, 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 ye, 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 ye. Mizo, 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 ye, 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 ye. Mizo ba yɛn nsɛn so ɔsɛ edi kan so mizo ba yɛn nsɛn so ɔsɛ edi kan so apple wo pineapple wo banana so ka ho fruit bi ya wo ɛyɛ sugar free wonim bi ya ee energy no wobɛfa no pa ee mizo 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 yɛ free. Yɛn nyinaa yɛ tie yɛn wie o ti sɛ dɛ deɛ ɛnyɛ full stop wadaroma. Yɛ rap ma yɛ yɛnkɔ last one. Okay. Mm -hmm. Yo, mizo, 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 ye sugar free, aha. Mizo ye sugar free, aha. Pineapple wom, apple wom, banana wom, fruit biara wom, ɛyɛ sugar free. Wonom a, wobɛnya ahoɔden, wobɛnya energy, ɛyɛ sugar free. Wowɔ diabetes a, wotumi nom bi. Yareɛ biara, ɛyɛ sugar free nti wotumi nom bi. Tomato drink na wonom a, ah, wobɛnya ahoɔden. Meda mo ase. Atiefoɔ, Wayosi yere ne yɛte ne nka no. In fact, wɔyɛ Wayosi yere nti no, yɛntumi nka se yɛmma no. Anyɛ saa paa deɛ a, nka ɔso nka ɔbɛtua sika. Ɛnti, oo, wo deɛ mama no nsi ɛ. Ɛnti seesei no, wo deɛ no wobɛma wo kunu aba abɛfa anaasɛ w'ani nwu asɛm nti woaba abɛfa w'adeɛ? Mepakyɛ wo Mizo wɔ Hawaii yɛda ase paa sɛ wo nso so wayɛ nnwom ama ɛɛ frɛ no sɛ Mizo. Okay! Deɛ da yɛkɔ so ya ne pitiri. Asɛmpa nipa dwumadie yɛkɔ yɛn anim na nansa ntam yɛde asɛm bi to yɛn apono so sɛ abranteɛ bi a ɔse ne yere de Afia Napoka na Afia Napoka de akwadaa no adwane kɔ serem. Ɛma aberanteɛ no ani bere yie papaapa, na wɔfa akwaniasa nyinaa so sɛ ne nsa bɛka ne ba no. Sɛ afiri anapo ka koraa na ɔnware no bio mu a, ɔno deɛ ɔpɛ pa sɛ ɔbɛhwɛ ne ba sɛdeɛ obi so ɔnhwɛ ne ba, Abraham so ɔnhwɛ ne ba. Nanso saa aberanteɛ wei se, Ae, wɔba a wɔne afiri anapo ka woo no no deɛ, akwadaa no ɔbɛhwɛ no. Na awerɛhosɛm a afiri mu na aba anwummerɛ no ano ɔdene. Nnansa yi yɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ afie anapoka ne akɔdaa no wɔ serem. Ɛno nti asɛmpa nipa yɛne papa yi bɛbɔ anan na yɛakɔ serem na efie nsɛm kaeɛ bi a ɛwɔ ho no yɛakɔka de ama aberanteɛ yi. Ɛnnɛ yɛante asɛm dɛ. Ɛnnɛ yɛante asɛm dɛ. Wɔn akɔ abusuafoɔ no ne mmeranteɛ bi, abusuafoɔ no binom ne mmeranteɛ bi sɛdeɛ wɔn asi akɔboa aberanteɛ no. Twene ani da hɔ a so ɛmmɔ nkyɛn o. Pa nipa mɛmo akɔ aba. Biribi abɔkɔɔ deɛ. Bɛn kasa mu no ma me. Biribi abɔkɔɔ deɛ. Mpakyɛw apart from borɔ no deɛ me ho yɛ paa. Apart from deɛ yi. Ɛborɔ na ɔmo bo me no. Oh wama me me werɛ koraa ho. Kwasi aborɔ na ɔmo bo. Ababaawa na po ka ne efiri sɛ wɔwɔ sirem. Ɔne sirem. Ɛdeɛ na esi yɛ anwummerɛ yi hefa na akɔhu no yɛn to aso nfa mfiri hɔ. Mpakyɛw ɔmo yɛ ayie me me yɛ sɛ me mma me ba no nka ne hɔ. Ɛhefoɔ na ɛyɛ ayie. Ɔmo yɛ ayie wɔ ɔmo hɔ nom. Ɛhe. Na po ka ne fie ɔhɔ ara na ɔte na ɔpie firi mu koraa me hunu yi. Ɛhɔ ara no ɛwɔ ayi Tarkwa wo sane down hɔ a wo sane ɛ wo kɔ nsa right ɔmo fie no wɔ hɔ ara. Tarkwa Makro Mpatsɔ ae. No okay. Ae wi foɔ bi nkyɛn. Ɛwɔ no no anka wi no a wo timi. Sɛ ɔmo na O ebisa ti a mi sɛdeɛ deɛ yɛ a ma mo nyɛ saa o sɛdeɛ deɛ ɛnya ba no wanhwɛ yie a wobɛtumi apira atem ase. MC afɔ mɛsɛ mo nyɛ din. Asɛm no awerɛho, na mmom no, ɛduru baabi a sedeɛ kakra wɔ mu o. Enti wokɔtoo no apoka wɔ fie hɔ? A Mekɔtoo no, na ɔwɔ apue ba ayie no. Ɛnna mekɔɔ ne nkyɛn na mese, Adɛn na me ne wo awo a wode akwadaa no adwane 3 months kɔ 4 months a menhu no? Ɛna ɔso too bo, me ba ne wo abɛkasa. Nti mehu yɛ a ɔmo nso. Ɔkaa sɛ too bo? Ae, mento me bo, ɔba ɛne ma bɛkasa. Nti ɔmo nso ɔmo asisi ntaabodan no nti ɔmo ɔmo sisi bɛn ho na gata gata nso wodi agorɔ koraa wobɛpira, ɛhɔ tantantan. Nti yɛɛyɛ a na ɔwura akyire hɔ nom, ɔdi amirika adwane. Nti ɔdi amirika adwane na mesoo ne mu sɛ adɛn na woredwane? Obi a me ne wo wɔ ba a mahwɛ wo 3 years, 4 years koraa ba, adɛn na woma menhwɛ me ba nkɔ anim na wokɔ saa akwadaa no? Sesei koraa wo akwadaa no ɔnkɔ ɔnkɔ sukuu, ɔnyɛ hwee, ɛno nso ɔnenam tantantan. Ɛna ɔse meba ɛne wo abɛka. Nti mehuiɛ a na wafa akyire hɔ. Wohu akwadaa no? Akwadaa no ɔde no ma obi. Ɛyɛ nnɛ anwummere yi? Ɛnnɛ anwummere yi ɛɛ, ɔde akwadaa no ma obi. Ɔnni serem. Meka kyerɛ wo sɛ daata akwadaa no nni serem. Ɛyɛ wo yere n'apoka no? N'apoka no ne mehuu no gyina ɛwɔ hɔ, ɔne akwadaa, ɔde akwadaa no ma obi. Ɔne wo kasaa kama? Ɔ, kasa no a yɛbɛka, sɛ last meka kyerɛ mo wɔ ha sɛ ɔhyia me a, ɛnyɛ adeɛ, but ɔno ne bo amfu, deɛ ɔka kyerɛ me ara ne sɛ, me ne wo bɛkasa na meba. Nti meba no na mesɛ, hmm, Afeneko a ɔrekɔ yi, manhwɛ no yie a, nti ɔkɔ nyinaa na medi n'akyi. Nti ɔ, ɔ, ɔmane ɔmo ntaaboda no akyi na mayɛ sɛ wasɔ amirika mu. Na wo, na worefa hɔ akɔ he? Sɛ me, ɔkaa sɛ ɔreba no. Me ne sɛ, na worefa hɔ akɔ he a wokɔhuu n'apoka no? Me, metetɛ no sɛ meba wɔ no hɔ. Nti ɛfiri da no nyinaa woretetɛ no? Ah, metetɛ no sɛ meba ha no, mante information biara mode ma. Obiara nso mfrɛ me phone Na kyerɛ sɛ, kyerɛ sɛ nnɛ asɛm a yɛka deɛ ne nyinaa yɛ ntetɛntetɛ. Ah, sɛ wei ne deɛ, me me deɛ no deɛ mentetɛɛ no sɛ ɔrekɔfa mpena. Metetɛ Ah, no sɛ wotetɛ no akɔhwɛ wo menya ba? no na magye me ba anaasɛ mahwɛ me ba. Sukuu a ɔkɔ no ɔma Wo ba no mehu. adi mfie sɛn? Me ba no ɔkɔ 4 years, wanya 3 years. Ka wo, wohu no deɛ a, ka abɛgye wo ba no afiri ne nsam. Mengye no mfiri hɔ, but mepɛ sɛ ɔhu sɛ ɔte ha, me mɛhwɛ me ba, ɔkɔ sukuu ha. Even sukuu no koraa m'ani ngye ho a, mɛtumi ama no akɔ efisɛ mede no kɔɔ sukuu. Na sɛ woba a, yɛne wo yɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛbɛdi w'akyi akɔ Sirim, ɛnte saa? Mepakyɛw, ae. Na afei na wose wonte yɛn nka. Mepakyɛw, me ne Agya Wusu kɔ hɔ a, ɛnna da a, papa no ɛnnɛ, kyena, ɔtumi ka kyerɛ me plain koraa sɛ. Ɛɛ, wonim sɛ asɛm bi wɔ hɔ a yɛde aboterɛ na ɛka. Aboterɛ wie ma nkonimdie o, anaa wonnim saa? Mepakyɛw, mennim paa. Wohu sɛ tetɛ a wotetɛ kɔɔ hɔ yi no, ka kɔhyia asɛm bi a, ka w'ano akɔfa asɛm ama wo. Anaa wonnim saa? That time na meka sɛ me me ba no sɛdeɛ ɔsi teɛ no mennya no mma wɔn ɛfiri sɛ me Enti, blɛɛ ansa na enti menya no. Napoka kaa sɛ twɛn no ɔba no na ɛyɛɛ dɛn? Ɛna ɔredwane nti me mehuu sɛ ɔkɔɔ n'anim kakra, ɔkɔɔ n'anim kakra mehwɛ kɔ a ɔkɔ na menim sɛ ɔrekɔ ayie no ase baabi a wɔn yɛ wɔn ɔsɛvo baabi a nnipa no Wɔn yɛ frafrafoɔ. Aane wɔn yɛ frafrafoɔ nti menim sɛ ɔrekɔ hɔ nti mehwɛɛ a na watra. Ɔtraeɛ ara na ɔhwɛɛ n'akyi na mese hmm girl yi anhwɛ yie a ɔbɛdwane. Ɛna me nso me rush nti me rush no ɔnim sɛ me menni n'akyi. Ɛhɔ ara ɔdi amirika nti gutter bi wɔ hɔ na ɔrebɔ atra wantumi. Wɔn hɔ no ɛdan ni a gutter nie na nnoɔma basabasa saa nti wantumi antra na me mesɔɔ ne mu. Nti mesɔɔ ne mu na mese Afia baabi a me ba no wɔ biara ma menhu no. Wanteateam. Oh wanteam. Ɔno koraa sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ me mesɔɔ no no mebɔɔ nti ɔhyɛ da de me too fam. Me ne no mmienu tɔ fam sɛ obi bɛka sɛ mebɔ no. That time nso na nnipa bebree gyina hɔ ɛna wɔn bɛsusu yɛn mu na mekeka. Asɛ deɛ wɔn moma so asoa no. Asɛ ɛborɔ no ntira me ne wɔn. Ɛna ɛbaa saa na me ɔdwaneeɛ, ɔsan dwane firi hɔ. Boys no bɛsɔ mu sɛ yɛnkɔ nti metuu m'ani no na girl no wɔn ama no adwane. Nti mebaeɛ na boy bi ka kyerɛɛ me sɛ manka sɛ ɔbɛdwane. Na akwadaa no wo ba wo ba bɛn na Obi ne wo atena 3 years wonnim sɛ waware na mese adɛn na ɔno nso abusuafoɔ monim sɛ ɔbaa no aware a mo nso yɛatena bɛyɛ 4 years a obiara nka nkyerɛ me mo nso monim meba mo nkyɛn da biara ɛne mo yɛ ayi ɔbaa no ɔwuiɛ no ne papa wuiɛ no me ma no 7 million kɔɔ serem mo san yɛ ayi ayie no bi wɔ ha me san bɔ nsa 1 million ne nyinaa wɔ hɔ sisi yɛ na ɔbaa wawale no adɛn na wogye me sika de ma no kɔ serem ɛsan bɔ nsa wɔ ha ma wo ne no tena ɛwo pɛ sɛ ɔbɛkyea na ɔba ne nkyɛn ɛbɛkyea no nti adeɛ no asi awie a wodeɛ amammerɛ kakra na yɛnyɛ na menya me ba nhwɛ no nti ɔmo keka saa na mese deɛ moka no deɛ biribiara nnim nti wodeɛ girl no na mehwɛ nti ɛhɔ ara na mekɔɔ ne sister no a ɔse ne nua no mekɔɔ ɔno nso yɛ sport mekɔɛ na ɔse ɛyi ne nua no no na wawale fa nsi nti ɛneɛ ɔsɔ mu woman no ankasa na bɔɔ me si na me menim sɛ ɔyɛ ɔbaa nti ɔbɔɔ me no na mekɔ afei mɛhwɛ nnipa bɛɛ Nti mmaa na ɛboo woɔ? Mmaa ne mmarima nyinaa. Ɔbaa no na edii kan bɔɔ me na ɔfrɛɛ mmarima no baeɛ. Mmarima bɛyɛ seven. Me nso me nko ara mentumi nyɛ. Ɛnyɛ ntwa ntosoɔ. Meka biribiara a ɛwɔ asase so. Ɛnnɛ yi ara, m'anim asɔasɔ, m'ani, wohwɛ m'ani. Mahu sɛ w'ani no ayɛ kɔɔ, left no. Biribiara, ɛnnɛ yi ara. Wo moma so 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 asoa. Ɛna ɛyɛɛ saa adeɛ no. Nti ɛno na wɔtetee w'ataade yi? Ah, ɛnyɛ sɛ atadeɛ kɛkɛ. Bla, adeɛ a wɔyɛeɛ no, sɛ mese meka kyerɛ wo a, ɛnyɛ easy. Nti wohuu no no, wohuu akwadaa no sɛ akwadaa no wɔ hɔ? Mehuu sɛ wate akwadaa no ama obi. Ɛna mese, Me ba no wɔ he? Ma menkɔhwɛ me ba. Ɛhɔ ara na ɔredwane. Ɛna mese amammerɛ no a woka no, wo, wo, wo amammerɛ wɔ hɔ a, yɛhwɛ nnipa amammerɛ, yɛnyɛ no once. Na mo koraa mo kuromfoɔ no, ebi wɔ hɔ a, akokɔ na ɔtua, na ɔne ɔbaa no te. Mekɔɔ ayi, ayi, ɛ, Tafo no, wɔka kyerɛɛ me sɛ, ayi, ɔno watena serem saa. Obi wɔ hɔ a, watua Ebia ayi ten million nso ɔne ɔbaa no awo five a baako wɔ secondary school. Enti ese nka wo bɛtua sɛn? Dada, me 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 kɔ frafrafoɔ Me ne sɛ, mpanyinfoɔ no bi wɔ. wo nso obi di akokɔ kɔ a ɔne no tumi wo. Me se me deɛ obi kyerɛ me na me ka. Enti wo no Ɔka ka wo kyerɛ me sɛ sɛn na ɔmo ka ka wo sɛ bɛtua? ɔmo gye me nnoɔma bebree a ɛyɛ asisie na ɔmo sisi me. Efisɛ ɔbaa no se ɔne me agyae a bibi biribiara nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɔne ɔbaa wo a ɔgyaa wo a ɔba ka mu. Enti adeɛ kakra bi ɔse first nantwie no nka wo kuta 15 million ɔnya bi. But sesei ɔmo atom nti wo kuta 30 million na wo nya akokɔ bɛma baako akokɔ na ɛde yɛ biribiaa ɔmo bɛgye abusua no deɛ team bia. Akokɔ kɔkɔɔ anaa tuntum? Ɔse akokɔ bɛma saa na ɔka kyerɛ me. Ah wankyerɛ colour. Wankyerɛ colour ɔmo bɛgye na ɔmo ɔmo annye a na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ akorɔmfoɔ. Sesei ababaawa no ankasa no sesei wo ba no na apɛ sɛ ohu no anaasɛ wopɛ sɛ ɔkɔyɛ amammerɛ na aware no? Data me deɛ abusuafoɔ no teɛ ɛnyɛ abusua a sɛbi yɛ wale wɔ mu adeɛ ɔmo yɛɛ ne nɛ na mama hu sɛ ɛnyɛ abusua a yɛwale wɔ mu. Enti wogye tom sɛ ababaawa no nnɛ wokɔ tetɛɛ no? Me me huu no. Me ne sɛ, sɛ wo fie kɔ ana hɔ? Oh m'adwuma mu no no sɛ ɔmo yɛ ayie no wɔ magazine m'adwuma ni a ɔmo nso yɛ ayie no wɔ ha. Enti wokɔ tetɛɛ no? Enti me kɔ tenaa hɔ ɛna me me huu no. Wa wokɔ tena hɔ no wantetɛ no? Ah me me deɛ me tena hɔ manka sɛ me kɔ tetɛ no sɛ me kɔ tena na me. Na sɛ wo kasa mu no so wokɔ tetɛ no? Ah sɛ me tena hɔ ne tetɛ nyinaa ayɛ sɛ me te hɔ no me hu no a. Enti wohwɛɛ nnipa sɛn na tu guu so bo wobɛtumi akan? Nnipa bɛyɛ seven. Mmaa ne mmarima? Mmaa ne mmarima ɛna ɛyɛ. Nti ɛsɛ sɛ owidiem tew sɛn? That time ɛborɔ deɛ sɛ me deɛ me me nfa no sɛ me ba ntira. Ɛɛ ma ne nhaw wate. Ah fi sɛ me no wei ɛnyɛ animguaseɛ. Obi wɔ hɔ a ɔwo a ɔntumi nhwɛ ne ba. Ɛna ɔno nso ɔntumi nhwɛ akwadaa no. Akwadaa no, ɔno ka kyerɛ me sɛ wawo ne ba baako. Magazine obiara kaa sɛ wɔn gyegyee totoɔ sei ɛna ɛde akwadaa no kɔtoo adwuma mu ɛwɔ Napoka ba no. Napoka, ne ba ɔtɔ so mmienu. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔne ne kunu gyae 20 years nie. Nti nea obiara bɛka biara me, me, ɔ, ɛyɛ asɛm na wɔka to no so. Bɛrima, wonyɛ sure sɛ sɛdeɛ w'ani asi abere Napoka apɛ sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ na aware no? Daabi, mempɛ ne nnɛ mpɛ ne kyena. Me ba no na mepɛ sɛ meware no, mehwɛ no. Seesei anwummere yi, wopɛ sɛ yɛyɛ dɛn ma wo? Deɛ mepɛ sɛ moyɛ ne sɛ, amammerɛ no a wɔka no, kakra a mɛnya no, yɛmfa nkɔ na me ba no, menhu sɛ ɔkɔ sukuu wei, ɔkɔ sukuu wei. Ɛnnɛ ne kyena, one week ntam, menhu me ba no. Mesɛ girl no wɔ kurom a, me ba no nso wɔ ha. Oh, awerɛho. Me ba no Wohwɛ, nni serem. sɛ eh, wokɔ Facebook no so na wohwɛ sɛdeɛ wɔasi aboa aberanteɛ yi a, eh, kwan bi so no, wɔn ne no anni no yie. Sɛ wogyaa tetɛatetɛ so aduru baabi a ɛbɛgyaa hwani hwani o. Data na megyaa tetɛtetɛ sɛ obi afa wo ba a, me megyaa tetɛtetɛ ayɛ dɛn? Asɛm no deɛ wode abɛdan Obi yɛn. a mahwɛ obi three years, Wotie, wotie, four years. wode abɛdan yɛn. Enti ayi Enti sɛ ayi meba ɔbaa no o, wantɔ biribiara o. panin wotie me, Me ne no tene wantɔ biribiara amma akwadaa wotie no. me. Ɛnnɛ akwadaa no ayɛ adɛn nti na Aberewa deɛ ɛduru baabi a ɛbɛbo no afiri n'ano o. ɔnyem no wamfa akwadaa no ankɔ. Aberewa ɛbɛbo no afiri n'ano. Wode asɛm no abɛdan yɛn. Ɛsɛ sɛ wohwɛ deɛ yɛreyɛ. Woaba yɛne wo ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ Ababaawa no, ɔsrem koraa ɛbɛdi w'akyi akɔ. Ka nnɛ yi wokɔhuu sɛ Napo ka wɔ Kumase no, na koa bɛyi asotire na Dato, ka kyerɛ obiara no. nso odwane, mefrɛ, mefrɛ producer Tsawa, mefrɛ no bɛyɛ ten wamfa, mefrɛ. Ɛkyena, ɛkyena ka w'akoma to yam, Ɛnso bɛyɛ yɛbɛtu ten, ho anamɔn wate? ɔno nso amfa. Yɛbɛtu. Enti me deɛ meka ne sɛ, me deɛ awaleɛ deɛ, firi sɛ ɔno ɔpɛ, ɔpɛ sɛ ɔ, ɔnya bɛrima ne no tena a, anka wansesa me nnoɔma wɔ m'akyi. Me sika ɔfa me, biribi a ɔfa manka. Mese me ba na mehia no. Ɔntumi mfa Ɛno deɛ amammerɛ ɛno ɛngye deɛ me ba. waka no dada. Na Ɔntumi ɛborɔ a wɔn abo nnɛ no ah, ɛna yɛ ɔntumi koraa mfa no amammerɛ ɛngye me ba. yɛ Amammerɛ koraa wɔ no hɔ. yɛnte aseɛ. Why? Ɛnso yɛ yɛhwɛ yɛ ba. Sɛ me me akwadaa no sisi a ɔnenam manhwɛ no na ɔkɔtwe sekan wɔ obi kunu a, ne yɛbɛka kyerɛ me sɛ ɔ ɛhɔ no yɛfrɛ maame no ɔbɛka sɛ me na mewoo no. Yɛbɛba abɛkye me. Nti mepɛ sɛ mehwɛ Yɛ me ba. yɛpɔn yɛpɔn akɔ hospital wate. Ɛpon akɔ hospital na ɔsɛ ɔmo ɔmo abow paa. Hospital me kɔɛ makɔ hospital. Wakɔ Mm, makɔ mehwɛ hospital. ɔmo ma so a wohu sɛ wotena aseɛ no na enya nyɛ sɛ ɛɛsoa but sesei ɛɛsoa pushi bɔ animu. Abusua no ɛnyɛ abusua a yɛware mu but only sɛ ɛduru baabi a mo nso Okay mo so. ɔmo na Samoa ɛɛm Amammerɛ amammerɛ. deɛ ɔmo ayɛ abranteɛ yi ɔmo anyɛ Ɔfosu adeɛ. wohu sɛ ɛɛ deɛ yɛnka asɛm wei sɛ yɛanhwɛ yie a obiara bɛtumi a protect ne nipa deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana no sɛ me mewɔ me nua baa bi wɔ hɔ a deɛ ɛkɔ so yi sɛ ɔkɔ baabi a anhwɛ a mewɔ deɛ mɛka akyerɛ no but ɛni kwan sɛ yɛyɛ ntete mu sɛ nneɛma a yɛhwɛ ne saa nneɛma a ɛbɛtumi akɔ so saa deɛ a obiara wɔ n'amammerɛ yɛmmusa sɛ sɛbe mprɛ aduasa Asante wɔ n'amanneɛ sɛ sɛ Asanteni baa ne obi kɔwo a Asante baa ɛwo ba fie. Nti bɛɛma no nso a ɔne no kɔwoeɛ no nso yɛse ɔno nso bɛɛma no nso wo kɔ fie nti ne mmienu which is which? But deɛ yɛbɛka ne sɛ abusua nti ɔmo repa akyerɛ sɛ bɛɛma yi ɔmo nim ne da ɛna ɔmo ayɛ no saa. Mepɛ sɛ mebusa wo. Ayie ayie bɛ ɔbɔ nso a. So ɔte aseɛ? Abusua yi nti ɔmo nim bɛɛma yi da. Ɛwɔ mu sɛ amammerɛ de amammerɛ na nipa nso yɛ nipa. Sɛbi akokɔ baatan koraa wote ne ba koraa no a, mprɛ ɔde mmirika di gu so. Aberanteɛ da a ɔbɛtena a wɔrekasa ne adeɛ de yaw deɛ ɛwɔ ne mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu ne ba na ɔhwɛ ne ba. Ɛnam sɛ amanneɛ ne amammerɛ bi wɔ hɔ a ɛsɛ ɔyɛ. Fine. Sɛbi sɛ aberanteɛ yi, baabi a me ne no nyɛ adwene ne sɛ, Ɔde asɛm bɛdaeɛ. Deɛ wɔka sɛ barima no ɔbaa no bɔɔ no na ɔne nyina tɔɔ fam no, ɛnyɛ so easy sɛ ɔno nso kɔeɛ no na ɛyɛ abere bayerɛ aberewadwo saa. Menyɛ sure sɛ ɔkɔeɛ na ɔhuu ɔbaa no. Sɛ biribi koraa mmirika a ɔde guu no so na ɛyɛ anibere asɛm because one, wotie deɛ wɔyɛ yi deɛ meba maame meba. Wakasa wie, wakasa wie. Wotie deɛ ɛkɔ so yi a me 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 anka mɛyɛ deɛ kyɛn saa because wonim. Aberanteɛ repɛ ne ba no ahwɛ no kɛkɛ. Ahwɛ no o, na mmom yɛnka asɛm bi nkyerɛ no. Ɔresu word bi wɔ so a ɔde asɛm bɛdan yɛn no. Director, yɛn no wode asɛm bɛdan yɛn a, sɛ akwadaa no koraa nam hɔ a yɛntumi nkye no ma wo. Yɛhu no koraa sɛ ɔnam hɔ a yɛntumi nkye no ma wo. Ɛyɛ process. Enti ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a, deɛ na ɛsɛ sɛ nka woyɛ. Kwaku me Ɛno koraa na deɛ ɛha me ne Oforisuo, sɛ meba yɛne o, wo ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛrekɔ sirim, ɛhɔ na akwadaa no Ɛno wɔ. na Oforisuo ka kyerɛ wo sɛ Adeɛ ne sɛ anka wobɛtumi ayɛ sɛ yɛn yɛn da a yɛka asɛm yɛnim sɛ akwadaa no wɔ sirem saa na wɔn kaeɛ ɛna Nyame adaworoma wankasa wayɛ wo nhwehwɛmu na wakɔhu sɛ sɛ akwadaa no ɔbaa no ne akwadaa no nyina ɛwɔ Kɛkwae na yɛ tia. Sɛ wofrɛ producer number na wunya a aha ne ha ni bɛbɔ yɛ amaneɛ na papa no a yɛkɔɔ no so no yɛne no nkasa sɛ akwadaa yi sɛ ɔwɔ kurom ha momma me ba Dwane ne deɛ ɔpɛ ne yei. Sɛsɛ sɛ Nyame ampata yɛn yɛbɛka akyerɛ wo. Wo koe na ɔmo boo de hama hwehwɛ wo tirim. Wo 10 million kura hyɛ wo kora according to statement. Ɔmo ayi. Wo sika ɛhyɛ ho. Mebɔ a. Nyɛ ɔna aka kyerɛ me. Ɔmo ayi. Ɔn, nti wo koe na wo kɔ gye wo wuo a, ɛne yɛka kyerɛ next time no, ɛnyɛ saa biam. Because nipa deɛ wowɔ nkwa a, wowɔ ade. Sɛsɛ wo ba a wohwɛ no yi, Wokɔɛ na kikirikikirikiri na yɛboo wo ana sɛ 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 deɛ wokɛɛ sɛ wotɔ ɔba ha wo ana wo ɔden na wosɔ ɛnyɛ wo ana wo ɔden Nyame na gyee woɔ obi ho ɔden kyɛn wo yabo no ama no awu eti yɛsrɛ wo to wo bo na mo abusua no nso wɔn nyɛ very careful na Ghana ha ne ɛwɔ no saa na ɛsɛ sɛ ɛba because wɔn anhwɛ yie bɛdu mmerɛ bi no obi bɛ protect ne side aberanteɛ yi abusua a mo bunu ni eti mo nim aberanteɛ yi da. Anaa wɔreba hɔ no, sɛ mprɛ aduasa, yɛn mu bi tete hɔ a, wotumi kɔ ɔbaa bi, wo ne ɔbaa bi wo, wokɔ a, akwadaa no wotete ne nkyɛn a, sɛ bi watɔ kalipoɔ bi, ɛna mekɔ o, wayi sika bi a ɛsɛ ɔbɛtɔ nnɛ, akyire because asɛm no, nsɛm wɔ ho a, ɛsɛ sɛ aberanteɛ yɛ, ɛyɛ borɔ. Na ebi nso aberanteɛ sɛ bi ɔno nso kɔɛ no, wankɔ n'ahonkron so, because yɛni hɔ, ba yɛbɛsrɛ sɛ abusua no, Seesei asɛm no, baabi a akɔ akɔdu no, aberante, wɔabo no. Wɔabo no paa. Wɔabo no, atete n'ataade, ayi ne sika. Menka sɛ wɔayi, wɔawia. Saa na mɛka no. Enti papa no asɛm no wɔ ne hɔ no, sɛ obi rehwɛ yɛn a, monkɔbɔ no amanneɛ sɛ kwan a wɔde aberante no afa so no, ɔyɛ aban nipa. Okay. Wanyɛ korɔmfoɔ. Okay. Ɛdeɛn nti na ɛsɛ sɛ mobo no? Wɔde sika baeɛ deɛ, ɛndeɛ moagye. Ɛne kwan so a. Okay. Ah! Aberanteɛ. Ɔfɔnsoɔ bɛɛma. Napoka kunu ne yɛabɔ no no o. Napoka kunu no na yɛabɔ no no but ehm me nua bɛɛma yi nso so ne koko ha no kakra. Ɔnni aboterɛ. Na wode asɛm aba abɛdan yɛn, yɛ koraa yɛahyɛ wo bɔ sɛ ɛserɛ mu koraa mpo a yɛbɛdi w'akyi. Na sɛ Nyankopɔn ayɛ adom woakɔ akɔtetɛ ahu sɛ ebia abrabaawa no ebia ɔmo reyɛ ayie bi nti waba ha sei Tia yɛ no what mmerɛ do you o, have to do? wei ɛyɛ mmerɛ o. Tu amirika na san bra ha Ɛyɛ sei nom na mmerɛ. ka sɛ ebia agya wo so bɛɛma. Phones no a ɛkita yɛn no sometimes ebi koraa na wokɔ akɔdidi ebia ɛwɔ low battery wode asi so nti ebi koraa mpo a woreyɛ adeɛ bi anaa woreyɛ meeting a you can't pick calls nti sɛ ebia obi frɛ wo frɛ na sɛ nipa no antumi amfa a ɛnyɛ sɛ ebia wa ignore wo calls no anaasɛ biribi saa. Ɛna wo nso koraa wowɔ Mazee ha yi a Mazee ha sei nom ne yɛ ha sei nom no emu bɛn na ɛtwe? Woantumi amma na wo nko ara wo wo ɔyɛ obi a ne koko ha no ɛna ɔde Ɔsan pɛ ne ba no asɛm nti no wayɛ eager to see the child. sɛ ɔbɛtumi ahwɛ akwadaa no ama ne ho atɔ no yie nso ɔnya ne sɛ nti no ama aniberɛ kakra wɔ ne mu ɛna ɔde akɔ akɔyɛ mɛnsɛm dodoɔ no ara na wakɔyere ne nsam wɔ hɔ na wɔn nso so abum ama no wɔ ɛhɔ no na ɛne ne mfomsoɔ kakra a wɔyɛeɛ. Nanso yɛreka akyerɛ Napoka n'abusuafoɔ no sɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛse yɛnto ntwene. Nanso no yɛnka nkyerɛ wɔn sɛ Ghana amammara no ɛboro amammerɛ biara so. Wotumi ɛne me nwo ba na waka sɛ ebia akwadaa no because sɛ waware nti no ɔno ɔnim sɛ akwadaa no aware ɛna ebia ɔkɔ akɔsɔ ne mu. Ɛna mo mu biara nso nka nkyerɛ no sɛ akwadaa no koraa mpo no ebia wɔwɔ kunu wakɔ akɔware. Sɛ waware koraa mpo no a ne ba na wɔhwehwɛ no. Enti moahu saa no, waba koraa mpo, ebia akwadaa no ɔnni akyi a, na mmom yɛmma wo kwan ma womfa akwadaa no nkɔ. Ɔno koraa anka sɛ ɔba abɛgye akwadaa no akɔ. Enti ɔbaa no a ɔdi nkan tenee ne nsa no, ɛno no ɛne sɛn? Ɛna wɔafrɛ no a mmarima bɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ, ɛna akorɔmfoɔ nso fa, yɛabo no awie, moasan awia ne sika aka ho. Wiifoɔ. Ɛna ɛyɛ sɛ mote hɔ na mobɔ wia no wɔ hɔ, obiara ntumi nka mo asɛm, ɛna mo, mode mmara hyɛ mo nsam, na sɛ obi ɔyɛ korɔmfoɔ koraa na nka wokyee no a, nka wo, wowɔ ho akwanya sɛ wode wo nsa ka no, amammerɛ mu no, ɛ, yɛnkyerɛ yɛ saa. Enti yɛka kyerɛ mmeranteɛ no sɛ, deɛ wɔyɛɛ no antwa yɛ da, ne nyinaa mu no, ɛyɛ Napoka ne sista no a ɔdi nkan kɔtenaa, ɛkɔtenee ne nsa no, ɔno na ɛmaa kwan a saa mmeranteɛ no nso so ɛ, ɛ, take opportunity a wɔtumi de yɛɛ saa. Enti ɛhɔ no deɛ antwa yie. But yɛreka akyerɛ Napoka abusuafoɔ no sɛ abranteɛ yi ɔmo yɛ dɛn ɔmo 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 foro bɛtene anaasɛ ɔmo tentena ne bɛtene yɛ pɛ koraa mpo no a wɔne ɛyi ɔmo abu ɔmo dehyeɛ no wɔ ba wontumi nyi no mfiri mu ɔntumi nyi saa adeɛ no mfiri mu enti ɔmo mmra ɔmo mma ɔmo akoma mmra fam na sɛ amammerɛ bi wɔ hɔ a amammerɛ deɛ yɛnto ntwene wɔnka nkyerɛ no na ɔmma mmɛyɛ sɛ besia koraa mpo na ɔbɛba abɛyɛ a wɔnkɔpɛ no ɔmfa nyɛ ade no Na ehu ebia akwadaa no ɔte ha sɛ na ɔnkaa sɛ ɔte akwadaa no akwadaa no te a ɔsɔre a ɔde ne pocket money asɛnde na wɔ hɔ a watumi aba abɛsa wei sɛ nsɛ ɛma nsotweɛ Okay. ɔfɔ so bɛma saa nneɛma no a ɛkɔ so no deɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛtumi yɛ biribi fa ho saa amamla no ne amamla kunini no ɛne nkɔfoɔ amamla amamla no a wowɔ kora mpo ayɛ sɛ obi wɔ akora mede hyeɛ no afiri mu maame no ɔwɔ akora nso afiri mu ɛnso so woba bɛfa no nti yɛagye akwadaa no ɔyɛ de hyeɛ Okay. nti saa nneɛma no deɛ ɛwɔ sɛ Kantankrankran. yɛtwa so mm. Nana, ɔn sɛ Football koraa a yɛbɔ no, league oo, ɛdeɛn deɛn, Champions League oo, deɛn deɛn league oo, ne nyinaa kɛseɛ paa na ɛyɛ World Cup. So wahu deɛ mekyerɛ no? Ɛɛ amammerɛ, Asantefoɔ amammerɛ, Frafra, Dagaate, Mossi amammerɛ no, ebie ne hɔnom a ɛkyɛn Ghana amammerɛ. Ɛyɛ Ghana Yɛn mmara. nyinaa yɛ tie so Yeah, mpa. ɛyɛ Ghana constitution na yɛde bu ɔman no. Ɛnyɛ amammerɛ amammerɛ asɛm biara. Though ɛduru baabi a, Mmara no bi consider amammerɛ no deɛ, nanso duru no kɛseɛ no a, deɛ ɛyɛ sɛ yɛde to no, yɛde bɛto. Ma yɛnkrɛ saa adeɛ wei, ɛyɛ nokorɛ. Mehu aberanteɛ no mere miss call, na asɛm no bae from day one, yɛadi akyiri saa. Saturday metu car di n'akyi ne no akɔ ne bra hɔ, mede no refa ha, mede no refa ha, mebrebee. Na ɛduru baabi na sɛ wofrɛ na sɛ woannya a, ɛbɛtumi, saa mmerɛ yi a yɛrekasa yi, amanfoɔ fra na ɛfrɛ, mentumi mfa obiara call. because yɛwɔ studio a yɛyɛ adwuma yɛkasa mentumi mfa ɛna sɛ wofrɛ na sɛ meyɛ meyɛ recording anaa meyɛ obi adwuma mentumi mfa na mmom no sɛ mebɛhunu a mefrɛ wo back ɛne adeɛ nti me nua yi deɛ na ɛyɛ sɛ ɛna wonim time wɔfrɛ yɛ ɛyɛ time wɔfrɛ yɛ yɛ saa time ɔmu si bam no no ɔmu si bam no na ɛmaa ne frɛ yɛ so ɔhu nea mɛkyerɛ no Na na nka deɛ na ɛyɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ, kakra kakra, sɛ nka ɛnyɛ yɛn koraa na nka ɔbɛba na wayɛ fast na ɔkɔ police station sesei, anaasɛ ɔbɛyɛ na waba, but all the same no, deɛ ɛbɛsi anya asi awie na eh, amammerɛ ne saa nneɛma no ɛkɔ so. Neɛ sɛ saa na amammerɛ nteɛ deɛ, ɛneɛ sɛ menye nni, menye ntomu saa, ɛneɛ amammerɛ no ɛtae. Menye ntomu saa, sɛ saa na ɛteɛ a, ɛɛtae papapapapa, because mo mo se ababaawa no waware. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ mose waware na abranteɛ yi so abɛfa ne nna akɔwo a, enti afei moagyina ama ne kunu a awaleɛ fo kankan tantan bɛyɛ no no? Sɛ wawale, wo ne obi wɔ hɔ nom eh, na mo, mode mo dehye ama obi aware no, na watu kwan, wa, watu kwan sɛ wadwane afiri awareɛ ase o, na wakɔhu bɛrima foforɔ, na ɔno nso ne no akɔ akɔ akɔtena. Te a ɔte no nso, ɛnyɛ sɛ abusua nim o, abusua nim a, ne bra no koraa no yɛ dɛn? Ɛyɛ aware a sɛ nsɛm bi si wɔn ntam a, Ɔkɔ ɔ wɔkɔ ne bra hɔ de kɔto n'anim ɛma ne bra try sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛka bi meanwhile mo nso sɛ akwadaa no wɔyɛ dɛ wɔwɔ wɔwɔ kunu dada Okay. ɛɛ saa na ɛteɛ deɛ a na ɛɛ amammerɛ amammerɛ kankan fon bɛyɛ no no a ɛɛ mento sɛbe koraa ah ɛnyɛ saa na ɛteɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ Okay. ɛ menyɛ sure sɛ saa na frafra amammerɛ no ɛyɛ dɛ ɛteɛ tie obetumi adwane akɔ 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 akɔwale fine megye tum but wɛnyɛ. Sɛ waware a wɔne nipa foforɔ asan akɔtena abusua no mu nim sɛ wɔne wɔbɛtie ama akwadaa koraa san apue mu na wɔasan aba abɛka sɛ ɛɛ waware no a ɛdeɛ bɛn deɛ bɛn na Nana saa ɛɛ Afia Napo ka ɛne n'abusua no wɔn twe mu tann frafra amammerɛ o ɛnyɛ frafra amammerɛ o papa yi ne ba ne akwadaa no papa yi ne ba ne akwadaa no nti bo a wɔn gye di sɛ wɔn abo no no ɛno na ɛbɛ solve problem no anaa? Okay. Ah? Enti deɛ yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ, sɛbe mprɛ aduasa, deɛ yɛbekyerɛ nkwadaa no, yɛbekyerɛ mpanimfoɔ no, yɛnbenkyerɛ nkwadaa. Ɛna ɛyɛ Ghana ha yi ara na wɔn wɔ o, ɛyɛ Ghana ha yi ara na wɔn wɔ. Mede m'asɛm reba awieɛ no, mede m'asɛm ba awieɛ no, mɛsrɛ abusua no, baabi a afie a no wɔ biara wɔmfa no mmra. Ɛna mekɔɔ papa no hɔnom no nso so no, papa, aberanteɛ wɔ ha sei, wɔse abusua no, amammerɛ biara a wɔbɛkyerɛ no biara no, ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ. Ɛma yɛn nso ayɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛdi n'akyi ne no akɔ serem hɔnom ama no akɔ akɔyɛ amammerɛ ama ne nsa aka ne ba. Ɛno na wanya aboterɛ no. Wote aseɛ? Na sɛ wɔkɔhuu ɔbaa yi na sɛ wɔkɔɔ ne nkyɛn a na mo se moakɔ akɔbɔ Okay. no. Gyimisɛm wei nso so aseɛ ne sɛn? Okay. Mɛnnidi atɛm. Twe hɔ san. Nana matwe ase. Okay. Ɛɛ, yɛnka nokorɛ nkyerɛ damfo, yɛnsɛ damfo agorɔ. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ damfo, yɛnsɛe damfo agorɔ. Aberanteɛ ɔkɔnyaa ne nkwanhyia wuo a, ka ɔno ara na akɔhyia ne nkwanhyia wuo. Ɛduru baabi a wo ho ɔden pii a, yɛko gya wo. Afie anapo ka no, wode n'asɛm aba ha a yɛredi akyire. Ɛkwan bi so no, ka akɔhuu no no ara no, ka sɛ ɔyɛ din na abɛbɔ yɛn amanneɛ, ɛfiri sɛ nhyehyɛeɛ da kwan mu a yɛrekɔ serem. Saa berɛ yi a wokɔeɛ yi, wo so nko ara na akɔeɛ. Wo Nyankopɔn na ɛyɛ kɛseɛ. Wo Nyankopɔn so. Anwummerɛ kɔm bɛtumi aku wo afa TV bi ato nkyɛn sɛ ɔbɛbɔ korɔno. Woate m'ase? Enti aberanteɛ no, ne koko no a wapagyapagya no, yɛnka nkyerɛ no sɛ ne koko no ɔma no nkɔ fam. Yɛde mmara na ɛyɛ adwuma. Saa berɛ wo sika na yɛakɔyiye o. Wo sika yɛakɔyi. Wobɛkɔ hospital so so eh, wobɛbɔ ka. Enti panin yɛ ato bo ase ma akoko nkɔ fam. Yɛnim kwan a yɛde afiri anapo ka no ne n'abusuafoɔ no bɛfa soɔ. Yɛdi w'akyi. Wɔn so nko ara yɛ sɛ wokɔ akɔkoɔ no, woahu kwan a wɔde wo afa soɔ. Ka wohuu no na aba ha na abɛbɔɔ yɛn amaneɛ a, ka boae. Ɛkyena no, yɛn nyinaa nim sɛ afia ne akwadaa no wɔ serem. Ka yɛkura yɛn anammɔn no, ayɛ tia wɔ Kumasi ɛyɛ a. Ɛnyɛ saa biem. Wate? Abusuafoɔ no tie nea aberante wayɛ aggressive sɛ amanneɛ ne amammerɛ bi a wɔn mfa nto paper so ma Na ɔnyɛ. na ɔnyɛ n'adeɛ na ɔnye sa ne nsa nka ne ba. Mmom deɛ ɛnka ho no, sɛbe kuro bi wɔ a kuro bi toa so, yɛbɛkɔ akɔbusa sɛ afrafrafra amanneɛ no wei ka ho anaasɛ wei nka ho. Wɔn mfa mmra ɛnnɛ ne kyena yi ara Okay. na aberanteɛ nyɛ na ne nsa nka ne ba. Tiatiatiatia. Na mo koraa dɛ moanya koraa na obi so ɔbɛhwɛ ne ba na ka mo ho atɔ mo yi kan wei asɛm wei. Yɛnkɔ 3A Herbal Center ne yɛnkɔpɛ kooko aduro papapa nom. Na kooko aduro a ɔde aba dwa so yɛ 3A Coke Capsules Cocoa Master. Tiatiatiatia saa kooko aduro wei no amanfoɔ dodoɔ no ara na agye atom. Gye a wɔagye atom ne nyinaa ne sɛ wɔnom a nsunsuansoɔ no ɛba ma atumi sɛ kooko no afiri wɔn nipadua mu. W'ani ayɛ wisiwisi no woanhwɛ yie adidi mu ara na w'ani no akɔ akɔ akɔfira. Ɛno na ɛmmoa woɔ no. Ɛɛ, teaseawuo, ɛnneɛ wonhu adeɛ a, awerɛho yie pa ara. Na ɛno nkyerɛ sɛ wobɛma kooko no atumi adi wo dɛm. Ɛduru baabi a kooko no refifi wo to, ɛreyɛ yie pa ara. Wotena ase a na woakyea wo to. Kooko no ama mmarima mmarima yɔ no nso kɔ fam. Na aduru a yɛkamfo ama wo nnɛ anwummere yi yɛ 3A Capsules, Kooko Master. Ɛbɛtumi aboa wo tiatiatiatia. Baabi a ɛtɔn nnuro tu nnuro wɔ ɔman Ghana mu biara, wokɔ a, 3A Herbal Centre Nupa Kooko Capsules no, wobɛnya bi atɔ na ade atu wo kooko ase. Kolinak Herbal, Dani Herbal, Misty Herbal ne Apidank. Wokɔ a wobɛnya bi atɔ na ade atu wo kooko no ase. 0546 107 107 0546 107 107 Yɛnkɔ ne yɛnkɔto sciatica ase. Na sciatica, sciatica, sciatica no, 21st Clinic baeɛ na wɔn yɛhu sɛ yadeɛ bi yɛfrɛ no sciatica. Na saa sciatica no ɛbaa foforɔ no, hee! Na amanfoɔ firi sɛ sciatica no ɛyɛ aduro a yɛnom. Daabi, ɛno ne yadeɛ no. Yadeɛ no ɛsɔ sisi, ɛfa wo serɛ mu, wo nan kɔkɔ mu akɔsi wo nan ase. Na woanhwɛ yie koraa no wabɛka sɛ woatua aduro so anaasɛ obi atu ato wo adu. Sciatica no ɛyɛ yie papaapa. Amanfoɔ dodoɔ no ara na aka wɔn ahyɛ dɛm, dodoɔ no ara toa nananom wɔ nsoɛ do. Ɛyɛ 21st Clinic adaworoma. Wɔbaeɛ no na sciatica no nyinaa wɔretu aseɛ de ma ɔmanfoɔ. Na wɔbaeɛ no amanfoɔ a wɔrebɔ wɔn aba so ɔnyɛ asɛm ketewa. Ɛnam abasobɔdeɛ no nti no 50 branches na wɔwɔ ɔman mu ha. Na Bibiman mu ha deɛ sɛ yɛtu sciatica yadeɛ ase a 21st. Clinic wontumi nyi no totwene. Number one, obi bɛka sɛ Nurmu Ann, ɔno na ɛdi kan a wɔtu sciatica yadeɛ no aseɛ. Na wɔde wo fa mfidie mu, massage ne laboratory ne scan no ne mfidie ahodoɔ pii no ara na wɔde wo fa mu o. Na woba Kumasi kuropɔn mu ha deɛ a, Kumasi Ahwea Overseas, wɔne Alpha Radio no na ɛbɛn hɔ, Boase Council Quarters wɔ hɔ, Accra Dɔme Tema, Kasoa, Tarkwa Takoradi Koforidua Nkɔkɔɔ, Sunyani Berekum Wankyi Techiman, Nkoranza Goaso Debiso Dwaboso, 21st Kinekɔsi Nyɛ Me Nie, 0540311311, 0540311311. Yɛnkɔ Afie Anapɔ ka ne n'abusuafoɔ ɛkwan a wɔde aberanteɛ afa so yi ɛwɔ ɛyɛ awerɛho papaapa na maame a ɔno nso ne Abraham nso woeɛ no ɛno nso yɛ asɛm a yɛtabiri de to apono soɔ no ɛɛ wɔde aduro egu hyetɔ no mu no ɛno nti yɛyɛ fɛ no no 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 hello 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 wodin baabi a wofirefiri mpakyɛ me nua bɛma ɔba bɛntin mekasa firi takyiman yɛntie o Yoo, mebɔ mo aba so ne mo adwuma pa. Ɔhene Asamoah ne eh, ɔhene yere, mekyerɛ mo anwummere. Ɛna mo, mo producer no nso, m'ani gye ne ho paa. Ah, nti me, mehyia no anwummere. Me nua, ayɛ a na eh, saa nsɛm a ayɛ a na titiriw mmaa no bi de ba mo hɔ no a, ayɛ a na mo discuss na ayɛ a na mo bue mu mmarima no bi no, ɛyɛ a na ɛyɛ me ya paa. Because baa bi de bi redi me. Wahu? Wo bɛrima no, wobɛnya bɛ pa sɛ wo bɛhwɛ wo ba no. Baa no tumi create confusion bi bɛto wo ne ne ntam te sɛ deɛ sɛbe ebia sɛ moagyae koraa a, te sɛ mo no yɛ akorafoɔ. So wahu? Na wayɛ no, woma no sika a, ɛna wei sa, wo mpena woma no sɛn, woyɛ sɛ, no, na ɔno ara sɛ atwa ne ho, na wasan abɛtena hɔ, na ɔbɛsɛe bɛrima no. So wahu? Nti yɛbɛsrɛ. Ɛnyɛ barima biara nni hɔ a ɔte hɔ a obetumi aka akyerɛ no sɛ mema wo ba nso menhwɛ no da. Ensi da. Hello. Yei. Ɔpɛpɛ no kɔ. Yɛkɔ. Nigeria ni ma so ma to mi wɔ kotwi. Na okay. Ɔfa deɛ edi kan no story na edi kan no mɛkyerɛ. Awareɛ sɛ yɛsɛ mi ne ɔmo asɛm ɔsi bi ka no. Mo kasa mu koro afa ebetumi agu. Na mmom bɛrima no ɔnhwɛ ne mma na yɛwɔ dada hom ba dada ɔfa second case yi sɛbi mprɛ aduasa me nua bɛrima yi ɔkɔɔ kora yɛ bon na ne bɔɔ yɛ a ɔno ana ayɛ o because case no wɔ mpanyinfoɔ nsam nti kaka anyɛ kora deɛ san bra keke ɛbu wo yi yɛ tete w'ataadeɛ yi ɔsan aba kɔ baabi kɔ na sɛ ɔfa mɛsɛ sɛ aberantɛ bɛrima mu monyɛ ne ba ma no wate yɛborɔ no so ɔfa nti no wofo meda ase pii. Mm, wɔn abo no paa. Hello. Hello. Wo din baabi a wofirafiri? Me din de Sɔfo Samuel, mefrɛfrɛ Akyewuwa. Yɛntie o. Mpakyɛw me nso meyɛ sɛnkyerɛnne bi na sɛdeɛ grandpa atumi a wɔ n'akoma wɔ soro. Oh, oh, gyina yie, gyina yie. Hello. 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 Baabi a wofrɛfrɛ wo din. Mpatsɔ mefrɛfrɛ Dunkwanɔfe. Yɛntie o. Hello. Ɛte wo nka paa. Mpatsɔ mefi Dunkwanɔfe. Ɛɛ ma wo TV no nkɔ fam, ma TV no nkɔ fam. Yɛntie o. Ah, mepatsɔ o. Sompa FM. Aberanteɛ no a ɔte hɔ no. Ɛsɛ sɛ ɛfrɛnsɛn, ɛsɛ sɛ ɛfrɛ sɛ ɛfrɛ sɛ ɛfrɛ sɛ aban gyina nan si fam na saa de yɛ twam sɛ ɔbaa kɔkɔfa bɛrima a bɛrima kɔfa ɔbaa wɔ tiri mu a na wɔn yɛ yɛ saa no ɛnyɛ koraa o deɛ bɛtumi aka no no. Hello. Hello. Wo din baabi a wofrɛfiri? Ah, woyɛ Bigendi, mede wadu Western North. Okay. Ah, mema mo nyinaa adwo. Na mepakyɛw, asɛm kakra na mɛka akyerɛ me nua barima no a yɛakɔbɔ no no. Wotie ne kasa mu a, asɛ n'akoma wɔ soro. Ɛna two, ne nkasaeɛ a nnɛ ɔbɛkasaeɛ no koraa kyerɛ sɛ n'anum kasa na ama ɔbaa no abu ban adwane afiri ne nkyɛn no. Hwɛ ɛnɛ words a ɛfiri n'anum ɛba no sɛbi sɛbi yɛn nyinaa yɛ mmarima but ne kasa no nhyɛ nkuran ɛwɔ sɛ ɔne ɔbaa tena. Wo sɛ ɔbaa wei deɛ wompɛ no mpɛ n'abusua biom na saa ɔbaa korɔ no wopɛ ne ba deɛ. Ne kasa mu sisi ano no ɔse saa baa wei deɛ n'abusua mu deɛ yɛnware enti sɛ wompɛ abusua a yɛnware saa abusua no deɛ wopɛ emu ma. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu. Ɛnyɛ sɛ frafrafoɔ awareɛ saa na ɛteɛ, na mmom wɔ awareɛ no a worekɔ no, wowɔ abusua, abusua biara nso wɔ amammerɛ, ɛna kuro biara nso wɔ amammerɛ. Enti sɛ wompɛ sɛ wobɛdi obi amammerɛ so deɛ a, dɛn na nkɔ ho koraa. Na sɛ woakɔ na amammerɛ bi wɔ hɔ na wode akɔdan mpanimfoɔ sɛ wɔnka bi mma wo, na sɛ woakɔhu a, sɛdeɛ na moreka no, ɛno ara ne sɛ nka woadwane aba eh, abusuafoɔ mpanimfoɔ yi, asɛm no a mede bɛdaa mo no, saa ha na nnipa yi maku. Anka anwummere koraa ebia mobɛtu bɔfoɔ bi na anka moadi akyire akɔhwɛ sɛ ɛyɛ ampa a. Saa pɛpɛɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ. Hello. Hello, Ofosu. Magye wo so, Peter. Ah, Ofosu, ɛyi, boy yi die na meka kakra. Ah, boy yi wayɛ mistake paa o. Wode asɛm aba abɛgya Ofosu, na Ofosu wonim deɛ ɔtumi yɛ. Waka kyerɛ sɛ nya aboterɛ na wɔnni w'akyi ma wo. Na wode mmirika kɔduru sɛ wobɛte sɛ nso kɔduru hɔ no bɔ ma gu wei. Ɛna yɛsɛ sɛ nka yɛn mu kum wo wɔ hɔ no ma. Ɛyɛ deɛ na wobɛyɛ. Akoa yɛ too much. Ɛsɛ sɛ woma wo na wonya aboterɛ di w'akyi. Nti waka yɛ koma so deɛ na menim deɛ motumi yɛ. Na mobɛboa no. Seesei w'atadeɛ nyɛ tuntum nso sɛ sɛ ne yɛ traffic yi. Wanyɛ adeɛ koraa nti wonya aboterɛ na mobɛdi aboa no. Meda ase. Na. Okay, okay. Hello. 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 Yɛntie o last caller. Ah, mepakyɛw, me din de Blessing Asamoah. Yɛntie o. Hello. Ah, mepakyɛw, me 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 frɛ fi Dunkwanɔfe. Yɛntie o. Ah, mepakyɛw o. Maame no a ɔdi kan baeɛ na mokaa n'asɛm no. Maame no ne ne kunu no frɛɛ no, ɔse ɔkɔ efie hɔ mpo a ɛ maame no ma no kwan ma ɔmma. Ne fie ha no maame no ma no kwan ɔnkyerɛ baabi a nkwadaa yi wɔ yi. Ɛbɛyɛ dɛn na bɛrima no nso atumi ahwɛ nkwadaa no? Ok, ɛno ti ɛna ɔde asɛm no aba nti yɛbɛhwɛ na yɛadi ho dwuma. Ɛno ti aberanteɛ no mɛka akyerɛ no sɛ ɛduru baabi a wo nsa akyi adi a yɛbum, wo ho ɔden pii a yɛko gya wo. Ɛno nti no eh, wɔma n'akoma nkɔ fam. Ɛfiri kyerɛ kɔ no sɛ afiri anapo ka no wɔ Kumasi a, ne yɛahu kwan a yɛbɛfa soɔ na yɛakɔka akwadaa no ho asɛm. Aberewatia. Man pike abɛ nti yɛbɔ no tɛ obi a ɔwɔ haw amane anaasɛ kɔdaa na obi bu wo kwasea anaasɛ biribi saa no frɛ yɛn numbers yi sesie a na yɛngye wo so 0546 88 32 87 anaa 0243 58 another 58 78 anaa 0552 09 55 93 Emu biara a wobɛfrɛ biara no, yɛbɛgye wo so. Yɛsɔreɛ no, yɛde happy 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 birthday de rekɔ ama yɛn ankasa yɛn nua ba Sɔnnɔ Akwasia Somuaso Della. Wɔyɛ ɔhene yere, yɛfrɛ no ɔhene yere Fredua Agyeman anaa Agyapong, ɔhene yere Fredua Agyapong, Mrs. Agyapong, ah, ne picture wei deɛ, Ofosuo bɛrima wo brɛ ni o, ɛyɛ wo sister. Akosua. Akosua ɛnɛ yɛ n'awoda na cake no manyɛ ayi nti wadi agya me. Akosua no no. Nti ɔkyena mɛgye me deɛ. Oh ɛnɛ Nyankopɔn ɛnɛ nhyira wo ɔsɛvo Akosua kama Asomoa ɔsɛvo na kama. ɔma wo nkwa tenten ahoɔden ɔma w'awareɛ nsɔ ɔma w'awareɛ mu nneɛma pa nyinaa bi sɛ ɛbɛyɛ a wo nso w'abrabɔ ɛbɛ shine ɛte sɛ deɛ w'ankasa wo shine happy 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 glorious birthday to you Akosua Asomoa saa nso so ɛna Mrs eh Anwamowa wɔn nso so ɛwɔ hɔ wei Ɛyɛ Tafo Assembly member baako a ɛwɔ hɔ Mister Bozen ne ho kani ɛno no Martha ɛnɛ ɛyɛ w'awoda akumaa papa bi Nyankopɔn nkɔso nhyira wo na ɔma wo nnepa yɛ ɛwɔ awadeɛ mu ɛne abrabɔ mu nyinaa ɛbi nti no ɛɛ papa mo abɔfoɔ so yɛnfa nsi ase nnom na yɛnsɔre Nyankopɔn ɛyɛ adom a ɔkyena yɛabɛtoa so. Ɛɛ yɛsɔ deɛ kɔ no APS APS Alex Acheampong The Word Prayer Ministry ɛɛ Tech Botanical Garden ɛhɔ na wodi wɔn dwuma. Na Kuropɔn Tweaduampɔn, sɛ da biara no metaa ka, sɛ wopɛ sɛ wokɔ Kuropɔn Tweaduampɔn nkyɛn a, na ɛwɔ sɛ wotie Awurade asɛm a emu ohwam na atenetene wo. Ɛɛ, Ten Commandments no yɛ Kristofoɔ ma no a, ɛno nti saa bere APS aba no, wɔba abɛkyerɛ yɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi akɔ Awurade Nyankopɔn nkyɛn. Ɛno nti yɛnkyɛ pii no, papa, yɛma wakɔ aba. Ya Agya. Mpom te sɛn? Nyame adom bɔkɔ. Agya, moayɛ ntamgyinafoɔ ama nnipa ne Kuropɔn Tweaduampɔn yi deɛ, yɛde ha gya wo. Na Nyame asɛm no yɛtie bi na yɛatumi.